Mama Vi. Sister. Wo se sister, me di de ɔhemaa. Mama Vi. Ɔhemaa. Moasan aba bio. Paatwa aane. Na ɛnyɛ me na mede baeɛ. Na sɛ woayɛ kɛse fine, w'afono nyinaa hyehyɛ na adɛn na moasan aba? Meda Awurade ase. Wo wɔfa nso koraa yɛ kama. Meda Awurade ase. Na afei adɛn? Mm, me deɛ mennim. Wonnim hwee? Mennim hwee. Ɛno a na metɔ na metee kɔɔ na yɛfrɛ me sɛ memmra ha no. Nti mennim hwee. Ka sɛ medɔ herɛ sɛ mennim hwee. Mennim hwee, mennim deɛ nti a ɛbaa ha. Tena Meka ase. maame a wawu hyɛ fam, mennim deɛ nti a yɛde me aba ha. Yo, ɛ, ɛnnɛ mmom deɛ wodi fɔ a me ankasa mɛbo wo papa. Oh, meda ase. Ah? Meda ase. Sɛ wonim sɛ wobɛtumi abɔ? Ae. Okay, wɔfa, Wadaroma, deɛ biam na asie? Ah, ɛne sɛ, first one a ɛbaeɛ no, mebɛyaree paa, me hyewa bɛhonoeɛ kɛse paa. Ɔdeɛ a? Me hyewa. Okay. Ɔno koraa na ɛtwee hyewa no. Ɔno na ɛyɛ dɛn? Ɔno na ɔsɔɔ hyewa no mu tweeɛ. Ɔsɔɔ hyewa mu twee? Ɔsɔɔ me hyewa mu twee. Mama vi. Ma me starte asɛm no from the beginning. Agya dabi, wei deɛ sɛ ayɛ me foforɔ, mante ɛno. Ayɛ foforɔ. Okay. Mama vi. Hyewa no bɛhonoe, hyewa no bɛhonoe, wohu na wobɛka sɛ ebia na mede towel ayi de mede. Wasan anya kɔɔ koraa ka ho, dum wo phone no mpakyɛw. Mesrɛ wo dum no. Fa me fa ma ɔmo na ɔmo num no. Medum medum no koraa. Ne me time ne 2 minutes na ɛkɔ no wobetua. Danse. Mɛgya me ba. Wosɔ wo wɔ fa hwewa mu twee. Mepa kyɛw yɛ da bɛn deɛ no deɛ ɛba ha na etwa mu no anaasɛ foforɔ na wɔka. Me sɛ foforɔ sɛ dada o woasɔ ne hwewa mu atwe. Ɛyɛ dada asɛm. Ɛno ɛda no a ɔno ɔmo boo me no ɔbɔɔ m'ani no ɛna ɔmo tu guu me so no me me ba bɛwui a mekɔ baeɛ 24 March a me abɛsra ka kyerɛ sɛ makɔ aba me ba abɛkyia wɔn no ɛno na ɔtu aba aba na yɛde bu yɛde pepa fam no ɔbuiɛ na ɔde bɔɔ m'ani no ɔtu hyɛɛ me so no sɛ ɔtu hyɛɛ me so na ɔhwe m'akyi no me nso meyɛ ɔbaa me nko ara me nso mehu deɛ meyɛ me ho me nso mede different ɛna mesɔɔ ne so mehwe mu ɛna ɔno nso ɔhwe m'akyi ɛna meposaeɛ paa Woposaa deɛ yi? Meposaa ne hwewa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛdwa mu. Ah! Na me meyɛ ɔbaa, wɔn mmienu atu agu me so. Ti Na menyɛ w'adwene dɛn? koraa sɛ aba mmienu wɔ mu ɛbɛtumi apae. Ɛyi ba mmienu wɔ na m'akyi no so yɛ nwene ne Sɛ m'ani ɔkye yɛ. deɛ nam wɔ hɔ. Saa. Ae. Hmm. Wɔwe me papa, m'ani nso hunu up to now koraa m'ani koraa mentumi mfa nhwɛ adeɛ yie. Enti wotwe wotwe oh hmm. Nnipa tirim enti wotwe wo woka sɛ woposa no enti wo wɔfa wanteam ama wante. Dabi so wantie me so mantie. Ti mo mmienu nyinaa mo ayɛ Obi antie. Obi antie. Obi antie. Me deɛ nti a me baeɛ ne te sɛ saa asɛm koraa yɛaka ama no asi awie. Enti mennim deɛ nti a wɔsan de me aba ha bio. Tobo, tobo. Ɔfa kasa na mentie o. Ah, ɛno saa asɛm no deɛ mato Yɛaka agu. ama, okay, okay. Kyerɛ sɛ me maame ne ɔsɔfoɔ wɔn frɛ yɛ kɔ fam hɔ. Okay. Maame panyin yi koto yɛn anim pa yɛ kyerɛ sɛ yɛnya biribi ama ne nka ɔne ɔsɔfo. Yeah. Nti pɛ na ne deɛ yɛto gu. Okay. Deɛ aba bɛyɛ me ya, aba bɛyɛ me ya. Asase no ɛda hɔ no no, da bia yɛka, ɛnyɛ ɔno ne papa deɛ o, ɛyɛ me papa. Me ne aberanteɛ, yɛyɛ nnipa num, nnipa num ɛna ne maame afiri mu. Saa nnipa num no, yɛn na ɛyɛ papa asase a. Mate wɔn ase. Sɛ nka yɛkaa yɛ no deɛ, sɛ nka biribi akɔtɔ odi. Biribi akɔtɔ odi. Ɛhɛn, no deɛ na ɛsi. Baa deɛ akɔ akɔba ne sɛ, mewɔ fie, ɔno ankasa na ɛde ade no brɛɛ me. Okay. Ɔde somae. Ɛdeɛ na woyɛ yi? Ɛyɛ asase krataa. Okay. Ɛyɛ ɛɛ yɛfrɛ sɛ wei yɛ asase toɔ. Opokuware. Opokuware. Opokuware asase toɔ na efiri na efiri ahemfie asase toɔ. Ɔno na ɔno na ɛna ɔtena fie ɛna yɛde krataa wei. Ama no. De maa no. Krataa no. Ɛna ɔno de somaeɛ ɛna yɛde brɛ no. Ɔno de somae si yɛn fɛn brɛ. Agya ma menhwɛ adeɛ. Ma menhwɛ ade korɔ wɔ krataa no mu. Ɛnɛ me spɛs me bae nso meyɛ gaga o mayi ato hɔ de asɛm ni. Ma menhwɛ adeɛ. Mpakyɛ wo me ba. Kwasare krataa no wɔ hɔ a na wobɛtumi de ato so ama yɛn a. Me me atiefoɔ ntumi nhwɛ bi. Okay, nti wei yɛ. Ne receipt a receipt a mkotua na wɔ so no. 2025 yeah, 27th. Okay. Office of Office of the Administrator of Stool Lands, Ashanti Region, rent demand note. Kwaku din bɛn no, Ahanate. Kwaku Dunu. Okay. Take note that rent/dues in respect of the under-mentioned property for the year ending on 30th June 2026 became due and payable by you. on the 1st of July 2009. Why? Hmm. Payment thereof is hereby demanded. You are therefore requested to call the at the office of the administrator of two lands, location at adjacent police station. Okay, during working hours to effect payment. Enti ɛka no yɛ sɛn? Ɛka no yɛ almost 22 million. Balance no yɛ 2,100 and okay. Wei yɛ 20,000 anaa? Dabi, ɛyɛ 2,175 cedis. Saa kakra na 2,200. Pakyɛ gye ma ɔmo na ɔmo mfa nto so ma me. Enti wei no ɛyɛ deɛn na mfomsoɔ bɛn na ɔno ayɛ wɔ mu? Ɔno mfomsoɔ bɛn na wayɛ? Ɛɛ mfomsoɔ no a wayɛ no ni. Ɛne sɛ me me krataa no bɛkaa me nsa no, megyee krataa no sɛ mɛtua. Na ɔno maame wɔ hɔnom no, ne tokuro tua ba a me na na metua. Okay. Mewɔ ho receipt nso wɔ hɔ. Tokotua bi a ɛba biara, mebaa ne maame nkyɛn for 2000, 2001, mm. ɛna mefiri Nkran bɛtena maame nkyɛn wɔ ha, 2021 mebɛtena maame nkyɛn wɔ ha. Tokotua biara ba a me na metua. Okay, nti ɛsono ntokorotoɔ, ɛna ɛsono lampo. Ɛna ɛsono lampo, ɛna ɛsono asasetoɔ. Asasetoɔ. Ɛna ɛsono asasetoɔ. Okay. Asasetoɔ no deɛ efiri otumfoɔ ho straight ɛna ɛba. Ɛno ne saa krataa yi. Ɛne saa krataa yi. Okay. Ne maame pari sika no ɛtoo hɔ from 2000 and 2009. Saa bɛsi. Ɛba bɛsi 2025 ansa wɔn de receipt no ɛde brɛ yɛn sɛ yɛde ka ɛwɔ asase no so. Okay, sika no ɛɛ asase no ayi no baayɛ no ɔno ne hɔ ɛna ɛbaayɛ ɛna ɔno de somae na yɛde brɛ me ɛna mɛ megye adeɛ no megye adeɛ no mede kɔkyerɛ me brada me brada ka kyerɛ me sɛ adeɛ no ɛyɛ fake ɛna mesɛ makɔpɛ akyiri akwan. Ɛna me sii mu kɔɔ lands office na me si kɔɔ wɔn nkyɛn wɔ Ofori kurom ha yi a na me kɔɔ hɔ nom. Me kɔɔɛ no wɔn ne me di nkɔmɔ kama so me di mmira no so na sika bi a menya bi a metumi abɛtua biara no nti me promise maame no sɛ ka metua 5 million bosome biara metua 5 million ama ɛɛ ɛɛ otumfoɔ metua 5 million ama maame no sɛ sɛnea bi a mɛyɛ bi a metua sika no bi a sika no bɛhye deɛ mɛmmɔ mmɔden sɛ mabɛtua sika no. Mebaeɛ no onipa no a ɔde pepa no maa no no ɛbaa me nkyɛn ka kyerɛ me sɛ makɔ baabi koro a yɛtua sika no makɔ hɔ no makɔ kɔtua 2 million enti pɛ me sɛ matwa atoɔ sɛ every month biara no mɛkɔ akɔkɔtua 2 million. Ɛna me brɛ de bɛfiri meeting ɛwɔ fie hɔ na me brɛ de no firi meeting no woman bi te maame yi nkyɛn ɛna maame no ka sɛ wɔtua rent ama abaayewa wei ɛna m sɛ ah mo baa ha kɔɔ yɛ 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 baa ha kɔɔ yɛ na m sɛ ah adi nti a maame de rent na ama abaayewa yi na wagye aseɛ sani nti a wagye rent no na wadi ɛsɛ sɛ asase no nyɛ wɔn apadeɛ ɛyɛ me me papa dea. Deɛ ɛdan korɔ de meba o ɛdan korɔ de maa han no na ɛdan no ɛwɔ no anaa ɛwɔ mo. Ɛdan no mu ne dea oni dan wɔ fie hɔ la. Sɛ ɔdan wɔ fie ɔnfa kra. Ɔwɔ dan wɔ fie hɔ. Ɛdan no na si dan no ma me. Ɔnfa ɔnfa kra ne krataa. Ma nkyɛn japadeɛ nwie na me na bɛsi dan no bi agye asase no. Esi wɔn ama mo no ɔbɛ wɔn aburokyire no. Wọ́n ní ká máa bọ̀ ọtún fún ọ. Bia no yɛyɛ pepa yɛ dɛ dɛ Wọ́n ní ká máa bọ̀ ọtún fún ọ. Saa kọ́ mẹ́ ẹ̀bẹ̀ jẹ́ asase ní ti yẹ nsọ náà wọ́n ká máa bọ̀. Mami Na usi mi tọ́ dan ma bi a sẹ́ yɛ sí mɔ ọ̀rọ̀ sọ̀rọ̀ nkrataa ìmọ̀ bɛ mẹ́tìmí àntọ̀. Mẹ́tìmí Usi àntọ̀. dan bi a yɛ mɔ nkrataa bɛ bu a. Ayi. Kí yɛ mɔ nkrataa. Saa dan no yɛ wo Usi dan dan. bi a yɛ mɔ Ɛdan wo nkrataa. na osi maa me. Mesi saa dan no. Ɛna mi gyi kɔ yɛ mi maame ayie. Ɛna mi kɔ sie mi maame. Mi maame mi sie mi maame sika mi yɛ mi maame ayie. Wokyɛ mi de kɔ mi nyɛ sika mi yɛ mi maame ma kyerɛw. Me ɔfa wɔn mi ka kyerɛw mi ka kyerɛw ne ka ne pi ɛnɛ mi fɛn salat mi ne wo ma yɛ bio mi ka kyerɛw ɛdan no nyɛ osi maame ɛdan no ɔwɔ aburɔkyɛ na ɔde sika ma ne sɛ esi no ɛna mi tiw no na ɔbɛtu mi firim na ɛdan no saa dan no mi gyi sa rent ɛna mi kɔ yɛ mi maame ayɛ wɔ Togo hɔ no mo fi Togo. Mimi fi Togo, mi fi Volta region. Ɛnso wosi nkyekyɛ mi kɔ papa fi ntu dadan ɛfiri asase. Sɛ ɛdan no mi sɛ wɔn bɛ tɛm, mo abɛ dɛm. Ɛnyɛ mi bla sɛ na tua asase toɔ no, asase toɔ wu sɛ. Ɛnyɛ mi bla na tua, ɛnyɛ sɛ tɔ na tua, ɛnyɛ na otua. Kɔdɛ kɔ tutu sɛ na no sɛ na otu toɔ. Ɛne bɔ mi na mi bla ɔfo ɛde asɔ, ɛde bɔ mi sɛ ɔde asɔ ba bɛ ku mi. A mo mpira ne sɛ mo bɛ ku mi no. Ɔda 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 ɛdan yɛ ɛka ho asɛm mpatsɔ mo project dan no ma yɛ hwɛ. Ɛdan wɔn na osi dan no ma mi. Nya abotrɛ. Wɔn na osi yɛ. Mo fi aburokyi ba na bɛsi dan no ma mi. Ma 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 vi. Mama vi. Ma ma na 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 na. Twɛn. Asase no obi na ɛtɔ asase no. Asase na ɛtɔ tɔ ne sɛn. Obi pɛ na ɛkyɛ sɛ obi pɛ na ɛkyɛ sɛ watɔ asase na obi pɛ ne bla. Ɛwɔ si etua asase ne ka. Asase fi fa bla. Ɛwɔ si etua Asase fi maame ne maame no. Wɔn pepɛ sa to so ama mi. Ɛmi obi pɛ so wɔn deɛ bla. Wɔn deɛ bla. Osi fa obi pɛ so bla. Okay. Deɛ kyɛ sɛ asase no mbɔ pa asase no fa pepɛ sɛ bɛgu hɔ. Okay. Asɛ ni asɛm yi deɛ yɛ di kan. Fa pepɛ sɛ ne bɛto hɔ. Mɛtwɛn. Fa pepɛ sɛ bla. Mepa kyɛw yɛn hwɛ adeɛ ɔda tobo. Fa pepɛ sɛ bla. Ɛdan no mo nkyerɛkyerɛ meɛ. Ɛni. Ɛdeɛ he no no. Deɛ baabi adwaeɛ no wɔ no deɛ ɛtoa so no. Yɛn na mesi yɛn na mede gye asase no si hɔ maa mo. Tobola. To. Sister. Anka kasa mi kasa obi nya abotire ayɛ kasa. Ah? Hɔnjigbɔdi. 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 Mama mi ebu mu ebu mu ebu mu ebu mu ne yɛ so ate mi. Kyerɛ mi dan no maame na mi hwɛ adeɛ. Ɛni. Aha. Wei yɛ ho adeɛ. Wei no aha sɛ ha beebi a ɔde ne nsa kyerɛ ne me dan no deɛ beebi a curtains white no ha so no ɛna ɛtoa mi deɛ no so. Nti deɛ he na ade ma han deɛ curtains white no saa. Deɛ curtains no ɔdeɛ ɔwɔ no nyinaa no ɔmo ɛma han deɛ ɔwɔ no nyinaa no. Me me deɛ memfa maa han. Saa dan no, maame no te dan no mu no, mangye no sika o. Na dan no a me wɔfa da mu no, nsuo tɔe na ɛpae, na hɔ na na maame no da. Nsuo pae, ɛna ɛtae na maame no da mu hɔ. Ɛna ɛsi saa de maame no ayɛ dɛ, ɔmmɛtena me nkyɛn na yɛnkɔbɔ dan no so. Nti maame no na ɛtɔɔ kyɛnsedan de bɔɔ dan no so. Ɛna ɔbɛtena me nkyɛn. Ɛbɔɔ dan no so wieeɛ no, maame no antumi ansan ankɔ dan no mu bio. Ɛna me wɔfa ɔbɛgye dan no afiri maame no nsam. Ɛna maame no abɛtena me nkyɛn wɔ dan no mu. Nti megye me. Ɔne maame no na ɛte. Ɛna ɛte me nkyɛn hɔ. Nti mangye maame no sika kɔpem sɛ me maame wuiɛ. A mennya sika nkɔyɛ me maame ayie. Ɛna mese maame no ma me 3 years sika. Ɛna megye yɛ na mede kɔyɛ me maame ayie wɔ Togo. Wogyee no sɛn? Megye no ɛyi ɔde ma me 80 million. Ɛna ɔsan de 2 million sɔɔ me so na ɛyɛ 20. 22,000 Ghana cedis. Ɛɛ krataa yi a mode baeɛ, mepɛ sɛ mehu sɛ moatuatua ama no na Mama Via de sika no anaa wankotua na apile up. Me bla kura na tuaɛ, me bla sɛtɔ, me bla na tuaɛ sɛ sika na ɔka 2 million, me bla na tuaɛ, sɛtɔ na tuaɛ, sɛtɔ yɛ sɛde sika bɛ tuaɛ, ɔkɔ yɛn fɛ sɛtɔ, yɛn fɛ nea musa no, ɛna ɔyɛ kukukuku, ɛna ɔfi sɛ meni ano kasa ara. Hwan na maa me sika? Hwan na maa me sika? Sɛtɔ ma sika, sɛtɔ tua sase sika. Sɛtɔ ma me sika sɛ mefa tua sase sika. Yɛn fɛ no. Sɛtɔ ma me sika. Ajay, me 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 pɛ sɛ me te deɛ yɛ kan because saa asase. Sɛ wei ɛfa me ho bɛn. Wọ́n náà sɛ asase no mo papa asase. Afei na ɛfa me ho bɛn. Ɛfa me ho bɛn. Mama vi yɛ kɔn mu. Deɛ mepɛ sɛ mete aseɛ ne sɛ ɛnnɛ ba a yɛbaeɛ yi, dɛn na asi? Me deɛ na menim sɛ anka yɛaka asomdwoesɛm ma biribiara akɔ da Wodeɛ dinn. ma wɔn nyinaa, wɔn mmienu nyinaa nyɛ aboterɛ. Okay. Mo mmienu monyɛ aboterɛ. Saa na mepɛ. Woyɛ patafoɔ sei na na ayɛ kama na level up. Adeɛ Yɛnkɔ. a ɛwɔ hɔ no kyerɛ sɛ asase no a ɛwɔ hɔ no, ɛyɛ yɛn papa asase. Okay. Ɔne me kyerɛ. Ɛna wei ne maame. Ɔwɔ Ɛna fa ɛyɛ- ase no no nti yɛabɔ ne din Dabi. sɛ wei. Membɔ ne din. Adɛn ntia? Deɛ nti ama membɔ ne din kyerɛ sɛ ɔwɔ me nkyɛn ha yɛ nti ɛwɔ sɛ mede me nsa kyerɛ no sɛ ɔna me ne ne kasa. Sɛdeɛ mentumi nka sɛ agya agya wei. Nti deɛ ɛwɔ hɔ no kyerɛ sɛ ɔno ne maame ɛna ɛyɛ panin. Ɔno ne maame meba ɔno ɔno ne maame na ɛyɛ panin. Sɛ saa asɛm no deɛ ɛno na papa yi mo ka kyerɛ wɔn no. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛwɔ deɛ nka ɛhyɛ bɔ. Mepɛ sɛ mekyerɛ asɛm bi mepɛ sɛ meka asɛm bi. Na akwadaa no akwadaa no nya ne ho nteaseɛ. Na sɛ wopɛ sɛ moku me ɔ na wonya firi ɔmo mama so montwe me wɔ fie hɔ adɛn waka mo bɔ meka deɛ ɔka mo bɔ hwi ɛde bɛbɔ me ɛna mede ɔgye boɔ wo nso akɔtama mentu nna nto kyerɛ mentu nna nto kyerɛ gye sɛ moku me na mahu sɛ moaku me ɛfisɛ menti m'ani mfiri fam aka sɛ matumi anka. Mama meba menya misa no koraa. Ɛnɛ nti wɔyɛ dede saa. Nya aboterɛ mpakyɛw. Deɛ me nso mepɛ sɛ mete aseɛ ne sɛ, wohu sɛ mobaa baako, mobaa mmienu, mobaa mmiɛnsa na afei yɛsiesieeɛ. Nti nka na me me deɛ mempɛ sɛ yɛbɛsan akɔ deɛ yɛasiesie no ho. Dabi, Sɛ ɛnyɛ biribi ɛno so foforɔ na bi yɛkɔ, aba a. ɛnyɛ ɛno so na yɛkɔ. Deɛ ɛbaa first no yɛ ntɔkwa. Ɛyɛ ntɔkwa ɛna ɛde baeɛ. Ɛna yɛsiesie na mode too mu sɛ mode ne bɔne akyɛ no, nyɛ saa? Ɛhɛn, ɛna Nti ɔno mobɛma ɔde no atena baeɛ. fie hɔ. Ɛna yɛagya biribi ama no aka. Na deɛ yɛreka seesei a ne kyerɛ sɛ, asase no yɛ yɛ papa asase. Ɛna yɛn na yɛtua ho ka. Ade nti a wogye ho sika adi. Asɛm a yɛpɛ sɛ yɛka no. Okay, That's the point. Okay, wɔgye wɔgye sika deɛ he, ɛhɔ na kyerɛ mi. Wɔgye dan sika. Wɔgye dan sika na wadi. Ɛdan bɛ sika. Meba to bo. Ɛdan na wagye no tio, ɛdan na wagye no. Yɛ deɛ deɛ mimi pɛ firi hɔ ne sɛ ɔmfa ɛdan na ɔso wasi no, ɔno na wasi dan no wasi no, ɔmfa ne krataa mu no ne yɛhwɛ sɛ ɔno wasi dan no because yɛnim deɛ ɔsi dan no. Nipa no de krataa ba, woso fa wo deɛ bra ne yɛhwɛ sɛ. Na krataa na ɛde bɛkyerɛ ne, krataa na ɛde baeɛ ne, aba so wɔ hɔ, Adams wɔ hɔ, Adams. Adams wɔ hɔ, Ntayi wɔ hɔ, Adams wɔ me kunu wɔ hɔ, Abbas wɔ hɔ. Me ne me kunu, me ne me kunu, na me nka sɛ me ne me kunu ati dan. Hotel bɛɛ bi a wɔsɛ me ne kunu ati dan. Ada me ne bɛrima ne me ne bɛrima na ɛteɛ. Dede no ho ɛba saa obia. Me ne bɛrima te na sɛ me bɛrima ɛboa me na me si dan a, na bɛrima no ɔni hɔ, ɔno ɔkɔ ɔkɔ si dan na ɔkɔba na ɔkɔba. Na ɔma me sika sɛ mama fa yɛ na me yɛ a. Dan bɛn na wode ama han? Dan bɛn a? Sista yi, ɛdan no memfa maa ne han o. Tam na me maame wuiɛ na menya sika na mesɛ ɔma me 3 years. Wo maame wuiɛ de sɛn? Me maame wuiɛ 2 years mu ne ɛkɔ ni. Sɛdeɛ na ma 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 ɛ saa asɛm no si ansa na ba. Ɛsi yɛ koraa. Nti currently wonya nfa dan bi ama ha? Menfa dan bi ama ha, medi sika bi a obi hɔ. Yɛagyegye da mpo sika ama wo ama wadi. Dabi. Dabi ah yɛnka lem. Ɛgye sika bi ya. Yɛgye sika ma no adi o. Yɛse ɛdan no a ɔgye ho sika no. Ɛdan mi gye sika no. Mesi ma gye sɛ sika no mi da kɔ tua ne ayie. Yɛde krataa no ba sɛ kɔ tua no. Na nka ɔkɔ tua. Okay, yɛde principle bi na ɛyɛ adwuma. Ɛda wo kaa sɛ watena watena eh, akwantuo mu ɛpɛn meboa. Nti yɛnhwɛ no sei before sɛ mo bɛba ha no na saa incident wei sɛ na ɛsi anaa meboa. Dabi ne nsɛ di wei. Ne nsɛ di wei si. Wɔyɛ fresh one fresh one na wɔde aba yi. 3 months ni. 3 months ni. Ɛdan bɛn na wɔde ama ahan 3 months ni. Wɔn ɔfa dan ma ahan. Okay. Yɛn ni yɛde dan ma ahan. Okay. Ɛna ɔno agye ho sika na ɔdi. Ɛdan na wɔde ama ahan agye ho sika na mepɛ sɛ mehu. Ɛno na mepɛ sɛ mehu. Na ɔkyerɛ me dan korɔ a. Ɛna wɔde ama ahan agye ho sika. Oh, Tobo. Kyerɛ me dan korɔ. Tobo. Eti mo de dan no ma hwan ahan na ɛdɛn na dan a mo de ama han no ɔno abɛgye ho sika. That's the point. Ɛhɔ na mpɛ sɛ mete ase. Ɛno na ɛyɛ ɛno na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ wo mu nso wo nso wopɛ sɛ ɔma yɛ tika. Dabi mi tie wo paa. Ɛɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ akasa. Dabi ee. Ɔno ne dede dede na ɔno ɔyɛ no wotie ɔno ne dede. Mi ne dede deɛ nyɛ dede ne deɛ nkɔ foko mi tie wo deɛ no. Wo deɛ na mi tie. Wotie. Pakyɛw ayi. Ɛdan no a ɔyɛ de ama han no. Saa dan no ɛka dan no nyinaa ho wɔ fie hɔ. Okay. Wote gyame sɛ Okay. Yɛ nim dan a wasi. Mimi wɔ sɛ menyɛ hu dan a wɔso wasi. Okay. So na mekyerɛ no menyɛ hu dan a wɔso wasi. Wasi dan a ma me hu krataa na wode asi dan no. Ɔna mekyerɛ woso wasi dan ɛwɔ yɛ papa asase so. Wasi dan ɛwɔ yɛ papa asase so. Okay, kyerɛ yɛ krataa na wode asi dan wɔ yɛ papa asase no kyerɛ yɛ. Wontumi ankyerɛ yɛn. Okay, baby, I no divert me question. Me say currently 3 months deɛ yɛ a woka yɛ no. Ɛne yɛka sɛ ɛne yɛka sɛ dan a ɔyɛ de ama han no ɔno wafa yɛkyi agye sika wɔ maame no hɔ sɛ ɔkɔ ne kurom. Okay. Wote yɛm sɛ no wafa yɛn akyi agye sika wɔ maame no hɔ ama yɛn maame no yɛn afɛ maame no sɛ ɛmu deɛ he na wode ama han yi saa da no fa nkyerɛ ɛmu deɛ he afe ne yɛ ɛna ɔmo de ma han ama ma fɛ kyɛ akɔgye sika no. Ɛdan a yɛ yɛde ato so deɛ deɛ he na wode ma han ama han video no ɛ just running too fast. Okɔ fie no yam ɔmmrɛ fie n'akyi. Wei yɛ fie no yam no no. Efie no yam ɛni nti ha nyinaa yɛ mo papa asase. Me maame na si wei nyinaa o. Ɛna mo ba ɛna mo ba ɛna mo yɛ si. Wɔnim dɛ so wɔnim sika yɛ wɔnim dɛ. Ɛmu ayɛ tata mu wɔnim dɛ di sika yɛ. Wɔkyɛ mu ayɛ. Wɔnim dɛ di sika yɛ. Kwasi a wɔnim dɛ di sika yɛ. Wɔn a wɔn kɔ yɛ wɔnim dɛ di sika yɛ. Yɛ aboa ma wɔyɛ aboa yɛ kwasi a. Aburɔkyɛ mu yɛ dɛ. Aburɔkyɛ. Mi kama ba de sɛ wɔn yɛ. Asa nso bɛ fɔ. Ɛ mi wu a ɛsɛ ɛfɔ bɛ mu mu. Ɔsɔ bɛ kun mɛ. Ɔsɔ bɛ kun mɛ. Ɔsɔ ɔsɔ ka bi. Ɔsɔ bɛ kun mɛ. Ɔsɔ bɛ kun mɛ. Ntie mi o, madam si. Mama V. Keep quiet. Uma bi esi dan bɛ. Uma bi esi dan. Wɔde sɛ yɛ titwa blɔk. Uma mi sɛ yɛ titwa cement. Kwasia. Mi mi si dan ofi ɔlɔ ba mi o ba mi ma soja fo de ba po mi. Ɔlɔ pa mi fi fi hɔ. Kwasia. Mi ni wɔn dum. Mi ni wɔn dum. Uma bi esi dan bɛ. Uma bi nim sɛ yɛ titwa cement. Uma bi nim sɛ yɛ titwa cement. Will you keep quiet? Maame. Ne nka mpɛ sɛ mejuju asɛm yi kura mejuju no. Wotie m'asɛm no. Maame maame tie. Mesi dan. Mesi dan. Maame mesi dan. Meyɛ wo ba. Meyɛ wo ba. Mesi dan si wɔ asase so. Ɛwɔ sɛ woma me nkrataa. Nka krataa ma mede ama wo sɛ bɛma ma bi dan ni ama ma bi esi ni. Woba krataa ma mede ama wo sɛ woma me dan ni. Gye no. Fa wo nɔɔma meyɛ to soɔ sɛ woasi dan wɔ me papa asase so. Fa wo nɔɔma bra ma mehwɛ. Meba order. Meba meba. Fa wo nɔɔma bra ma mehwɛ. Pacho meba. Meba. I'm looking for the way. Pacho mo nya abotere. Manyɛ ma me nkoma nsɔre koraa. Adeɛ ɔma me deɛ yɛ me no adeɛ ɔma me deɛ me sɛ me sɛ me di so a ka mo afiri fie ade dada. Ɛgya Ka mo afiri fie o. Ɛgya nya abotrɛ nya abotrɛ. Ka mo afiri fie o. Nya abotrɛ ka wakoma to yɛ mansa to bo to. Mɛma mbufu. Mɛ me ne wo kasa bɛma me ne wo kasa no akata me sɛ woma bi asi dan. Woma ne sɛ ɔnim sɛ deɛ ɔsisi dan. Wɔnim sɛ deɛ ɛte sɛ ɔsi apartment bɛn. Maame tie sɛ ne maame sisi dan no. Wote ma asɛm no. Meba o mpakyɛw meba. Woyɛ eh, nana tie woyɛ asase wura maba ma me baabi ma me nsi dan na wotwa plot. Ɛgya tena ase tena ase tena ase. Sɛ eh, I'm sorry na wotwa plot ma me sisi dan no fɛ si ha na mefa nwerɛ te bosome a na ɛsɛ meka kyerɛ sɛ me na mesii saa dan. Ok sɛ wohu sɛ yɛ case wei ho yɛatena so baako mmienu mmiɛnsa me m'anim ha yi atɔ so nan mama vi wowɔ krataa bi wɔ hɔ a ɛdi adanse a wo maame de maa wo fa dan no ho. Ok daddy meba mpakyɛw dada mpakyɛw mo nso mo wɔ krataa a ebi wɔ hɔ mo mo wɔ bi mo wɔ krataa bi saa anaasɛ mo mo pɛ sɛ mo hwɛ wɔn no krataa no a wɔka no. Yɛpɛ sɛ yɛhu. Mopɛ sɛ mo krataa. Me deɛ pɛ sɛ mehu sɛ ɔno wɔsi Me maame dan. Ɔmfa krataa no ma me na mehu sɛ wɔsi dan. Wowɔ krataa? Okay. Enti mpakyɛw yɛ yɛn suspend na yɛn ma ne nfa krataa no mmra na we take it from there. Okay. Why? Okay. Nanso momfa mo deɛ no mmra. Mede me deɛ bɛba. Yɛ deɛ nka sɛ ɔkrataa o. Me krataa na mede aba no. Me krataa na mede aba no. Yɛsɛ papa Asase yɛ papa asase. Saa na Yɛ papa asase yɛ papa asase. Munya Yɛ papa asase ni etua Yɛ papa asase ɛna etua ho ka. Yɛ papa asase ɛna etua ho ka. Mepakyɛw mo nto mo bo. Yɛ papa asase ni etua ho ka. Pakyɛw tie. Aboa asase yɛ etua ho ka. Wotiri sɛ wotiri wotiri sɛ kuba ato nsuo mu no. Ɛho ka ni etua. Yes o. Mama V, if you want, if you want, oh daddy, ebi abɔ. Debbie, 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 Debbie. He didn't give no anybody respect. No, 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 no. And you. You better, you better to be talking, no, talk to that girl. No, listen. You better to talk to that You girl. are an old person. Come on. So respect yourself, please. Thank you, mommy. Uh-huh. Eti munya abotre. Mama yan try no mfa ne krata ne mra. Then we take it from there. Why? Eja mpacho why? Calm it down. Calm it down. Me de fedie pa. O de me so me fedie ade pa. But calm it down. Say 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 obo asi afu. Dabi de nya abotre. Me ba mame kasa. Saa akwadaa wei no. Wo kasa na obu. Adeɛ a mempɛ ne sɛ, hwɛ tie, adeɛ a mempɛ ne sɛ, me ne bɛkasa na ɔka kyerɛ sɛ ɔma me asi dan. Wo deɛ to bo, ɛno deɛ ɛwɔ nka, wo deɛ ɛma no fa krataa. Ɔma me, ɔma me ɔfa fa na ɔsi dan. Ɔnam ifa, ɔnam ifa na ɔsi dan, ɔno ɔ ntaba yam, yam yɛ si dan ɔno ɔno ne awo. Anka wo ka papa sɛ wɔn na wɔn na wɔn si dan kan nyɛ menya. Tama yɛ si dan no na wo ne awo. Tama yɛ si ku a na wo ne awo ne awo. Ne awo. Ní ewo o maame no owo. O Kristo nka wa na wo si yɛ pa nka yɛ pa. Sika mi ni nye sika bɛ si dan. Nka wa wa saase na wo si na wo yɛ si anka yɛ pa. Wa wa saase pa na wotɔ na wo si anka yɛ nka wo mpiri se. Me papa me papa. Ɛyɛ sɛ papa sɛ papa sɛ ɔno ɔwo ɔno ɔwo mi sɛ papa. Wo nkwa na wo. Ɛyɛ ɔyɛ ana. Wo nkwa na wo. Papa asase ɛyɛ ɔyɛ. Wo nkwa na wo. Ɛna na ɔkɔ wa ntɔ bi esi. Maame na ɛma ntumi atɔ asase. Maame. O maame ɛna ɛyɛ mama ntumi atɔ asase. Ana ɔsɔ O maame sɛ wɔne na ɔdi yɛ no. Me time no ada ɔda pacho. Gamele yira, gamele yira. Me pacho, me pacho. Me maame sama obe tia mu. Me pacho. Me maame sama obe tia mu. From 2009. Me maame sama Ɛna obe ne tia mu. maame Paris kan de to Mama hɔ. Vi. Mekɔ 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 asase toɔ ne office. Asɛm a wɔka kyerɛ sɛ wɔn ba no maame ne maame no wɔka story nkyerɛ yɛn. Yɛba sɛ yɛba bɛgye sika no yɛba bɛgye sika no na ne maame ka story nkyerɛ ofiri story ɛka kyerɛ yɛn. Afei na mahu sa sɛ afei na mahu sa sɛ onipa tumi aba so wɔbɛtua dan ne sika. Papa woyɛ onipa. Till I wonder sɛ asɛm yi yɛde yɛde asi kunkun bi so why don't we wait? Okay. Okay. Let's do that. Why? I hear you. Big man, nkɔ. I hear you. Mepɛ sɛ sɛdeɛ waka no yɛntwa so na ɔnkɔfa paper no mmra. Dabɛn. Meka sɛ meka deɛ meka no a tam no nti bɛsan yɛ tententen nti mɛsrɛ mo munya aboterɛ na ɔmfa paper no mmra na afei yɛntoa so. Okay, evangelist pacho kakakra ne nkɔ. Sɛdeɛ yɛasi abobɔ asɛm no akɔ so no, yɛde berɛ so na ɛyɛ no ɛyɛ adwuma. Anka questions bebree wowɔ hɔ. But ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛ adwenkorɔ na Mama Vi so agye atum sɛ mewɔ paper wɔ hɔ no. Ma ma me ma wo 2 minutes na bisa deɛ wopɛ sɛ obisa. 2 minutes ɛma ne ma ho. Okay. Asɛm wei da bi a ɛbɛtena so biara na mewɔ ha. I think sɛ only one na makɔdi nkwansa bono ahafo. Na nti asɛm no ahyɛaseɛ nyinaa kɔsi baabi nyinaa menim mu bebree. Okay. Na ɔfa wo se mode dan no maa han na Mama Vi gyee ho sika. Nti Mama Vi fii sɛ mobaa ha kɔɛ yi ɛdan bɛn na wɔde ama han a wo wagye ho sika? Ɔfa mengye sika biara. Mepatwɔ wonnye sika biara. Ɔfa ɛyɛ mepatwɔ kyerɛ ne dan korɔ no a wode kɔmaa han no. Maame tiatia ne dan no. Ɛdan na maame tiatia no wɔ mu no. Ɔsɛ ɛdan na maame because maame tiatia no na ɛba yɛ hɔ bɛka kyerɛ sɛ woagye dan sika. That's all. Nti yɛbɛ yɛbɛ yɛbisa so ɔsɛn na otua ɔse yɛnkɔ bisa mama bi. Thank you. Yɛkɔ no wanwa ɔse maame tiatia no nti adɛn na ɛsɛ sɛ ɔgye maame no tiatia dan. Yoo meda ase. Mepɛ sɛ mebusa ne sɛ. Dabi yi ɛho ano. Aha. Maame Wagye maame no tiatia. Maame tiatia no tam na me maame wu yɛ na yɛkɔ kɔ yɛ yɛ no ɛna megye ne sika. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ nansa yi. Ɛnyɛ nansa yi a. Ɔfa dan no mode maa maame tiatia. Dabe na mode maa no. Ee emisa me question maame. Bosome sɛn ni. Wɔn a wɔte fie hɔ nyinaa no, ɛdan no yɛde dan no ma wɔn nyinaa, obiara wɔ fie hɔ dadaada ansa na ɛyɛ maame no ba, ɛyɛ sista no ba bɛwu. Wote deɛ mekyerɛ wo no? Nti yɛn yɛbaeɛ no, yɛne wɔn akɔ bɛ terms ɛna yɛafrɛ meeting ɛna yɛbisa wɔn sɛ sɛsi ano hwan ɛna ne ka ɛwɔ hɔ a wɔretua ɛna maame no pɛ akyerɛ yɛ sɛ mama bi agye tɔte ɛna maame no ɛka kyerɛ sɛ mama bi agye ɛdan sika ɛwɔ ne nsam ɛna ɛsɛ ah na ɛtɛ mama bi agye dan sika yɛ yɛ aka kyerɛ sɛ mmerɛ no bɛso ɛyɛ ɛyɛ ɛɛ October ɛɛ no November November 27 25 November 25 na kyerɛ sɛ ɛdan ka after maame no ɛna mo ma tenantfoɔ no nyinaa te aseɛ sɛ dabi dabi dabi. Yɛ ma ɔmo te aseɛ ansa na maame no ansa na maame no bɛka saa asɛm no akyerɛ yɛn. Dabi maame no de maame wuo no akyi no. Maame ɛna ne maame wuo no akyi no. Take over sɛ new king new law nti obi a ɔwɔ ha biara no. Biara no. Ɛsɛ yɛne wo yɛ mmara foforɔ. Yɛne wo yɛ mmara foforɔ. Te aseɛ nti ɛno no na mama vi wo ka sɛ wokɔyɛ wo maame ayie na wogyee saa sika no na mpakyɛw wogyee saa sika no. Na wogye no kwan bɛn so sɛ woka kyerɛ wo wɔfa mu anaasɛ wo ara na wohu no sɛ me na mesi me dan nti na megye anaa? Deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ, tam no a maame maame wɔgye maame de sika no, me maame ba bɛyɛ pipɛs no ama me no, maame no maame ka kyerɛ maame no sɛ, sɛ me sika yɛ yɛ a, ɛdan no ɛnyɛ ne dan, ɛyɛ me ba, ɛdan no yɛ me ba ne dan. Nti biribiara ni a ɔmfa ne sika nyɛ dɛn mfa ma ne ba no. Ɔhu sɛ ɛkɔ kɔsi hɔ nti na ɔsɛ ɔwɔ papers ana ɔfa sɛ. Ɛno na me maame yɛ papers no maa no. Nana Hema, mede m'asɛm kɔ awieɛ, me question mebisa ne sɛ, akwadaa yi sɛ ɔwɔ paper ɔfa so sɛ ɔmprove, nti ɔfa w'adaworoma, wobɛtumi akyerɛ yɛ, yɛne yɛ badwafoɔ ne atiefoɔ nyinaa, questions amanfoɔ bisa nyinaa ne sɛ, ɔprove question no a, what is the next? Okay, ɔprove question no, ɛna meka sɛ, na nka me koraa no, nka deɛ na mepɛ ne sɛ, nka ne kura sɛ ka yɛde asɛm no ba ha koraa, ɔwɔ sɛ nka yɛtena ase hɔ ara na yɛka no ne obiara fa ne kwan kɔ. Nanso yɛde aba ha no, ɛwɔ sɛ obiara approve nanso nanso adeɛ a me mempɛ wɔ ne hɔ ne sɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔmaame asi dan. Ɛno deɛ mepakyɛw, ɛno deɛ. O deɛ mekyɛw no ɛhɛn. Nti opufu paper na. Nti opufu paper na we know how we go do. Ɛkyɛ sɛ dan no yɛ ne dea. Opufu paper ne dea. Opufu paper ne sɛ paper ne sɛ ya. Wɔsi dan no wɔ papa asase so. Nti ɛne ne bɛkyɛ. Mepakyɛw. Yɛne ne bɛkyɛ tokrotua no. Tokrotua no yɛ tokrotua no yɛne ne bɛkyɛ. Mo ma asɛm no, wo ma asɛm no, mɛ misa wo question. Totɔ na yɛ tua no, yɛ ne ne bɛkyɛ ne yɛ tua. Na kyɛ sɛ mo ate aseɛ sɛ ɛdan no deɛ ne dea. Ne deɛ nti yɛ bɛkyɛ toto tua. Biara bɛbɛ hɔ biara na ɔwɔ tua bi. Simple thing. That's what simple is. Ɛyɛ ne maame nso dan nso so ɛ. Ne maame nso wɔ dan wɔ fie hɔ. Wo maame wɔ dan wɔ, wo maame asɛm ne yɛ ka, yɛ ka wɔ maame asɛm. Wo maame asɛm ne yɛ ka. Ɛna maame mpere me papa. Mɛfra maame asɛm mɛ mɛ kura. Wo maame wo maame wɔ dan wɔ fie, wo maame wɔ dan wɔ fie. Ɛyɛ mpakyɛw ɛyɛ. Bɔyɛ kama yara. Wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ woka sɛ. Ofu yɛ kwasiam tewuri. Otumi di matam ho kankan ho fi. Otumi gyina me bɔgua no didi matam. Tumi ho me wafa wetumi tum. Baba bu bɔ na obeju atam na. Baba bu bɔ na obeju atam na. Ɔfa. Wanto bɔ nyina. Ɔfa anto ankukuru wanto. Ɛmɛbɔ mi. Sɛ yabɔ dam. Yabɔ dam na yɛto bɔ. Yabɔ dam yɛto bɔ. Yabɔ dam yɛ. Yɛto abɔ wɔ. Yabɔ dam. Ɛgya. Ɛgya wode de sɛn. Ante wo ka tama yɛ firi ha no yɛ kɔ no so o bisa brother no kɔ ka kyerɛ mo fɛ brother no ka kyerɛ no ɛyɛ call ɛyɛ video call ma no sɛ o nti deɛ mama mi sɛ yɛ. Pacho te. Yɛ firi ha na yɛ kɔ yɛ na wo tu yɛ pa yɛ kyɛw no. Te te ɛ ɛ Mr Philip Dunu what you said deɛ wo ka twa to seɛ deɛ twe san pacho deɛ wo ka twa toɔ sɛ wo ka no nkurom kasa san ka translate maa mi no pacho twe san. Atwe asan. Okay. Madaroma, meka asɛm baako pɛ bi ɔho ansa na waba. Yɛn nyinaa wiase a yɛn nyinaa yɛwɔ mu ɛho. Ɛɛm yɛkɔba yɛkɔba yɛnim nea ɛbɛsi kyena. Saa na ɛte. Ɛna asomdwie deɛ ɛyɛ. Ɛyɛ paa. Mama vi tie deɛ meka kyerɛ wo no o. Asomdwie deɛ ɛyɛ. Mesusuw sɛ ebi a da koro anɔpa moda sɔre na ebi a Mama vi anim sɛ n'ani ade yɛ ka a wɔbɛka eye sɛ wayɛ mmerɛ dada mu ɔfa. Wobɛtumi agya ne ho akɔ? Deɛ ɔyɛ deɛ ka menkɔ. Dabi wontumi. Deɛ ɔyɛ deɛ ka menkɔ. Hwɛ ɛnuu hɔ. Sɛ woakɔto so ɔda hɔ kagyaa na wotwam na obi di ne dwirim anaa obi obi yɛ. Mehwɛ no koraa no. Woboa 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 ɛda ɛnyɛ nsi ntia. Dabi dabi wonni wonyɛ ɛnna na wonya hu me. Tio saa na saa na ɛ ɛ ɛ mama vi nso so ɛbɛto sɛ bi a biribi ɛyɛ mo a wontumi ntwam. Me deɛ mentumi ntwam mu. Me wɔfa deɛ me deɛ mentumi ntwam. Maa badwa no koraa da na yɛde to. Tie. Mentumi ntwam nya mo. Saa atɛnnie no Saa threatening no, mɛbo no, mɛyɛ no sei, na eh, mesrɛ mo momma no ntwa. Firi sɛ da ko bi a wɔ abaako anhyɛ da, te sɛ incident ɛsi yei a atwa mu yi, na ebi akikikiki wɔ ne ho mate, wɔnyɛ wie ɔfa ase kan na twɔ. Nipa awu o. Ɛbɛwie aseɛ no, ɛdan yi a ɛwɔ hɔ yi, sɛ sɛsi electrical fault bi anaa wires bi ka bom within a twinkle of an eye, ne nyinaa bɛtumi ahye afiri hɔ. Ɛnyɛ akɔtena ase. Yes, nti ɛyɛ aboterɛ na yɛde ka. Pɛpɛɛpɛ yɛ ɔba mu a sɛdeɛ woka no ɛyɛ. Krataa wɔ mu, okay nea wofa sɛ yɛagye atum sɛ wei yɛ wo dea. Ɛfiri nnɛ korɔ no, ɛɛ yi ba a, ɛtoɔ bi aba a, wobɛtua bi firi sɛ wo nso wo dan si so. Na asomdwoesɛm ayɛ dɛn? Aba. Nti mepamakyɛw, momma wɔdɔ mmra. Agyapadeɛ wei ntumi mmɛtete abusua yi mu wɔ aberɛ a ɔno ne maame nni hɔ a, bia nkyinkafoɔ yɛ ne wɔfa nom. Ɔnyɛ ɔno nkoa nso na ɛyɛ ne maame no ba. Nyɛ ɔno nkoa na ɛyɛ maame no ba. Wo nkoa wo pere. Nyɛ ɔno nkoa na ɛyɛ maame no ba. Nti mama vi onuanom wɔ yi? Onuanom wɔ hɔ nso obiara ni hɔ ɔkasa. Ɔkasa te sɛ wo. Ɔmo te fie no mu bi. Ebi ebi te fie hɔ nso ɔmo nkasa. Wo nkoa na ɔkasa. Adɛn? Deɛ na ɛha wo? Deɛ ba deɛ na ɛha wo? Mama vi, wo ɔfa no ɛsɛ sɛ wo ne ɔmo tena wɔ asomdwoe mu. Wonim saa? Deɛ na ɛha wo? Wonim saa? Mama vi no adeɛ a mpɛ sɛ mekyerɛ ne nyinaa sɛ ɛdan na ɛwɔ fie hɔ nyinaa no ɛdan na ɛwɔ fie hɔ nyinaa no ɛyɛ papa asase so na ɛda ɛna ɔmaame kyɛfa wɔ mu nanso so wanyɛ adeɛ a ɛbɛma yɛ akoma tɔ no ɔnya. Mate wase, mate wase. Ɔnya ne ɛbɛnya. Because ɔnya ne nɛ nyɛ na ɔkyena. Yɛ maame kyɛfa deɛ ɛbɛnya. Nti no, ɛna afei nso, maame kyɛfa kyɛ sɛ ne maame kyɛfa no nso ɛnyɛ ɔno nkoa ne dea. Ɔmo deɛ kɔ ɛbɛgye ato ɔmo deɛ ɛnyɛ ɔno nkoa ne dea. Deɛ woso wɔ sie sɛ ɛso nso no, Ɛyɛ ɛfa ne Anyeko. nkrataa bra. Nana Agyeman John ɔse ah ɛyɛ asɛm o. Ɔmo papa ɛdan ho asɛm na ɔmo ka ne sɛ ɔda ɔda. Wo so woyɛ huro paa o, adɛn na wo nso wote saa no? Eyi ɔmo deɛ aka yɛ deɛ yɛ ɔfa no ɔmo deɛ na ɛwɔ sɛ. Kɛni duku bi, me ne wo bɛko wate. Ɔmo na ɛwɔ sɛ yɛgye ɔmo deɛ, yɛbɛgye ɔmo deɛ na aka yɛ deɛ. Samuel Samuel Kwadu sɛ, ɔsɛ God, mo ma me nkan me messages yi, awo awurade. Wo wie a mo de me bɛkɔ akɔdidi o, sɛdeɛ mo ma me ma frɛ. Yɛwu a na dan no aka hɔ na obi afa, ɔmo abɛfa. Yɛ deɛ pere a yɛpere no, ɛdeɛ a yɛpere ma ɔmo no no. Yɛ deɛ yɛpere ama ɔmo sɛ yɛyɛ yɛ bi kɛse aka mimi nsi dan. Sɛ si efi ɔmo asɛ si dan wɔ hɔ bisa no. Sɛ osi nsi ama na aboro nsa na mepɛ. Masɛ si dan wɔ hɔ. Ɛna mpɛ sɛ mesɛ si bio. Nti no. Yasɛ si dan o, yasɛ si dan o fie o. Yasɛ si dan o. Nti sɛ wo yɛ wo sɛ ɔbɛ kuli dan deɛ. Saa dan no na ɛyɛ yi na yɛ kura dan yɛ bubu no yɛ yɛ yɛ. Wɔsi mo si ama no. Ɛn yɛ si ama no ɔmu ni yɛ si ama ɔmu. Ɛnyɛ ɛnyɛ yɛ ɔmu ni yɛ si ama ɔmu. Ɔmu ni yɛ si ama ɔmu. Nanso sɛ bi a mi fɛn sɛ bi a ɔno wa mu. Ɔmu ni yɛ si ama ɔmu yɛ bɛ wu akɔ. Ɔbɛba fam. Wamba fam deɛ a wo. Ɔnyina mo si ma me. Mepɛ abɔnsan. Okay ɛyɛ. Abusua baabi a yɛduru yi no yɛntwa yɛn ho na yɛnye nkratoɔ kakra. Yɛkɔba a deɛ aka no nyinaa no yɛde bɛsɔ so ama mo. Yɛtwa yɛn ho aba sesei ara. Mama Vi. Sister. Wo se sister, me di di ɔhemaa. Mama Vi. Ɔhemaa. Mo asan aba bio. Paatwa ane. Ɔbɛn na meda so da hɔ no, na mentumi nsɔre. Reverend. Ɔyɛ apostle koraa. Apostle. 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 Nhyira FM 104.5 emu yɛ den. Na brɔfo mu deɛ na makyea wo good afternoon, na French mu no mɛkyea wo sɛ bonsoir o sɛ bon hwan hwan, na sɛ ne nyinaa ɛkyerɛ sɛ mekyerɛkyerɛ wo baabi bia wowɔ biaa. Awia yi, Nyankopɔn wɔnhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ paa, adom abɔ adom so, Twedeampɔn wɔne yɛn adi no yie, wanhwɛ yɛn mfomsoɔ so wɔne yɛn ani, wakae yɛn na wadom yɛn nkwa, yɛhome mframa kafokafo na mogya di emu afurusane a, na aseda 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 every day mepakyɛw adekyew biara yɛ aseda ɛnyɛ automatic koraa ɛyɛ awurade adom bi kɛkɛ ɛna ɔde akyɛ yɛn nti aseda nko ara na yɛde ma yɛ wura no baabi a wotie me biara nyankopɔn wɔ nhyira wo me mo akɔ abadeɛ a na aha ɛyɛ nhyira 104.5 FM dwumadie yi a wobɛhwɛ no wanya akwanya atie bie no yɛato din wɔ bra na wadwe yɛ so sɛ ɛno ne neɛ wankasa wabɔ firi sɛ abrabɔ Ɛnna fam koraa nti abrabɔ yɛ den. Ɛno nti na yɛwɔ ha a yɛsua adeɛ ne aboa apɛ nkurɔfoɔ nsɛm nso ano pɔmasi berɛ. January bosome yi ne da a ɛtɔ so ɛyɛ dunan wɔ afe 2026 mu, the fourteenth day of the month of January in the year 2026. Wohwɛ wo berɛ no a simma no dumienu abɔ apa awia dɔnko ho. Me din de Ɔhemaa Benewa, wɔfrɛ me Ɔhemaa B. Baako pɛ, obiara nne saa, ɛyɛ me nko ara nti no na makyɛ wo adeɛ. Baabi a woteɛ, baabi a wogyina, baabi a woda a wotie me hwɛ me biara no, Nyankopɔn wɔnhyira wo. Woduru Kejetia, Dubai a, yee adwadifoɔ, Nyankopɔn nhyira mo nnɛ o, ntomafoɔ, mpaboafoɔ, baagefoɔ, nsomadefoɔ, meka no magya hwan, nantwinamfoɔ ne mo nyɛ asɛm ketewa, wigfoɔ, yɛkyeakyea mo papapapapa, ne yɛdɔ mo nyinaa ɛnnɛ. Nea wotɔn biara no, Awurade ntɔ nhyira bosuo ngu so, na ɛntɔ sɛ nonsia mmɔ no. Sane sɛ wo ne yɛn na atena nti, Awurade bɛyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Yɛda mu live ɛwɔ Facebook, woduru Facebook a na wabɔ Nhyira 104.5 FM live on Facebook. Mepakyɛw, mema Facebook ahwɛfoɔ no nyinaa akwaaba. Ɛyɛ abusua kɛseɛ nti mesrɛ wo, bɔ mmɔden ara na share, share, share and share. Kyɛ ma WhatsApp contact obiara na montu mmirika mmra na yɛnni dwuma no. Saa ara nso na yɛda mu live nso wɔ YouTube. YouTube no nso ɛyɛ Nhyira TV. Ɛno nso wobɛtumi ahyɛ. Akwanya no ne sɛ wobɛtumi de w'adwenkyerɛ afa hɔ de ama yɛn. Berɛ pa mu no yɛbɛkenkan de ama wo. Yɛda mu live wɔ Adom TV. Wonim sɛ Adom TV deɛ yɛwɔ adza oye. Ɛno nti bɔ mmɔden frɛ wo yɔnko no Sɛ ɔmfa ne TV no nto Adom TV na yɛnni dwuma no mmom. Yɛba sei a, na ɛyɛ nsɛm pii na ɛso yɛn a yɛde nam abadwafoɔ ayɛ krado. Ɛsiane sɛ yɛntumi nyi Twedeampɔn mfiri mu nti, Evangelist de Graft Adɛyɛ, fa yɛhyɛ Awurade nsa nnɛ na yɛnyɛ adwuma. Adɔfo nom yɛbɔ mpaeɛ. Wo ne Israel hene agya animuonyam nka wo din. Pɛmpɛnso Awurade Ebenezer deɛ ɔde abɛduru nie o. Deɛ ɛka nyina nsɛ berɛ aduru o mma. Yɛfiri yɛ dwumadie ase, wo ne kokuromoti a nsa ho mmɔpɔ. Agya fa yɛ firi aseɛ na fa yɛ kɔ awieɛ pa. Yɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinara, Awurade ma yɛn ɔdwoɔ ne akoma pa na yɛmfa nni dwuma yi na dwumadie nyinaa kɔ wie asomdwoeɛ mu a, w'animuonyam hyɛ bɛyɛ wo dea. Yei ne yɛsrɛ wɔ Christ wo din mu nti, amen. Amen. Yɛkɔ yɛn anim deɛ a, na kyerɛ sɛ nkɔmmɔ ahodoɔ wɔ fie ase. Ɛnora da, nkɔmmɔ a yɛdiiɛ a yɛtenaa so, ɛyɛ Mama Vi Ɛne ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔfa Dunufo, Dunu part one, Dunu part two. Yɛ a part two no yɛdeɛ yɛnim sɛ wɔn deɛ wɔdwe wɔn kasa koraa nti Wɔbɛka asomdwoe nsɛm a heat, heat baaba, ɛno a na ɛnyɛ asɛm ketewa. Na yɛka asɛm no wie, yɛduru fam no, ɛna Mama Vi bɛkyerɛ sɛ krataa, pakyɛ me, krataa wɔ hɔ, yɛ a me ara me maame na ɛyɛɛ krataa no de maa yɛn a yɛyɛ mma no. Enti krataa no wɔ hɔ. Yɛne lɔya adi nkɔmmɔ ma wakyerɛ mu sɛ wɔmmɔ mmɔden ara na wɔmfa krataa no mmra, na wɔde ba no a ɛyɛ authentic. Authentic no, pakyɛ authentic, authentic aseɛ kyerɛ sɛn? Adeɛ a ɛho ɛwɔ ɛwɔ ɛyɛ ahomka ooo wabisa me mekyerɛ mu na adeɛ a ɛyɛ ahomka na ɛsɔ ani na ɛyɛ papa. Ɛno na yɛfrɛ no sɛ authentic. Wode ba French mu ayɛ sɛn? Zumilion. Ase? Zumilion. Zumilion nti pakyɛw wɔde ba na ɛyɛ ɛyɛ zumilion a hwɛ. Yɛamfa bi anyɛ sedeɛ a 2026 sɛdeɛ ebinom asi ayɛ mu nga mu sɛ afei no wɔn ani abere no yɛ flexible wate aseɛ. Mema wo awia koko na ade anante deɛ a na asɛm a mede ma wo ne sɛ we plan a lot of things but in the end life follows the script written by God and destiny. Wo nhyehyɛe a woahyehyɛ no 2026 yi, ebia obi pɛ sɛ ɔtɔ car, obi pɛ sɛ afe yi hwie be by March mu hɔ baabi na anka waware, na anka biribiara akɔda dinn. Obi rehwɛ kwan sɛ obetumi atu kwan. Obi pɛ sɛ ne dwetire kura no no, wɔde kɔ Turkey Turkey, China China. Obi nso koraa pɛ sɛ ɔkɔ kotodwe kwan so. Obi pɛ sɛ ɔtɔn bidie, obi pɛ sɛ. Deɛ yɛadwene ne nea yɛaplane no nyinaa yɛ, nanso nea ɛbɛyɛ adwuma yɛ Awurade nhyehyɛe. Te aseɛ? Ɛne nea ɛwɔ wo nkrabea ne wo hyɛberɛ mu, ɛno na ɛbɛyɛ adwuma. Tito mmerɛ bi na sɛ biribi resi na ɛne wo nhyehyɛeɛ no amfa a, ɛma no nha wo bebree, firi sɛ yɛn Nyankopɔn a yɛsom no, Allah a yɛsom no no, wɔwɔ yɛn ho adwempa. Enti nea yɛka kyerɛ yɛ sɛ, fa tirimu fann nante, nnwene obi ho bɔne, fa akoma fann yɛ adwuma den, yɛ deɛ wobɛtumi, deɛ aka no, ɛwɔ Awurade nsam, ɔno na ɔma nnipa nea ɛsɛ na ɛfata yɛn. Enti at the end no, Ɛyɛ deɛ Awurade atwerɛ, ɛne wo daakye mu nsɛm, hyɛberɛ no mu nsɛm, ɛno na ɛbɛyɛ adwuma. Nti ɛnha wo ho pii sɛ ɛkɔba sɛ nea wohwehwɛ no mmaeɛ a, twe wo bo na twɛn, na Awurade mmere ne mmere pa. Ɛnnɛ nso yɛaba yi, nkɔmmɔ ahodoɔ wɔ fie ha yi akyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, na asɛm wei no, ɛyɛ pantoma kyenkyerenkye, sɛ tie ni, sɛ kutuu, sɛ pafoo. Yɛafo wo a, wɔfiri Asaman Tamfoe. ɛna watoa yɛn. Na wonim asɛm a ɔde baeɛ? Wɔse, Me nsɛm no ɛyɛ mmaako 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 mmaako, ɛnso ɛboro saa mpo. Mebɛbobɔ din no akyerɛ wo. He, wɔse wɔne Awurama wɔ case, yɛbɛka ɛno. Wɔne Okanta wɔ case, wɔne Solo wɔ case, wɔne Agyare wɔ case. Yɛ akyerɛ sɛ, wɔn wɔ Koforidua, ebi wɔ Asaman, ebi wɔ Kwaben, na, ma wɔn ara wɔ ha. Enti, tena ase komm. Mema no akwaaba na mabisa no sɛ, Ɛdeɛn na ɛresie? Yafowa, na ho te sɛ? Me din de Ɔhemmaa. Na ho te sɛ? Wonim me ho? Awɛ. TikTok ne TV station yɛ a yɛhwɛ mo dwumadi. Okay, all right. Awia wo na anam dɛn na ɛde wo baeɛ? Mepa mo kyɛw. Deɛ ɛde me baeɛ ne sɛ, eh, 1½ year ni. Na mepɛ sɛ mede me mma bi. Me sister a wawu ba ɛna me me ba ɛna deɛ ɔdi m'akyi mmienu ɛba nti sister bi na ɛɛ menim no na ɔkaa sɛ sister Rama ɔwɔ Koforidua me nso Koforidua na metenaeɛ 30 years nti no ɔyɛ saa ayi no ɔyɛ de adeɛ a ɔtumi de nkurɔfoɔ etu kwan okay nti me nso Rama no menim no na na sister no nso te fie hɔ nti no menim wɔn fie Mr. ayi Asibe ɛna ɛna na no no nti menim sɛ Mr. Asibe no yɛ hwan a? NPP panin bi a wawu. Okay, ɛwɔ Koforidua hɔ. Ah, nti menim sɛ nipa titiriw titiriw so wɔ ne fie nti ebia obetumi ayɛ saa adeɛ no. Koforidua deɛ he yɛn ha Koforidua na Eastern Region Koforidua. Koforidua. Okay, nti Koforiduafoɔ mpakyɛ mo mpin mɛ mo TV no na mo mɛhwɛ Maame Yaa Fowa ne yɛn kɔ. Eti no me me bɛn no mekɔ ne hɔ ne ne kɔdi nkɔmmɔ no so na menim sɛ ɔyɛ saa adeɛ na mesi daabi. Mennim na ɔkyerɛ me sɛ ɔyɛ saa adeɛ no. Ɛna me so ɛnneɛ me mma mmiɛnsa yi mepɛ sɛ wode wɔn tu kwan. Nti mfitiaseɛ me ne me sista na ɛkɔɔeɛ, deɛ ɔdi m'akyi mmienu mhm. na ɛkɔɔeɛ. Yɛayɛ ama ɔne so kakra. Deɛ ɔdi m'akyi mmienu na me ne no kɔɔeɛ. Mm. Yɛkɔ no yɛkura ɛyɛ 350 a ɛyɛ old currency. 350 350 million. Ɛnɛ yi 35,000 Ghana cedis. Yes. Okay. Na yɛde kɔɔeɛ. Na a na nkɔmmɔ bɛn na moadie, kasasie bɛn na na moakasa asie nti maa wode 35 no hyɛɛ wo ho kɔeɛ? Ɛno no, na sɛ me deɛ me ne no akɔka ansa na me ne me sista no kɔeɛ no. Nti saa sika no koraa deɛ na yɛ sɛ ɔmfa nyɛ ade afoforɔ so wamfa anyɛ. Nti ɛno bɛhyɛɛ akwantuo no mu bio. Nti me ne me mma no nso rekɔ no, ɛna mesan de 650, 650 million san kɔeɛ. Mennya ntee w'ase yie. Me m'asɛm bisa no a mebisa woanyi m'ano. Mese Wo se ɛnam asi eh, Mister Asibe bi so na ɛma wode kɔhu Awurama? Dabi, dabi. Me se Asibe nana no no nti no, Okay. menim sɛ atitirifoɔ wɔ mo fie nti Okay. na mm, obetumi Ɛ, ayɛ ama wo. aboa me. Nti nkɔmmɔ bɛn na ɛkɔɔ soɔ maa woboaa wo ho 35,000 ansa Me wokɔ? ne no kɔdii nkɔmmɔ. Okay. Sɛ mede Koforidua hɔ ara na na mete nti menim no. Okay. Ɔmaa me nso pam adeɛ. Kaba hemaa no wɔ Koforidua. Okay. Nti no menim no sɛ nipa titirifoɔ wɔ ne fie nti na menim sɛ ɔbɛtumi aboa me. Nti me me ne no kɔdii nkɔmmɔ. Sɛn na wo ne no kɔkaa no? Me ne no kɔkaa sɛ ɛɛ yɛse saa adwuma wei wotumi yɛ, wotumi de nkurɔfoɔ ɛfa nkurɔfoɔ so tu kwan nti no mepɛ sɛ mema mmiɛnsa wɔde wɔn atu kwan na me mempɛ sɛ mede bɛfa yɛ kuromfoɔ so. Okay. Ama Adɛn ntia? obiara oh adeɛ bi wɔ a woyɛ na obiara te a ntumi nkɔ so. Okay. Nti woyɛ no secret a ka ebi obi bɛte koraa no Na nka ɔmo kɔ. kɔ. Nti ɛno nti na maa megyee no diiɛ sɛ ɛna menni obiara nso wɔ aburokyire hɔ so a Okay. nkwadaa no so baa kɔ soɛ hɔ. Nti me ne no kaa no so o ɔno ɔtumi yɛ no ɔbɛnya baabi so so ama nkwadaa no nso ɛkɔ a ɔmo atena. Okay. Nti akyire na me ne me sister kɔɔeɛ. Na yɛsan kɔdii ho nkɔmmɔ na yɛde sika maa no. Saa berɛ no a ɔne wo sista kɔɔ, mode sɛn na ɛkɔeɛ? 350. Nti mode rema no, na wo sista na ɛyɛ dansefoɔ a ɔwɔ hɔ? Me sista ne wɔ hɔ. Ansa na mode. Ɔde agye wa. Okay. Ansa na mode. Ɔne mmienu. Ansa na mode saa sika no rema no no, wɔne mo yɛ nhyehyɛe bi sɛ ebia motua sika no a yɛbɛyɛ receipt bi ama wo anaa biribi a, wɔanka biribi saa? Ɛno deɛ, menim sɛ saa adwuma sei na ɔyɛ no nti no, Mammisa receipt nso ɔntumi ndi nan nso. Okay, toa so ɛ. Nti akyire yi na mesan boa nkwadaa no ano ɛna mede nkwadaa mmiɛnsa no ɛkɔɔ no hɔ ɛwɔ fie na yɛkɔdi nkɔmmɔ no ara ɛna yɛde 650 ɛno nso nkwadaa no mmiɛnsa wɔ hɔ na yɛde maa no nti yɛkɔka ho a na akɔyɛ 9 950. Dabi o. 650. 35,000 plus 65,000 ɛbɛma yɛ sɛn? Ɛbɛyɛ ɛyi nine ɛyi 850. Waa na wode kɔ nti mpɛ sɛ wo a wosisi. Abusuafoɔ kyɛke bi ma me. Dabi. Si maame obi adi adwuma agya o. Wokɔ sukuu na ayɛ maths anaa? 65,000 35 ɛna wode 65 kɔkaa ho. Nti ayɛ sɛn? Na ayɛ 1 billion. 1 billion wode ba ne sika ma yɛ sɛn? Ɛno yɛ 100. Yɛbɛka no sɛ 100,000. Aane. Okay. Nti 100,000 na ɛkɔkɔ di Awurama hɔ. Saa berɛ no ansa na mode 65,000 no rekɔka ne ho no, na wayɛ, mode 35 no kɔeɛ no wayɛ processing no aduru he ɛma wonya akokoduro de bi kɔsɔɔ so? Me ne nkwadaa no kɔeɛ no, na kyerɛ sɛ wɔbɛyɛ passport. Na nti passport no, wɔma nkwadaa no kɔ ɛna wɔkɔyɛɛ. Me koraa me Ghana card ayera. Nti me fɔɔso yɛ akɔyɛɛ bi 4 million ne akyire. Sɛdeɛ biribi a me nso yɛbɛnya me Ghana card no nti na yɛ ɛna ɔmo yɛɛ yɛ nti passport no ɔmo yɛɛ. Okay. Nti akyire ɛna me maa me sister no edi m'akyi mmienu ne ba nso de 950 kɔɔyɛ. 950 bɛɛ bie mu a? 950 million. 95,000. Ah maame na meba o ɛde adwuma na woyɛ? Me metɔn abusua agyapadeɛ bi na na mepɛ sɛ mede nkwadaa no tu kwan. Nkwadaa na wopɛ sɛ wode wɔn tu kwan na wɔyɛ nkwadaa sɛn? Mmiɛnsa. Waa woyɛ mmoadeɛ woyɛ mma. Me sista wafiri mu ba baako. Ɛna wo mma mmienu. Me nso me ba baako. Na deɛ ɔdi m'akyi mmienu nso ba baako. Nti na sɛ nka abusua no mu no mo mo mma na nka mo bɔ ho ka. Mepɛ sɛ ɛ ɛ calculations a yɛyɛ no mepɛ sɛ esi so pɛpɛɛpɛ o. 35,000 di nkan kɔe na obi a wopɛ sɛ yɛde wo mma kɔ tu kwan passport kura nkwadaa no ni bi. Sɛ ɛno nti na yɛdii kan de ketewa kɔeɛ sɛdeɛ passport no wɔbɛyeyɛ na yɛbɛhu ne poma si bere. Okay, nti 35 kɔɔyɛ, ɛna akyire 65,000 nso kɔɔyɛ, ɛna akyire 95,000 san kɔɔyɛ. Ɛno kɔyɛɛ dɛn? Ɛno no, na ɔse ɔmo awie nneɛma bi, nti ɔno koraa edu hɔ na ɔkaa sɛ deɛ ɔde ɔmo bɛkɔ no sɛ 800 no, na ɔse 800 baako 800, nti na. Na ɔmo kɔ kuro bɛn so a? Na yɛ sɛ ɔmo nkɔ ɛyi. Yafo wa wo sika bebrebe akɔdi mu nyinaa baabi a woma ne kɔ koraa nso wonkae. Oh, me me nim na me Okay, kae kae. Wobɔ nsa no na abɛkae na abɔ hwɛma na abɛkae. Ma me mfrɛ me ba no. Ansa na wakae baabi a yɛde wo ma ne kɔ. Sɛnea ayɛ ka. Edu baabi no, ɔsesae sɛ ɛhɔ no, ɛhɔ yɛ ayɛ wei nti wɔn bɛkɔ ayi UK. Ɔde wɔn bɛkɔ UK. Sɛsɛi baabi a Ghanafoɔ yɛ ani kyerɛ paa na mebɛbobɔ so, ebi a meka a wobɛkae. US, UK, ne nyinaa yɛ UU o. UK wɔ hɔ, US wɔ hɔ, Canada wɔ hɔ. Ɛyɛ Canada. Ɛyɛ Canada. Asasa na ase US na ase. First no na mese Canada na wɔn fa wɔn nkɔ na ɛhɔ na na ebisa madam me nua bi na ɔsɛ ɛhɔ ne yɛ. Nti na ɛhɔ na wɔn fa wɔn kɔ nti sika no kɔ di ne nsa na ɔsɛ wɔn ɔbɛsesa. na ɔmo akɔ UK ɛna mo sɛ UK yɛ sɛ hɔ ayɛ den na ɔsɛ o ɛhɔ yɛ nti. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ UK ayɛ den? Madam me nua no. Ah. Me ma me nua ba. Okay, ɔno wɔ UK hɔ. Ɔno ahɛn. Na ɔsɛ hɔ ayɛ den. Na ɔsɛ hɔ ayɛ den. Nti. Me wɔ fa bi yɛfrɛ no Vincent Amoate wɔ sɛ hɔ nyɛ den koraa. Mm. Ɛhɔ yɛ. Nti ɔma ɛwɔ mu na sister bi a menim no wɔ Koforidua na ɔwɔ UK hɔ. Ɔma yɛ ne no yɛkɔɔ no hɔ koraa, no koraa yɛ August yi etwaa mu yi. Nti sister no nso bisaa no sɛ, Sister Luama, ɔsɛ ɛhɔ na na nka nkwadaa no ba akɔtena. Sister Luama na papers no moayɛ akɔduru sɛn? Deɛ ɛmaa m'ani baa me ho so yɛ saa nneɛma mmienu. Okay. Nti sika no kɔdidii ne hɔ wieɛ no. Me ba Tobo, ma menhwɛ interval a ɛmaa sika no kɔdii no. Mode saa 35,000 no kɔmaa no, ɛdii sɛn ansa mode 65 no rekɔ? Oh, ɛno ankyɛ. Bɛyɛ sɛn? Mepɛ exact oh, time. Akyɛ ara na bɛyɛ bosome anaa bosome mmienu. Ɛkyerɛ sɛ mhm. na menim sɛ ogu so ɛreyɛ nhyehyɛeɛ no. Ɔno na ebisaeɛ sɛ o 35 na mode baeɛ mede adi dwuma bi na mehia sika nti momfa mmra anaa woa na wode kɔɛ? Wammisa wammisa nso na mese mepɛ nneɛma sɛ ɔbɛyɛ ne ntɛntɛm na nkwadaa no akɔ. Ɛna ɔno nso sɛ nyɛ ɔno na ka kyerɛ me sɛ ɔyɛ saa adwuma nti ɛma megyee ne diiɛ. Edie mekɔ bisaa no ɔkaeɛ maa me gyee no diiɛ. Enti Nti na menim 60 sɛ ɔbɛboa me. 35 no kɔeɛ, one month na 65 kɔeɛ, ɛna ɛdii sɛn na wosan de 95,000 no kɔeɛ? Ɛwɔ mu ara kakra, ankyɛ biara na mede 95 no somaa me sister no a ɔdi m'akyi mmienu no, ne ba. Nti na wabɛhɛ me, wobɛma me sɛn? Yɛwie biribiara deɛ a. Wobɛma me bɛyɛ 100,000 deɛ sɛ nka ɛyɛ o. ɛna ka masom adwo me kakra oh me me deɛ na meka me obi asu n'ani wa mpakyɛw sɛdeɛ sika no si kɔ wrawrawra no. Daabi sika no deɛ nti a me menim sɛ ɔyɛ adeɛ no ama me ɛna sika ɛkɔ biara na nso. wɔn show results biara wɔn fa krataa biara mɛkyerɛ wo sɛ ebi a yɛkɔɔ ha ɛɛ yɛhia ɛɛ ebi a nkwadaa no koraa na wɔn hia medicals. Ɛno koraa bɛma woanya awerɛhyɛmu a ɛkyerɛ sɛ wɔretu anammɔn, yɛkɔyɛ wo medicals, yɛkɔyɛ wei, yɛhia yellow fever, ne nyinaa woante hwee but wodeɛ sika no kɔ ara na na wode rekɔ. Sɛ menim sɛ ɛkɔdi hɔ a ɔde wɔn bɛkɔ ama me, me deɛ kyerɛ sɛ ne gye a megyee no diiɛ sɛ ɔde me ma no retu kwan nti me sika no ɛwɔ bank koraa na na mekɔyi kɔma no. Okay, nti wode 95,000 no kɔmaa no no, deɛ ebiem na ɛsiiɛ? Nti ɛna ɔkaa sɛ baabi a nkwadaa no bɛkɔ no, sika no ɔgye na ɛyɛ 800, ɔbɛgye onipa ko no nso ɔbɛgye 1 billion 200. Me meka no old currency. Mhm. Ɛna 1.2 billion. Aha. Apart from deɛ wagye ne nyinaa. Dabi, ne nyinaa na ɛka ho. Yɛde bi bɛka ho. Okay. Na aso nnipa mmiɛnsa no deɛ. Ɛna meka so ɔma nnipa no nyi yɛ so. Ɛna ɔse ɔse saa nti ɔde nipa no number maa yɛn yɛne no kasaeɛ berɛ. Kwasare hwehwɛ Rama wɔ phone no so ma me ɛ na menhwɛ Berɛ titi sɛ deɛ maame yi ka yi saa na ɛte a. Berɛ titi bi nti yɛne berɛ titi no kasaeɛ ɛna ɔse saa na ɔbɛgye na mese saa na ɔbɛgye a ɔnyɛ ma me na nkwadaa no nkɔ ntɛm nti ɔse first batch a ɔno na saa mmerɛ NPP kɔ NDC aban nti no mebisaa no sɛ ɔse saa na ɔbɛyɛ ama me a tam bɛn na nkwadaa no bɛ. Tumi akɔ ntɛntɛm mepɛ sɛ nkwadaa no kɔ. Saa berɛ na wɔn passport no wo wode w'ani ahu? Ɛno deɛ na mede m'ani ahu but ɛwɔ nkwadaa no hɔ nti ɛno na maa me me ne bra no kasae na ɔse first badge bɛkɔ ɔde nkwadaa no bɛka na mesɛ ah na saa nkwadaa yi passport so wɔ wɔn nkyɛn na ɔde passport bi ama wɔn na ɔse daabi wama wo sika ɔse daabi ɛna mesɛ neɛ ɔngye sika wɔ sista no hɔ bi na magyae. Nti ɛhɔ na mefrɛɛ sista no sɛ, Bra Titi sɛ wommaa ne sika. Wo nso woakɔnɛte ama no deda ama yɛne no adi nkɔmmɔ. Ɔse first badge kɔ, second badge kɔ, third badge na ɛbɛkɔ yi. Ɛno ɛyɛ badge badge bɛn saa no? Me deɛ sɛ Bra Titi ne deɛ, menni, yɛne no antena ase sɛdeɛ me ne mo atena ase yi. Nti ɔno na ɛkaa sɛ ɔno na ɔyɛ, ɔyi firii Saa bra no hɔ no, Titi no na seesei ɔde nkwadaa no bɛkɔ. Seesei wo nkurɔfoɔ no dɔɔso, Awurama deɛ nko ara na yɛaduru so yi. Enti deɛn na asi wɔ Awurama asɛm no mu? Nti mehwɛeɛ no a bra no kaa sɛ, ɔse three months ɔde nkwadaa no bɛkɔ, anaa two months no, ɛno koraa yɛ August nie mu. Na mehwɛeɛ na mehwɛeɛ no a, nkwadaa no, mebisaa bra no sɛ, sister no ama ne sika? Ɔse daabi. Wa de ɛɛ passport bi ama no anaa? Ɔsi daabi nam sɛ ah na nkwadaa no passport no wɔ no hɔ ɛwɔ nkwadaa no hɔ nti sɛ sɛ kwan bɛn na wofa so a woyɛ papers na wode nkwadaa yi bɛkɔ bosom mmiɛnsa bosome mmienu nso aso a wamfa mu ankɔ nti wɔn ma wo sika deɛ a ɛnyɛ sika bi a wɔ no hɔ mhm. na kwantuo no koraa megyae ɛno na maa me ne Mr. Rama meka kyerɛ ɔsi daabi sika no nni ne hɔ na wɔ abira titi ɔmo sɛ me ne titi no akasa Titi sɛ sika biara maa no hɔ passport so so wɔ nkwadaa no ɛyɛ dɛn na woyɛ wei me nti me ne yɛ a na me ni sika na me ka ho se onya sika ɔbɛma me bi no no ɔbɔ aburokyerefoɔ bosa ɔgye sika no na start de bɔ aburokyerefoɔ bosa. Meba ma me ɛ ɛ ɛ Rama. Da ma. Na wo te sɛ. Ma mpa sɛ me ho yɛ na wo nso ɛ. Kopɔn adaroma me ho yɛ paa. Wadaroma wo nim yɛ afɔ wa. Ma mpa sɛ me nim no. Na ɛsi dɛn na ɔbaatan a ɔpɛ sɛ wɔde abusua wɔnom asefoɔ tu kwan, wabrɛ wo 35,000, wante hwee, wɔno ara wɔgye wo di nti wasan brɛ wo 65,000, akyire koraa ɔbrɛ wo 95,000, passport a yɛgye visa abom no wɔ ne mma no hɔ, afei yɛse wo first batch bɛkɔ, second batch bɛkɔ, adɛn na maame yi wabu no afa soɔ? Ma, mepaakyɛw o, deɛ ɔreka no, ebi nyɛ nokorɛ. Mennim maame yi da, mennim no da. Na mewɔ hɔ ɛna sister bi frɛɛ me ɛna ɔse maame no n'adamfo no no na maame no wɔ case, ɔnka nokorɛ. Maame no wɔ case, ɛkwan a mefaa so a mede huu no no na mereka no. Sɛ mmerɛ wɔ mu na mobɛtumi ama me akyerɛkyerɛ mu a. Mewɔ adagyeɛ paa nti kyerɛkyerɛ me mu. Mepakyɛ yi o, mepakyɛ yi o. Enti ma sista no frɛɛ me no na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpa me kyɛw. Maame no wɔ case na ne nuanom rebu no afa so nti na wɔde no kɔkɔ court. Enti mempɛ lɔya mma no. Ɛna mese mate. Enti ampa ara mewɔ fie na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔbɛkaa ne problem na kyerɛ sɛ sɛdeɛ maame no reka no ɛyɛ saa. Ɛna me se Ɛɛ mate. me me ba o, na kyerɛ sɛ maame yi ba a ɔbaa wo nkyɛn na nyɛ aburokyire sɛm na odi kan de bae. Mepakyɛw daabi, mepakyɛw daabi, mepakyɛw daabi. Me me ba gyina so maame, wo te deɛ wɔ kae? Mepakyɛw mate. Wo se na wo wo nim sɛ ma papa bi a ɔde asi be na naanee no no, ɛno ti na ɛma wo gye ne di wode akwantuo. Ɔnso se wo baa ne hɔ sɛ w'abusuafoɔ de wo kɔ kɔɔtu ɔmpɛ lɔya ma wo. Hwan na ɛka nokorɛ? Ɛno baa saa. Ɛno baa saa but aburokyire no deɛ na ama sika no koraa kɔdi didi no hɔ. Dabi, mese wokaa sɛ wonim no da. Ɛyɛ akwantuo no. Mese na menim no but na me me ne no nyɛ free. Nti ɛyɛ dɛn na wode lawyer asɛm kɔɔ ne Sister nkyɛn? no okay lawyer asɛm deɛ ɛkɔɔ ne nkyɛn mmom but lawyer no a ɔde no maa me no koraa mpo no wamboa me. Ɔgyee sika nso wamboa me nti metwa kɔ kɔe nti aburokyire asɛm no seesei ne yɛ ne ne E emu deɛ he na edii nkan kɔɔ ne hɔ, lɔya no anaa lɔya ne aburokyire? deɛ ne kɔ hɔ. Nti hɔ woatwa me ntorɔ? Wogye tom? O deɛ magye atom. Ok, Ba ɛhɔ no. meba. Mate aseɛ. Ɛrama kasa. Ma, mepakyɛw, enti ɛno na ɔde baeɛ? Ɛna ɔse na ne maame yare, na na ne nua kumaa na ɛhwɛ no, ɔno deɛ na ɔte Koforidua ha. Na ne nua no maame no wuiɛ no, ne nua no asɔ agyapadeɛ nyinaa. Nti ɔde ne nua no atintim court. Na ɔnnya mmoa biara. Nti obi na akyerɛ me sɛ menim obi wɔ Accra nti menhwɛ na memmoa no. Ɛna mese yoo maame, ɛneɛ na kɔ na akyire no mɛdi wo ho dwuma nti deɛ ɛbɛsi no mɛma w'aso ate. Ɛna ɔse yoo, ɛna ɔkɔɔe. Nti akyire mehuu lɔya bi wɔ Nkran a me ne no kaeɛ. Ɛna lɔya no sɛ sɛ ɔboa no a ɔbɛgye no 40,000. Ɛna mebɔɔ no amaneɛ. Ɛna maame Dinah sɛ ɔnnya 40 na ɔbɛnya 35. Ɛna mesi okay. Enti mewɔ hɔ ara na ɔsan baeɛ. Ɔbaeɛ na sika no 35 no ɛkuta no. Ɛna mese mate. Enti mede bɛsɛnde man no. Ɛna ɔse yuu. Emu ara na man no sɛ ne nsa ka sika no. Enti seesei no, ɔbɛpɛ sɛ lɔya no a ɛɛ okuta keesi no, obenya no na wabusabusa no nsɛm no ase because na maame no nsɛm no nsisi so. Nti ɔno ara pɛ sɛ onya lɔya no a keesi no wɔ ne nsam no na obusabusa no. Ɛna mesi yoo. Ɛna mebɔɔ maa amaneɛ. Ɛne ɛno nso Sɛ ɔbɛɛ. Awurame, lɔya ne hɔ deɛ ne Sika deɛ, no wo deɛ ɔde to bo. yɛ biribi ɛni wo hɔ. Pata se. Sika no ɔde yɛ biribi ɛni wo hɔ. Sa question. Ah, na maame no bisa ma asɛm, mo nso bisa ma asɛm, deɛ ayɛ na mɛka. Sɛsɛi no, yɛmmra akwantuo no deɛ no so, wahu, deɛ ɛyɛɛyɛ a saa sika no aba abɛdi wo hɔ no. Sɛ ɔse menkyerɛkyerɛ no asɛm ase nti menkyerɛkyerɛ no asɛm no ase. Ma mpakyɛw metumi kasa. Mete wo aseɛ but mekyerɛ sɛ akwantuo no ho nsɛm no yɛnkaɛ no lawyer no deɛ ne deɛ wagye atum sɛ ɛyɛ nokorɛ but sɛ akwantuo no saa sika deɛ he. 350 ne wɔ ne nkyɛn nyɛ lawyer sika a ɔde ma lawyer. Ne deɛ wɔ me nkyɛn wode brɛ me bɛyɛɛ dɛn sɛ maa ma ɔtie sɛ ma me sika ma Dinah fa no baeɛ wobɛkasa bebree mesɛe da na mankasa. Mehyɛɛ da nti ka nokorɛ kyerɛ wɔn, na wɔn nso reka a, na wɔn nso ahu deɛ wɔn nso bɛka. Lɔya wa anyi mi Ka sika. nokorɛ Asɛm kyerɛ no kwa wɔn. na me frɛ no ɔnkɔ nti na na me Enti mpɛ sɛ me mepɛ sɛ kɔ. mete Ka biribi nokorɛ ase wɔ Three ha. fifty ne kyerɛ wɔ wɔn. hɔ. Three Deɛ ɛka akwantuo sika no ho. 350 no Sese ɛno akwantuo sika na 350 wode baeɛ ɛyɛ anaa ɛyɛ lɔya si no sika na akwantuo wode sika no baeɛ? bia. Sese Awurama. akwantuo sika ana wode ba anaasɛ ɔman akwantuo ɛɛ lɔya sika no na wode baeɛ? Mebisa wo. Hey, mebisa wo question. Ne ne sika sɛn ankasa na abɛdi wo hɔ, Awurama? Man, man mpakyɛ me tie o. Se ne sika pɛ sɛn na abɛdi hɔ? Wɔse 35,000 na ɔdii kan de brɛɛ wo, ɛna ɔbrɛɛ wo 65,000, ɛna ɔsan brɛɛ wo 95,000. Ɛmu ɔdu paa. Enti sɛn na abɛdi wo hɔ? Yɛmfa nokorɛ nyɛ adwuma. Ma tie, ma tie, ma tie. 35 ma no nkyerɛkyerɛ wo mu. 35 no ɔde brɛɛ me sɛ mengye na memfa nyɛ lɔya mma no. Akyire no na ɔbɛ akwantuo asɛm ɛbɛto m'anim sɛ ɔwɔ mma mmaa mmiɛnsa na ɔpɛ connection de wɔn akɔ Canada enti memmusa mu mma no. Ɛna mese yoo. Enti ɛwɔ mu ara na mefrɛɛ no na mese oo obi sɛ ɔbɛtumi aboa wo na ɛyɛ school life enti wobɛnya boterɛ anaa? Ɛna ɔse aane. Ɛna ɔbisaa me sɛ ɛyɛ sɛn? Ɛna mese ɔse nipa baako biara yɛ 80,000 enti mmiɛnsa no bɛyɛ 24. Ɛna ɔse yoo. Enti ɔkɔboaboa ne ho ma ne one month mewɔ hɔ ara na ɔde 60,000. Wamfa sika no nyinaa ammom prɛko, ɔte hɔnom bisa no. Ɛna ɔde Ɔde sɛn na ɛbaeɛ? 60,000. Odii kan de 60,000. Ɔdii kan Ɛyɛ 50,000 Ɛnyɛ na 50,000. ɛyɛ sɛn? 65. Wo ne hwan na ɛkɔeɛ? Me ne me sister. Meba. 50,000 na Awurama mpakyɛ wɔde baeɛ no, wɔne hwan na ɛbaeɛ? Mepa, ɛnyɛ 50, ɛyɛ 6. Ɛnyɛ 5, ɛyɛ 6. Eti ɛno ɔba no, ɔse ɔne ne sister na ɛbaeɛ, ɛyɛ nokorɛ saa? Ma mpakyɛ ɔno nko ara na ɛde maa me. Ɛnyɛ me sister ne ah ɛno deɛ me ne nkwadaa ne na ɛde kɔɔyɛ. Ɔno nko Ɛno ara deɛ na me ne ɛde nkwadaa maa ne me. nyinaa bae. Dabi me bae me me sɛ mekɔ no me ne nkwadaa ne na kɔɔyɛ ɛno na me ne nkwadaa ne mmiɛnsa nyinaa kɔɔyɛ na ɛkɔtua sika no 35 no na me ne me nua no kɔɔyɛ. Okay. Nti 60 no 5 no me ne nkwadaa ne na kɔɔyɛ ɛm sɛ 50. Ɛ ɛ. Hwɛ Ɛnɛ ka nokorɛ, eh, Sister Dinah, sikasɛm na yɛreka no, ma nokwaredie mmra mu. Ɛyɛ sikasɛm na yɛreka, ɛfiri sɛ sika ketekete tumi yɛ nneɛma bebree. Enti ma nokorɛ, kyerɛkyerɛ mu yie kyerɛ wɔn. Ɔde 60,000 ɛna ɛdii kan baeɛ, ɛna ne two months ɔde 95 ɛso maa ne sista ba bɛrima ɛbaeɛ. Ɛno koraa ɛnyɛ ɔno na ɛde baeɛ, ɔde somaa ne sista ba, yɛfrɛ no Augustine. Mekɔhyiaa no wɔ bus stop ɛna megyeeɛ. Enti akyire na ɔsan frɛɛ me ɛna ɔse ɔde 80,000 na meka kyerɛɛ no sɛ maadan na twɛn na ɔyɛ wie a na yɛhu biribi a na afei yɛde ne balance de ama no. Bisa no sɛ asɛm a meka yi meboa a. Enti akwantuo no ho anammɔntuo bɛn, ɛyɛ dɛn na sɛ sɛ yɛabɛduru sei a, sika no wɔ, ɔse wode obi kyerɛɛ no a wɔde titi na. Me mebɔ bosea. Matie. Enti last year na meyɛ adom June July ɛna na nka ɛsɛ nneɛma no yɛ ready. Ɛna man no frɛɛ me sɛ Canada hɔ embassy no problem aba hɔ. Bɛn na Enti ɛredi ɔnya saa aboterɛ. akwantuo no ho adwuma? Man bɛn a? Ɔni ha, ɔwɔ Canada. Sɛn, Ɛna mpakyɛw? ɔse problem aba hɔ. Mpakyɛw, Enti Rama ɔnya wɔde sɛn? aboterɛ. Dɔjɔ se. Deɛ wɔredi akwantuo no ho dwuma a ɔwɔ Canada no wɔde sɛn? Ɔde Kwamra. Kwamra deɛn? Oh, Kwamra na yɛfrɛ no. Ne brother wɔ Accra nti Kwamra na yɛ a mefrɛ no. Nti ne brother no a ɔwɔ Accra no nso de sɛn? Kwamra na mese ma yɛfrɛ no, na mine ankasa deɛ yɛfrɛ no Ɔsɛe. Ɔwɔ Canada fa he? Ɛna anam okay wo deɛ mɛba hɔ but mepɛ sɛ mehu sɛ anamɔn bɛn na wo w'ani kuro Twawisi Santa mu sɛ sɛ wohu sɛ nkyɛ apart from deɛ yɛyɛ yi nkyɛ obi wɔ hɔnom a wɔmfa mma badwam sɛ yɛ na wakɔyɛ biribi na nnipa wuo a na ɛwuo wɔ wiase yi mu a yɛwɔ enti mesrɛ wo anamɔn bɛn na ɔtuiɛ na ɛkɔsii sɛn? Ɔse yɛn nkwadaa no ɔmo mma ɔmo nkɔ bio enti ohia ne sika. Dabi, anammɔn bɛn na Kwamora no a ɔwɔ Canada no tuiɛ? Mpakyɛ, ma mpakyɛ ɔse. Me se, anammɔn bɛn, at least yɛyɛ akwantuo a yɛnnim hwee koraa no, apart from passport no, yɛyɛ medicals, ɛɛ yɛwɔ nneɛma, police report, yɛwɔ nneɛma nkakrakra bi a yɛyɛ, emu deɛ he na moyɛ ma nkwadaa no? Ma, ɔma me te aseɛ sɛ Ɛno nti na me me so efi August last August me ka kyerɛw sɛ mu nyae no. Sɛ by June na biribi ayɛ ready ansa na ɔmo aba for visa. Me maa sesa no yɛ aware. Enti seesei ɔse me nsɔɔfo no na ohia ne sika. Ɛna me se mate. Enti ɛɛ eh, September no mine no de 30,000 ɛbaayɛ ɛna wobɛgyee wɔ fie. Ɛna November ɔde 20,000 nso baayɛ na wobɛgyee wɔ fie. Ɛna November naa ending ɔde 10,000 ɛbaayɛ na wobɛgyee wɔ fie. Ɛna second January yi a yɛwɔ mu yi, yɛno nso ɔde 20,000 ɛna wo se memfa nto wo phone so, ɛna ɛno nso me send maa wo. Enti wobie w'ano a ɛna wode bɛkɔ court, wode bɛ ɛna mesɛ manhu sɛ ɔbɛtua, obia ni hɔ a ɔbɛfa wo sika bi. Na nya Ɔhu sɛ sika no ma me no, sika no saa na mede maa wo. Sika no aka Saa na mede maa wo. ya nya aboterɛ. Sika no sɛn na watua na sɛn na aka? Ma ma mpakyɛw seesei sika no nyinaa aka ɛɛ ɛɛ 900. 1 billion. Mepakyɛw mama no 900. Wama me 900 aka 1 900 nti billion. aka sɛn? Aka 100,000 nyɛ saa? Mempakyɛw. Na ɛno no, seesei wohu sɛ, ɛɛ, wɔn ara koraa no, odii kan baa hɔ, wɔkaa sɛ, Asɛm da no so ma yɛretwetwe no, na saa sika yi akɔ a ɛmmaeɛ, ɛnyɛ ɔno nko Mepɛ ara sika ne na ba, mekɔ kɔbɔ anuafoɔ bosea nso so ka na ho. makɔbɔ bosea ɛka me Enti so mede saa de sika yi a sika aka nso yi, mu yɛbɛyɛ yɛ no mɛ dɛn? ɛsɛe. Yɛa Maa nyamekyerɛ. mepakyɛw mepakyɛw ɔse every month ɔde 20,000 ɛbɛbɛ no every month biara nti meka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ boterɛ na ɔde sika no bɛbrɛ no every month saa na meka kyerɛ no nti every month second ayi a ɔbɛsan de 20 aba second February yi a so me me ntumi mmua sika no ano Enti nti sɛ mo a mo mo bɛtumi one aboa month sika no biara ano no a mobɛma no twenty mɛgye mo thousand na account ɛsɛ number wo spread deɛ a na ɛsɛ 10 months o sika ɛsɛ ɛbɛhye Dabi obi a ɛnyɛ ɔbɛdi. 10 months, six 2025 months January Medi yi a ɔde 20,000 mede sɛnde no. Wode sɛnde hwan? Yɛmfrɛ titi no. Meba, meba. Yɛbɛgye titi no namba ne afrɛ no sɛ ɔde sika bi sɛnde no. Sista Rama, wo ne me kaa ne sɛ woregye me sika no ɛde abɔ bosea na ɛkyerɛ woatwatwa no ɛyi bosome handa. Menkaa sɛ menti ka nokorɛ ka nokorɛ. Bɔbosea na wogye me sɛ megye wo interest wo deɛ menka nokorɛ ne sɛ afei na meka nokorɛ. Ɔde bɔ aburokyerefo bosea. Ɔno ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔbɔ aburokyerefo ɔgye sika no nyinaa wie no yɛdi nkɔmmɔ sɛ ɔbɔ aburokyerefo bosea. Meyɛ adwuma bɛn na meyɛ? Menyɛ adwuma. Da bi a woba a wobɛto me wɔ fie. Ka kyerɛ me sɛ wobɔ aburokyerefo bosea nti wobɛfiri ayi plane ticket koraa ma nkwadaa no na wɔde akɔ plane ticket nso yɛfiri Nti wobɔ bosea nti wobɛbɔ bosea. Wobɔ aburokyefoɔ bosea. Maame Arama yi. Obiara ni hɔ a ɔsɛ ɔbɛtɔ ne sika adi. Nti sɛ maa me ba sɛ ɔmo nfa mo aba mo account number ma me na sika ne ba a ɛnkɔ gum na mo mo ano na mo nfa ne sika ma no. Mama, 5 months no deɛ yɛ biribi fa ho firi sɛ maame hu sɛ sika no wɔde ba wora ɛbom bulk wɔde ba na wɔde ba na wɔde ba yɛ biribi fa ho sɛ bɛyɛ yɛ ma 3 months na wode atwi ama yɛ ne yɛmfa ma no a megye di sɛ ɛyɛ very reasonable. Ma mpakyɛw 3 no deɛ ɔnnya nti ma deɛ yɛbɛtumi ayɛ ayɛ 4 months ma deɛ yɛbɛtumi ayɛ 4 months. Ɛ mpakyɛw sesɛe. Ma mpakyɛw 3 deɛ nokorɛ yɛ baako pɛ. Enti nokorɛ yɛ baako, enti deɛ wɔn bɛtumi ayɛ ayɛ four months ne ani ayɛ ne ne ɛde aba. Na maa mɛhia mo account number na ɛmmra mo hɔ. Mepaakyɛw, ɛmmra mo hɔ. Ankasa Because no, ɔnka Nyankopɔn ayɛ nokorɛ. adom a, deɛ Ɔnka woaka yi, nokorɛ, ɛkyena wo enti deɛ maa bra mehia mo na account yɛne wo number. ntena ase, na yɛne wo nyɛ saa nhyehyɛeɛ no nyinaa, na yɛma maame yi nso nyɛ mu dansefoɔ, na afei wo deɛ yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma bɛkɔ. Obi Mampakyɛw. koraa na 4 months no anduru. Mampakyɛw yi o. Me mpakyɛw ɛyɛ a na ma send mo account number no ama me. Wo deɛ bra, wo ba a na yɛne Ɔbaa wo me atena maame ase. yare nti mɛma me sista ba, mɛma me sista wɔ Kumase hɔ aba na wabɛgyina m'ananmu. Wɔ he? Ɔde bɛ send me. Mepakyɛw wankasa wɔ he? Maame wɔ Koforidua. Koforidua ne ha deɛ, wohu sɛ Dabi asɛm me kɛn, maame yare, yɛkɛn, ɔde ebia, aduro so nti deɛ me nnipa di maame nsɛ yɛ, ɛyɛ ketewaa bi, enti wo ba na wo deɛ womma ha koraa no a, ɛfam hɔ, yɛbɛtena dantia mu na yɛaka ama biribiara atwa, na yɛne maame nso akasa na yɛahwɛ anim sɛ sika no wode Mate bɛto ma. deɛ ɛda, wai? Ma mpakyɛw yie. Meda ase. Ma mpakyɛw nea ɛbɛyɛ next week. Next week ɔho. Ma mpakyɛw ae. Da Nti sɛ bɛn? mefrɛ obi a meba a ɔbɛhwɛ no na me ma mayɛ fast aba hɔ. Next week da bɛn? Yɛn yɛntwɛn odwoa da. Mepakyɛw mebɛba a mɛfrɛ da a na maka kyerɛ no na mo nso moafrɛ no. Mate yoo. Medase Nyame nhyira wo. Mate. Maame. Mpakyɛw yi. Maame. Maame Yafo waa. Hwɛ sika pɛ nna fam oo. Eh? Sɛ yɛamma yɛn ani anna hɔ wɔ kurom ha, nnipa paa nkurɔfoɔ, mese n'ano wɔ bi yɛkɔgyaa ne si Algeria o sɛ hehe hɔ baabi. Enti Ghana hanom sei, nsaanodwuma wɔ ha, saa sika puduo wei, enti can't it set these children up? Enti mma wɔnom nyɛ biribi. Agye abrokyire nko ara na nkwadaa kɔ, nnipa kɔ a ɛbɛyɛ yie. Obi de saa mentality no atena kuro mu ha. Mankɔ abrokyire amfa da me hɛ. Mese mehyɛ berɛ wɔ abrokyire. Wɔde ne passport wɔde firi n'akabafoɔ hɔ awura gyidifoɔ dan mu. Waba Pentecost, Methodist. Wɔnam mu a wabrɛ saa years no a wowasi no. Wɔde n'adwene too fam pɛɛ berɛ bi bɔeɛ a, ka afa kɔkɔ n'anim. Ɔmo, me mma no deɛ ɔmo yɛ adwuma kakra kakra. But Nti sɛ. nyɛ nti nti tie o, deɛ mepɛ sɛ meka ma wo te aseɛ nyinaa ne sɛ, fa hyɛ wo tirim sɛ nyɛ abrokyerɛ nko, kɔhwɛ wɔn a wɔgu hɔ no, wo deɛ go and look at them, ɛa na ɛyɛ tire o, ɛfa ma wo anaa afa ama wo, nyɛ wɔn nyinaa na akɔ, nansa yi koraa deɛ sɛdeɛ America Ghanafoɔ no si twa wɔn ba no, Connecticut man panyin mu yɛsɛ watena over 15 years. Hmm? 15 years no nso koraa no a wɔwɔ kuro no mu no, nneɛma nkɔ yie wɔ the street. Nti obi tumi kɔ no wakɔhyia ne nkwanhyiawuo, obi kɔ no wakɔnya haw. Hmm? Evangelist kakakra na cases no ɛnɛ yɛ nwie ne cases no o maame wei ɛnɛ sɛ wɔanyi bɛ 50,000 ama yɛ ankɔ lunch a mente aseɛ wɔn a wɔde ne ka no hmm. Kakakra ne N'ahema, agya. Nyankopɔn nhyira wo. Anɔpa yi deɛ w'ahoɔfɛ no aba te sɛ dudo no. Nyame nhyira wo n'ahema. Ɛnɛ anɔpa yi apopa w'akonnwa no biribi ayɛ set. Ɛba wo ho. Yeah. Piaw. Ɛde akonnwa no bɛsi kaa so na ayi ɛnkye hene sɛ menka nkyɛw sɛ nsuro. Yo. Ɛbɛyɛ ɔman ta no kwa odwo ntu. Because ɔno kura nti sɛ sɛ ɛnkye ma the half of ɛnkye nyina hwɛ adom. Wow. Nyame nhyira no paa. Ɛɛ n'ahema. Ɛgya. Me maame mewɔ questions bisa no. Okay. Bakyɛ wo se yɛfrɛ wo sɛ? Ana kuro no a ofiri nso yɛfiri tafo fo tafosh. Ta eh tamfoe. Tamfoish tamfoish. Asaman tamfoe. Asaman tamfoish. Okay. Asɛm koraa. Wɔsi asaman tamfoish. Manka tamfoish. Tamfoe. Maa wo ka asɛm te so. Asaman tamfoe. Tamfoe. Ɛhɛn na yɛ sɛ tafoe. Nsɛm a woka nyinaa na mene me nua baa no me nua no ɔdi m'akyi ne ɛkɔ hɔ wone bia bɛrima biara daabi o wone nua bɛrima ɔmo nyinaa nti aka wo nko a Agu nua no maa no. Case no dɔɔso o. Ɔmo a wɔde ɔmo ka no, ɔmo a wɔde ne ka no dɔɔso o. Yeah. Yeah. Awuraba deɛ nko ara na yɛate afiri mu. Hwɛ. Na wonim sɛ wonim sɛ ha yɛ deɛ yɛda yɛda aka ba yɛmfa amanfoɔ ntu kwan wahu. Na mekɔ da no mebaeɛ na mesesa me nsa ka sika no. Sista baako wɔ ase ha sɛ ha deɛ ɔmo nyɛ sɛ adwuma no. Oh, sɛ ate o. Ɔde maame fɛ no to hɔ. Ɔma no. Ɔma no. Na maame no wohu sɛ wasi Table a wɔatwerɛ hɔ travel and tour anaa? Oh daabi, obi na sister bi na menim no na ɔno nso na ɛyi. Ti maame no ankasa deɛ wohu sɛ ɔde obi ato ko obi na ɔse. Mehu yɛ no ɔno na ɔkaa sɛ ɔyɛ saa adwuma no. Ɔyɛ saa adwuma no ɛna ɔtakuru saa sika no nyinaa na na ahema mpɛ sɛ mbisa saa sika nyinaa onya no wɔ yi. Oh, abusua yɛ wɔ agyapadeɛ kakra. Nti abusua agyapadeɛ no na wotɔn? Ana wotɔn de ma maame no? Ɛɛ sɛ metɔn yɛ na me nso na mepɛ sɛ nkwadaa no bi ti bi. Ɔmo nyinaa. Nti saa sika no nyinaa no nkwadaa no ɔmo ntumi nfa nsa abrehyɛ business wɔ ha? Ɔmo betumi de ayɛ business. Abrokyire no na wopɛ sɛ ɔmo kɔ? Na mepɛ sɛ ɔmo nso kɔ bi. Na wopɛ sɛ ɔmo nso kɔ bi. Na wo nso woyɛ bɔga maame. Me nso menya no saa nka me nso mepɛ. Ah, na sɛ w'ani bere bɔga maame wɔ. Oh, nyɛ m'ani na bere. Ɔda yɛka sɛ w'ani bere ade biribi a ne nkyɛn ne bɔ ne kwan so. Wopɛ. Kyɛ sɛ nyɛ me mepɛ sɛ sɛ meyɛ bɔga maame. Sɛ nkwadaa no nso bɛnya. Evangelist, objection, meba. Um, me se mmaa adwadifo me se ɛnɛ kegyeteɛ Dubai ɛnya asɛm ketewa ɛmaa no ɛdwa papapa me se obi wɔ kegyeteɛ sisi ɛ wonya thousand wonya 200 a wɔde bɛba abɛfa pk nom ne adeɛ na watɔn ɛmaa no se menka nkyerɛ wo sɛ wɔn adwa papapapapa ɛnya asɛm ketewa ah Wɔn mfa nkyɛ wo. Ah, wɔn de bɛkyɛ wo. Me ara nso saa na meyɛ. Me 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 dwa di mu kɔtena kɔfɔ dwa saa. Nso di dwa. Woyɛ dwa di mu. Okay. Meyɛ tii a me nna. Okay. Na deɛ kyɛ ma pɔn ne nyinaa. Na kyerɛ sɛ wei na di ayi 1.9 billion. Yɛ nua baa no. Ɛnso ti watua 90,000 nti aka 100,000. Ɛsɛ yɛ di ka sɛ yɛ kɔ case no one one. Nti one. Wei yɛ ɛyi. 1.9 billion. Yeah. Maame no a yɛfrɛ no no deɛ wadi. Ba wama me bi. Oh, dabi wadi. Okay. Ti o sɛ wɔgye sɛ ɔde yɛ biribi a nka da hɔ ɔde w'adeɛ bɛma wadi. Nti wadi na ɔsɛ afei na ɔtuatua. Nti yɛnkɔ deɛ wasan di bi mu na nkyɛke sika no nyinaa. Okay. Okanta yɛ hwan a? Okanta yɛ obi a memaa no yɛ asase so adwuma. Asase ɔyɛ gold adwuma wɔ so. Ɔyɛ gold adwuma sɛ sɛn? Asase sɛ ɔyɛ ɔyɛ otu gold agudeɛ wɔ so na yɛne ne kasa owie a wɔnsiesie so wɔnsiesie yɛ. Ayɛ asase a ɛda fa he? Ɛda Asaman Tamfoe hɔ a. Tamfoe hɔ a, ɛyɛ hwan asase? Ɛyɛ abusua asase. Mo abusua no, wo nko ara ne nipa a wodi abusua no anim? Me na meyɛ panin. Wo na woyɛ panin. Na deɛ ɔdi m'akyi no atontɔn obiara nti no, me nso me na mewɔ Koforidua, 3 years ni na mefi Koforidua baeɛ. Nti Okanta no, wode asase no maa no kwan bɛn so? Mepɛ mepɛ kasa bi na ate afiri mu. Ɔkɔyɛɛ dɛn? Ɔse ɔbɛyɛ adwuma wɔ so. Adwuma Ɔbaa bɛn? me so, gold adwuma. Ɛna me nso me penee so maa no. Asaman Ɛna yɛyɛɛ Tamfo, moyɛ nhyehyɛe. galamsey wɔ hɔ? Mepakyɛw. Moyɛ galamsey? Mepakyɛw. Nti na asase no da wuram anaa ɛda fie? Ɛwɔ wuram. Ɛna ade maa no sɛ wɔnyɛ dɛn? Wɔnyɛ gala wɔ so. Mpakyɛw ae. Mo tɔn maa no? Yɛantɔn. Adɛn ntia? Na yɛyɛ no division sɛ kare yɛbɛnya sika nso ɔsisii me. Sika a ɔde maa me yɛ 1 billion ɛna 2,000. Saa sika a aba wo nsam yi nyinaa, deɛn na wode yɛ? Sɛ ebi na yɛ na Ebi na nka de wode 1.9 ɛde ɔmo tu kwan no. Ɛna ebi bi asi fie. Mo de bi asi fie. Ɛdan Nti nhyehyɛeɛ bɛn na wo ne Okanta no yɛɛyɛ na afei mehwɛ sɛ menya Okanta wɔ Yɛne ɔman ne so. yɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɔnyɛ division no nkyɛ. Ɔne kaa ɔbɛbɔ no ɔte a na yɛakyɛ mu. Ɔno ɔyɛ adwuma no sika no ketewa bi na ɔde maa me nso wode wɔyɛ awie. Asase no so so ɔnsiesie so. Nti yɛne ne kaa sɛ ɔnsiesie so. Ɔsiesie so, Owie a, ɔsiesie bɛn a? Wotu wie a sɛ ayɛ potholes. Nti Ayɛ dɛn? wowie a ayɛ amena potholes. Ebi asɛ ebi wɔ soro, ebi wɔ fam. Okay. Ɛhɛn. Nti wowie a na wama machine no alevel so nyinaa na asase no ada hɔ. Okay. A years time wobɛtumi ayɛ afuo Okay. ɛwɔ so. Nti sɛ sɛ Okanta wɔ yi? Ɔwɔ Asamantamfoɔ yi hɔ a. Ɛna wo ne no aka dɛn? Meka ho sɛ wɔasiesie so so wɔboa. Dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Mepakyɛw, monya momfrɛ no, monka nkyerɛ no sɛ asase no a wansiesie so no, me mese megye 1 billion 500 million na mede me ara mede asiesie asase no so. Mesɛ mɛfa ayi ɔmo kaa no ɛde saa excavator no asi so ɛna masan de aba bush hɔ ana do petrol ne fuel a wɔn bɛtɔ do wɔn bɛgye me ne nyinaa Ɔna wode mɛtua gye na mayɛ 50,000 no. Ma mede gye sɛ nyɛ nɛ 2 years ne kakra ni a 2 years ne akyiri ne ɔyɛ asase no so adwuma a wɔnsiesie so a wokɔ ka a wɔsɛ masiesie. Kwasa ɛyɛ patu pa wo bɔɔ din na hwehwɛ wo kanta ma me. Agyare yɛ hwan? Agyare so ofi Kwaben. Meba. Abusua Alicia Decor and Trading Enterprise sɛ menka kyerɛ wo sɛ ɛberɛ nya akyɛdeɛ no a na wɔyɛ no a wɔgu so yɛ a wɔyɛ no dendendendendenden. Wɔatete nneɛma no so sɛ hu ɛdeda fam enti bra. WCs ahodoɔ deɛ na nka wokura 550 ade bɛgye baako nti sɛ yɛate so. Yɛyi 50 no afiri so. Yɛse bra bɛfa mmiɛnsa kɔ fie. 500 Ghana cedis na kyerɛ sɛ biribiara yɛ kama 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 paa. PPR Pipes and Fittings no nso yɛate so, Union yɛate so, Adum, Abikyɛ yi ara na yɛwɔ, yɛwɔ Star Oil Filling Station hɔnom a. Yɛn number a yɛde di adwuma no yɛ 0558 063 836, 0558 063 836. Hello? Anta. Hello. Bɛbɛ na mɛmɔ ha o. Ɛna hɔ maame. Pom te sɛ. Ɛyɛ o na nso ɛ. Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ wɔ ha paa. Pakyɛ wo ni maame yɛ afo wa? Ah, me pakyɛ me nim no. Abɛ so na ane no. Oh, me mom deɛ ɛɛ me mi wɔ fie na ne kun ne kun bi a ɔne no ɛte ɛna sɛbi me nim no a me ne no yɛ free. Eti ne kun no na e introduce maame no ɛmaa me. Eti na ɔne no na ɛte a wɔte Koforidua. Eti ɛwɔ mu a na ɔse ne kun no yareɛ, ne kun no yareɛ ɛna ɔbaa me nkyɛn wɔ fie sɛ ɔsrɛ me. Ne kun no yare enti no mewɔ mmoa bi a mɛtumi de aboa no a ɛna agya me nso meyii sika de maa no sɛ ɔngye mfa no nkɔ hospital. Ɔse ne yam. Enti me ɛfiri hɔ no a na me ne no ɛde bɛyɛɛ fine because ɛnam ne kun so na me medi hu no. Eti emu hɔ a na afei ɛwɔ mu a ɔmo hia biribi a ɔno ma bɛbisa me, o mepɛ sei na mede ama wɔn. Me me ne ɔmo nte bɔne. Eti later na ɔno abɛka kyerɛ me sɛ ɔmo wɔ asase bi wɔ soro hɔ na ɔmo de bɛma me ayɛ ɛso adwuma. Ɛna me se yɛyɛ ne sɛn? Ɛna ɔse o ɔmo bɛyɛ no ɛɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛn nyinaa na yɛbɛyɛ adwuma no. Mfasoɔ baa ne yɛakyɛ. Nokorɛ ni, maame, me biribi a mɛyɛ bia before then koraa no ɔmo ɔbɛgye bisa wɔn hɔ koraa sɛ ɔmo de kɔyɛ ayie ɛyɛ ne wɔfa. Sɛn na ɔbɛgye wɔ hɔ? Wosi odi kan ba, woma ne sika kɔtɔ aduro, akyire ɔmo yɛ biribi a na wɔnom aba, ɛna ɔmo san bɛgye bosea, sɛn na ɔmo bɛgye yɛ? 120, 120 million na ɔmo bɛgye yɛ. Ɛna ɔmo de kɔyɛ 12,000 ɔmo Ghana ayie. cedis. 12,000 ɔmo de kɔyɛ ɔmo ayie. Nokorɛ ni, mambisa no da. Ɛna edi bɛyɛ nna ɛmo almost bɛyɛ more than one year koraa ansa na yɛkɔ akɔyɛ yɛkɔ akɔ start saa adwuma no. Eti yɛkɔ start yɛ no mu na ɔso ɔsanta wei dɛ mesrɛ wo, wei no wobɛtumi ate. Ɛnam so menni problem. Adwuma a yɛkɔyɛeɛ, me kun ketewa gyina mu. Ne babaa, ne babaa ankasa ankasa gyina mu. Wɔntoo adwuma mu da. Ansa na ne mma no gyina mu. Maame, asɛm a meka yi, ne nuabaa a ɔdi n'akyi, wopɛ a frɛ no. Sɛ mowɔ ne namba a, momfrɛ no na mommisa no sɛ, Maame wei, madi ne pin koraa. Yɛyɛɛ adwuma no wieeɛ, mekataa asase no fa ma ɛka baabi kakra. Ɛma adwuma no aseɛ hɔ no nso, baabi bebree wɔ hɔnom a yɛanyɛ so adwuma. Ɛna wo so wobɛtɔn. Ɛna nso bɛtɔn deɛ a, me deɛ sesei no adwuma no, asɛ heihei no operation ne ade nti, me mabireki adwuma no, me mete fie. Enti sɛ wobɛtɔn deɛ a, wo deɛ mɛtɔ, na mmom sɛ kwan ba mu sɛ yɛka sɛ yɛnyɛ adwuma deɛ a, na makɔ akɔyɛ. Ɛna wo so yɛ wobɛtɔn, ɛna wo ne me bɛtena ase ne yɛkaa, yɛnyɛ me nko ara na metenaa mu. Ɛno nso wo ba no te mu bi, wo sista te hɔ, ɛne ɛkaeɛ, ɛna ɛbɛsi 300, 300 ne na mema wo 20,000 sɛ gye, ɛna wo sɛ mewie a, ɛna mewie, ɛna mesɛ mewie a, na makata nea aka no so nyinaa, na mahu sɛ sesei biribiara nni hɔ biom, ɛna wotee m'ase, me ne wo saa tam yɛnte bɔne. Eti megyaeɛ ara ma ɛkyɛeɛ because sɛnea adwuma no kɔ no, wohu sɛ always biara no operation bi ne ade no nti no, ɛna me deɛ me megyae adwuma no akyim di. Obisa me bɛyɛ mprɛnsa na me sɛ o, adwuma no deɛ sesei ara no deɛ menyɛ ready sɛ mepɛ sɛ mewura mu yɛ adwuma no ansa. Ɛna ase memfa balance no mbrɛ wo. Balance a mede bɛma wo no nka 10,000 na mede bɛma wo. Mefrɛ wo sɛ obi sɛ ɔpɛ asase no nti mepɛ sɛ meda no ma no, na mmom ma memfa balance 10,000 mbrɛ wo a, woka kyerɛ me sɛ 10,000 no deɛ wongye biom, na mmom no wobɛgye 20,000. Mpacho mbisa no asɛm. Meba. Hello. Wo nso wobɛgye 20,000. 20,000 na wokaa sɛ wobɛgye no, ɛna meka kyerɛ sɛ, ah, madi kan ma wo 10 deda, agreement is agreement, nti aka 10,000 a mede bɛsɔ wo so. Ba me ɛhɔ adwuma deɛ, mentumi nkɔyɛ biom. Na mmom nipa no mede no aka to the sense sɛ ɔyɛ adwuma no wie a, ɔbɛsiesie so. Enti woyɛ na so wongye, wongye no. Ɛna meka sɛ ɛnɛ sɛ sɛ me sika no ɛnɛ fa ma me na menkɔ memfa ɛnkɔ siesie so prɛko ɛ. Ɛno nso nso so mfa ma me. Maame, meka Nyame atakiri. Meyaya maame no amfa ma me. Ɛna meka sɛ womfa 20,000 ne Enti me ba ma me deɛ woka na mepɛ sɛ meka kyerɛ no no. Fa 20,000 no na mmom hwɛ sɛ nipa a ɔde asase no bɛma no no ɔbɛyɛ so ɔbɛkata so. Kante. Maame. Deɛ wɔde nkra a wɔde asoma meɛ yɛ nti wɔso ɔbaeɛ ne sɛ, asase a wɔde maa wo ma wode yɛɛ galamsey no deɛ, wɔne wo nni ho haw. Wobrɛɛ no ɛyɛ 100,000 sɛ ɛno yɛ mfasoɔ a wonyaeɛ, wasɔ mu. Na mmom asase no, woagyigyagyigyɛ amena ne adeɛ wɔ so ma wɔbisa wo sɛ siesie so a, wose woayɛ nso ɔbɛkɔ na wonyɛeɛ. Enti ma no 50,000 na ɔmfa nkɔsiesie asase no so. Wose ne sɛn? Maame, ɛna me se, saa berɛ no, ɛnyɛ nnɛ asɛm na meka no, almost 5 years ni, 4 to 5 years ni, memaa no 200 Me million. bra Isaac wuiɛ koraa ɛbɛgye sika wɔ hɔ no nyɛ ayi 3 years 7 Memaa no 7 fie 200 nti million March sɛ ɔmfa, ɛne 3 years deɛ nti na ɛsie me no 200 million ɛsie na no mede March hyɛɛ no ne nsa no sɛ ɔpɛ sɛ 5 ɔde years siesie asɛm asase no woyɛ so a, asase nso 2 years gold ni a mede adwuma no 200 5 million years no ma. aba 5 years ma yɛsie yɛyɛ me bra na wie koraa wie ansa na akyire na ayɛ so Na adwuma. wotɔn asase maa no maa no kaa 10,000 afei obetua wo so Ɔnka wɔ ne. asase ma ntɔn 10,000 adwuma no ankasa ɔyɛeɛ no ɔyɛɛ so adwuma nyinaa na ɔmaa yɛwee no ɔsan yɛɛ twice ɔsan wanyɛ no yie na nka ɔbɛwie ayɛ ɛna Watɔn ɔsan yɛɛ so. watɔn asase ama no. Mentɔn asase maa no Deɛ obi na na ɔka so no. ɔbɛtɔ obi sɛ ɔbɛtɔ no ɔbɛma me 500 no ɛna wo se ka abɛtɔ Wo bɛtɔ no nso so a woantua me ka nso na wo gu so retu asase no. Nti ɔmaa wo 20,000 bi anaa 20,000 yɛ second one no second one no ɔyɛɛ so no ɛna me gyee one ayi ɔbrɛ ɔmaa me 20 na me gyee hundred ayi 200 kaa ho ɔyɛ asase no adwuma no mmienu mmienu Nti no wo ne kwa no nka asase tɔn biara ho asɛm? Asase tɔn koraa deɛ ɔmaa me ho sika ɔmaa me asase tɔn ho sika. Okanta. Mummy. Wɔse wɔne wo nka asase tɔn biara na mmom galamsey Mummy, wotu mprenu mese, sɛdeɛ sɛ womaa mobɛnya no na wobrɛɛ no adansediefoɔ a. 20,000 sɛ ɛno yɛ ne mfasoɔ. Ɔboa, ɔboa, wɔde ka Deɛ to he na papa Ɔde deɛ me he sɛ na nipa ɔboa? no anom yɛ na mese daabi me ma no nni hɔ. Me ba, deɛ he na ɔboa? 20,000 na ɔka no, me ne bi bɛtena ase adi ano sɛ yɛtɔ yɛ yɛ metɔ saa asase no, ɛna ɔno ne me di ano edi ɛna emu 20 na mede maa no no. Asase no a metɔ no mu 20 na mede maa no no. Maame, wote Saa deɛ berɛ no, wɔka mede no? Ɔboa, ɔkanta asase no woyɛɛ so adwuma mprɛ sɛn? Woanyɛ first one, ɛna woyɛɛ second one. Second one no woma no he? First one bɛn na meyɛeɛ? Me first one bɛn na meyɛeɛ? Me na. wodi me torɔ. Me se woanyɛ first one anyɛ second one. Meyɛ first one bɛn? Me ne wo abɛtena ase adi asase ano. Billion, 200 First one ayi meyɛɛ two me ne wo thousand. nyinaa wo kɔte mu bi na ɛsɛ mfasoɔ. Wo a wokɔ yɛɛ na me se ma me sika Ɛna no mepɛ woma me asase no sɛn? mɛtɔ. Ɛna wo Womaa me se sɛn? ade ɔtɔ ama me divorce. Ei, na wo nso saa na woteɛ? Awa, nanso saa na wo nso woteɛ. Ɛ ɛda o kante. Wo deɛ wo so nkata so a, wo deɛ mede aba ha. Mami, mi tutupi. Asase a wɔtɔ no a, wɔsan ama obi foforɔ, ɛna ne ti gu so tu. Na mo wɔfa yere nnɔbae wɔ so no, woamma nkurɔfoɔ ankɔyɛ saa ayi ayi pozo nnua no nyinaa, woamma wɔn ansa ankɔyɛ ebi so adwuma. Na me mayɛ komm na. Wo dɛn na wopɛ? No, na Sika mede deɛ akɔ he? megye 1 billion 500 million de akɔkata so. 1.5 billion yɛn kasa Ah, 1 one billion point 5 five hundred. billion ɛde akɔkata so. Ɔkata, wote Me ne wo na adi. Me ne wo na adi, me ne wo na akyɛ. Ɛna asase Na me ne no wo ankasa wie a kata so. bɛkata so. Dabi, mankata so anaa? Meyɛ yɛ mankata so. Kata so. Wɔpɛ wɔ bi foforɔ. Sisi a mekasa Susu asase no koraa, fotos efo bepɔ so asase no na bepɔ nnim. Okay, me ba. Okay. Asase no so. Biara kɔhwɛ na Hello. ɔbia. Maame fo wa. Baade sika so aka. Nyabotrɛ. Nkata so. Okanta. Hello. Me se, asase no wogye tom sɛ wo deɛ wo kataa so a ɔho. Ɛ maame yɛbɛma no akɔ akɔtwa mfonini a ɛwɔ hɔ no ɔde aba na wankasa nso bra. Ɛ wonim sɛ ɛ saa ɛ ɛ adeɛ wei yɛ ankasa yɛ yɛabra wɔ yɛ kuro yi mu a yɛ yɛmfa nyɛ adwuma. Enti sɛ woayɛ bi a atwa sɛ wosiesie asase no ma ne wura na agya wɔn nso tumi nya asase no sɛ ɛda hɔ yɛ a dabi ebɛtumi de ayɛ biribi. Sɛ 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 wɔnka yie mpakyɛw. Ɔyɛ ma me bu afu paa because me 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 ma ne me sika ndi kwa o. Me ma Ne ne deɛ na sika abu ndi mfu. kwa da. Wosisi me ne deɛ na abu mfu. Me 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 yɛ ma Na bu me bu afu. mfu Baabi a wobɛba na mede wo aba no. Me ni o me ni ni baabi a ɛna wɔ sɛ me nase da ni. Me baabi me ni baabi a. Oh, Ɔmo yɛ maame. paa wase. Okanta. Ɔmo sɛ sisi yɛ mi kasa yi wɔte wɔn bi fura yɛ so adwuma o. Obi yɛ so adwuma sisi yɛ mi kasa yi obi a mo nyina sisi yɛ yi na adeɛ kye a mo bɛ ti nsa asase no so sɛ ama nfa nkutu a ɔmo tutu a ɔno na atɔn ama o. Asase no nkurɔfoɔ yɛ wɔ so yɛ adwuma. Obiara nyɛ so adwuma deɛ ɛka kakra no ɛna ɔno n'adamfo solo bɛgye yɛ no nso wɔntua me ka ɔno wɔbɛgye fi me nkyɛn kakra no a no me wɔfa yere adɔ nti yɛanyɛ ɛno nso adwuma no ɔna solo no bɛka sɛ ɔpɛ. Yɛafo wa amanfo. Yes sister. Okanta. Wayɛ no 2 years ne akyire no a afu no obi gɔ so Woyɛ yɛ ano so. ɔde waka kyerɛ me. Sister mpatwɔ me wie. Sami 200 million ma mi na mi fa nkɔ kata asase no so a wɔnfa ama no. Ante mpakyɛ wonim ma yɛnyɛ no sei Nyankopɔn yɛ yɛadom a ɛkyena bra na yɛne maame ntena ase na yɛne ne nkasa na nteaseɛ nyɛ adwuma sɛ wo sika wɔ ne hɔ a yɛnye wo sika ma wo na afei wo nso fa kɔsiesie asase no so wae. Sisi a wɔn nea ɔde ama amanfoɔ a wɔn tutu no ɛno nso ɛbɛyɛ ne dɛn. Deɛ nti na me se Ɔno nso deɛ wɔtu no nso bɛtu hɔ. Oh. Eti mi de mi sika deɛ mi ne mi ka mi mi ne mi ka. Sɛ wo se wo kura wo 20,000 akɔdi ne hɔ eti bra wo deɛ wo ba a deɛ ɛwɔ mu no woka wo deɛ no ɔka ne deɛ sɛ 20,000 hyɛ no so a yɛbɛgye ama wo na de akɔsiesie asase no. Mepɛ sɛ mekɔ court ɔfɔ mi kɔ court. Papa deɛ me ne wo ka no wotie anaa ɔmfa Maame nkɔ yɛ court. wɔsɛ mi ntumi ma ɛnna mi ka no pie mi ntumi ma. Wontumi ma o. Daabi. Okay, ɛnneɛ lawyer bɛfrɛ wo why? Okay. Ho abiem. Aka solo. Solo no nso ɛ. Ɔno nso deɛ na meka sɛ asase no kakraka na ɔyɛɛ so adwuma yi kakra na na ayi me wɔfa yere adɔ no. Okunu wɛ. Ɔni hɔ. Ɔwɛn. Ɔni hɔ ɛgyae. Mo agyae. Nti na na wo kunu wo kunu ɛ ɛ ɛka ho ɛna na mo di saa adwuma yi. Ɛnyɛ sɛ me kunu ka ho. Kyɛ sɛ na ɔwɔ hɔ na na wotutu saa na mo wɔ nyinaa. Ma me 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 nkyerɛ. Dabi wo kyerɛ mu bɛkyɛ me bi ayɛ simple me sɛ na wo kunu wɔ hɔ ɛna na mo tu saa na mo wɔ nyinaa. Ɔne ne na na ɛyɛ adwuma. Nti wo kunu ni mu. Ɛyɛ nipa bi a me ne ne tena kɛkɛ. Agyare ne yɛ hwan? Agyare ne yɛ ɛɛ ɛsɛ adamfo bi a mahu no kɛkɛ ɛnyɛ me hwee no no. Ɛnyɛ wo hwee no no ɔnka hwee da. Ɔwɔ dabi nyɛ me hwee no no. Saa ɛdeɛ na ɛsi. Mekɔ ayi na ayi court na me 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 mekɔ court na mekɔ hu no. Nti ɔyɛ deɛ ɔdi dwuma bɛ wɔ court wa ɔno nso so ba court hɔ anyinam court. Okay. Sɛ ne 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 papa ahyɛ agyapadeɛ bi ama no. Mhm. Ɛna ne nuanom ne ne ko. Mhm. Na ayi sikasɛm. Okay. Nti ɔmaa ɔbaa bi a ɔne ne wɔ hɔ ɛmaa me na ebisaa me sika no. Mm. Na me nso mehwɛ sɛ deɛ na court asɛm na wopɛ sika a wonya no. Mhm. Ɛna maa mede maa no. Wo maa no sɛn? Ɛyɛ ɛyi 70 na akɔdi ne hɔ. 70 sɛn? 7,000. 7,000 Ghana cedis. Na ɔgye 60 nti akyire na ɔsan gye 10. Na wohuu no na ɛde sɛn na ɔde sikasɛm too w'anim a wode maa no? Na mehuu no mefa no sɛ afe aba. Nti maame no n'ase no na ɛde sikasɛm no too m'anim. Na me nso mehwɛɛ sɛdeɛ Nokorɛ woreyɛ kɔɔto ayi w'asɛm wɔ kɔɔto a wɔgyegye sika ne adeɛ no nti ɔde too m'anim no na mempɛ sɛ mema no but maame no paa me kyɛw ara deɛ wɔ n'ase no so na ɛfiri n'ase no so kyɛw pa no na ɛmaa me de W'asɔre, twa me to mu ɛ. Na eh, tap tap send sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wowɔ amanɔne na wode sika bɛba fie a mepakyɛw wɔ no no app no ɛno ɛna ɛyɛ secured ɛyɛ easy pakyɛw metɔn adeɛ meba nyabotere wowɔ USA wowɔ Canada wowɔ UK Ireland Italy baabi a wowɔ bia oh maame ɛnɛ woba sɛ na ade baɛ. Ne baage no koraa hwee nnim. Wobɔ bosea? Ɛneɛ ɛneɛ sɛ mekasa na wotwa m'anam biara a ɛyɛ piko bɔtol kɛseɛ no baako wate? Ah, tap tap send sɛ menka nkyerɛ wo sika ma neɛ kwan a wobɛtumi afa so de sika aba Ghana na ɛbɛba bɛduru asomdwoeɛ mu no ɛyɛ ne app no download the tap tap send app no na afei create account ma wo a wo ho transaction bi a wobɛyɛ bia no Promo code no yɛ akae sɛ wobɛyi so Nhyira FM. Yɛbɛkyɛ wo bonus ama wo nso wode ahwɛ wo how far ama biribi akɔ yie. Flower tissues a yɛde Daddy Lumba ato ho. Wei ankɔ ano ma mede me kra bɔ afɔreɛ. Meyɛ nea mɛtum ɔbɛkyɛ sika no nyinaa ne berɛ so a na ɔkɔ ɔno ɔnni haw biara. Pakyɛw gye tissue. Gye gye tissue no bi ɔho na ɛyɛ one way or the other no ne yɛde ana yɛ legend no woba nhyira fm hanom sɛ wobɛnya bi anaa nso sɛ wopɛ dodoɔ atu a na wafrɛ number wei sei 0242 748 469 na wo nso wagye wo deɛ paa maame wo ma no wɔn bɛtu kwan a mekyerɛ wo baabi a adeɛ wɔn bɛkɔ wate Sika no ba a, fa bra na memfa nkɔ hɔ. Bonva Stores se, Wopɛ sɛ wo te sɛ maame yi a wɔ ne ne ha hia potɔ ne ho yi, wode wo mma na ɛkɔ, wode wo side chick bi, wopɛ sɛ wobɛfa no firi Ghana koraa na wo yere ankohu no, anaasɛ wo wife no, awade wo ara ma, hmm, na na obi ka kyerɛ sɛ, awade no ara ma ohu ne nsa, ohu sɛ ne nsa gu ne ho ba, omfili sɛ ɛyɛ ɔno ara ne dea. Wate ase? Wopɛ sɛ wokɔhyɛm bi saa no a, mesrɛ wo ada, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Bonva Stores. Visa applications no, yɛbɛyɛ ama wo. Flight ne hotel bookings no nyinaa no, yɛbɛdi w'anim na yɛama akwantuo ayɛ fofoofo de ama wo. Mepakyɛw, wohwɛ akyiri akwan a, medi kan de number yi ama wo na makyerɛ wo baabi a yɛwɔ. Frɛ yɛn si yɛn number yi so, 0531 085235. Wobɛtumi nso afrɛ 0261 671 686. Wohwehwɛ yɛ kyerɛ kwan a Kumasi yi ara na yɛwɔ, yɛwɔ Ayigya, yɛbɛn ɛyɛ Victory Baptist asɔredan no a ɛwɔ Tech Junction, Ecocent Road hɔ ara. Bɔ mmɔden ara na bra na yɛne wo ntwetwe nkɔmmɔ. Flora Kids Diaper na abaatan no bɔ no yɔyɔɔyɔ, kyerɛ sɛ woduru dwa so a, ɛho ayɛ den paa yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa. Obiara retɔ bi de abɔ ne ba. Sɛnti ne sɛ wode bɔ wo ba no a, ne to ho yɛ wesee kɔsi nnɔnhwere no dumienu. Ɛba saa a, abɔfra no da nna hɔ ma baatan wo nso w'asom dwo. Supermarket biara a wowura mu biara wobɛnya bi. Wopɛ no dodoɔ atu deɛ a na wafrɛ Delta Paper Mill ɛwɔ 0243 033 033. Ɛɛ Sintex tank, ɛno na yɛde si fie ma fie ɛyɛ dwoodwoo. Gya no wobie yɛ a wobɛhu sɛ nsuo yi ɛflow sei tatatatata. Pakyɛw, yɛwɔ akɛseɛ yɛwɔ nketewa. Size bɛn na wopɛ? Colours a yɛwɔ no, Obi wɔ hɔ a onim sɛ o syntax black black colour nko ara na yɛwɔ, daabi, yɛwɔ different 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 colours. Yɛwɔ 400 agents a nationwide, Ghana ha nyinaa, yɛato wɔn apete a wɔtɔn yɛn nneɛma no de ma yɛn. Online shop no nso yɛ adwuma, ɛno yɛ syntaxgh dot com. Frɛ yɛn seesei ara na kyerɛ yɛn deɛ wopɛ na afei yɛmfa mma wo deɛ anaa number no yɛ 0244 335 168, 0244 335 168 na wo nso woagye wo deɛ kama kama paa. Enti agyare wo se menka deɛ no nkyerɛ no. Ɔmɛtua me ka. Ɔmɛtua wo ka. Ɔno deɛ wonnye interest biara. Sɛ ne ho kyerɛ no. Ne ho kyerɛ no okay. Ɔno sika no kɔdi no ɔde sɛn? 2 years ɛboro 2 years kakra. Dubai foɔ mmaa no se menka nkyerɛ wo sɛ wɔn reba abɛhwehwɛ wo, wate? Ae. Ɛ, ɛ, Agyare. Madam. Na wo te sɛn? Ɛsɛ. Na adɛn na obi hu mmɔbɔ wo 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 kɔ court ɔno nso kɔ bi wo so nini wɔ so nini wo sɛ soɛ me na mehwɛ wo twe o sɛ soɛ me na mehwɛ wo nini o sɛ dɛn wagye ne sika 7000 2 years ni wofa sika yi ma adɛn. Oh madam mepakyɛw ɛnyɛ sɛ me ba ma no ɔno onim ɛkwan a ɛfaa so ɔde sika no maa no. Ɛna ɛfaa so ɔde sika no maa wo. Na Mewɔ store, na meyɛ adwuma wɔ store na me nua no, me papa ma, me papa firi mu no, wɔn bɛ protu store no, wɔn ara na de nyinaa hyɛ wɔn nsa, baako yɛ protu ne wɔ Asamahɛ, ɛfrɛ no wɔ Sɛgyanfi, ɛna ɔbaako nso de Kɔdu Gyanfi, wɔ Koforidua health center, na me papa wo, me papa wo yɛ no. Ɔde wɔn kɔɔ sukuu, na yɛn ne de wɔamfa yɛn ankɔ sukuu nti, ne ntɔɔ yɛn mmienu. Ɔmaa me nua baako baako na me nso ɔmaa me baako. Nti me no ɔde maa me no, yaw ne koraa kɔyɛ adwuma wɔ mu, polisini na ɔwɔ Asaman akɛse no. Wakɔyɛ adwuma wɔ mu ama ɔtɔn mu nnoɔma fae. Nti me papa de maa me na nnoɔma nnim. Ɛna metɔn me kaa a mede yɛ adwuma na mede frɛ nnoɔma guu mu. Mede fɛɛ nɔɔma guu mu 2 years ɛna me papa bɛfirii mu. Me papa nso yɛɛ will ɛma yɛkɔ widi wɔ Koforidua. Ne nyinaa ɔfrɛɛ nnipa, n'abusuafoɔ na ɔde sɔɔ no maa me ɛna ɔde baako no nso maa me nua no. Me Yɛ papa dɛn na bɛfirii mu sika no. no bɛdii wo hɔ? Wɔse wɔhyiaa wo kɔɔto dan ho ɛna Ɛno na wokaeɛ sɛ wo mekyerɛ ho akyere wo ɛno na ɛna mekyerɛ mu ɔbɔɔ wo akyerɛ bosea wo no. 6000 na akyire ɔde 1000 bɛkaa ho. Ɛyɛ ɛyɛ ampa ɛno na mekyerɛ mu akyerɛ wo no. Enti me me so dabi wo deɛ wokyerɛ mu ankwasi wie o adɛn na mfeɛ mmienu ni 7000 na ahyɛ wo to obi yɛ wo papa wahu sɛ ho kyere wo na ɔde ama wo adɛn na woama no akyɛ. Ah na me me pa kyɛ o store no a na me ɔno de maa me no me yɛ sɛ ɛsɛm no wɔ court nti court no bɛka na ka store no ma bie me bie a emu na bɛyɛ adwuma na mede atua ne ka nti ɔno me nya sɛ nte aseɛ. Bra wo ne ma asɛm bia me dɛ ahokyerɛ na woma ayi ayi ɛɛ ɔgɛɛ no maame Baba ma collapse o. Ɔgɛɛ no maame kaayɛ na kyerɛ sɛ mehu sɛ ampa me so mehyia akɔɔto ne ahokyerɛ no ɛna ɛma sika no baa hɔ wo ne ma nka sɛ wowie a na mekɔ aso mate sɛ woatɔn w'asase last manka nkyerɛ wo Wo de nnɛ mede bɛma wo, ɔkyena mede bɛma wo. Meyɛ wo mu a na me werɛ afi. Ɛna me nso a, wohyɛ me de tua saa. Mpakyɛw betwam sika ma me wae. Wiase adeɛ a yɛde yɛ wo ɛnyɛ wo dɛ yɛmfa nyɛ wo nua wate aseɛ. Mepakyɛw mete aseɛ paa. Nti sika no betua ma no da bɛn na wode bɛba. Oh mepakyɛw ayi no koraa Friday no ɔfrɛɛ me ɛna meyɛɛ sɛ Ayi ayi no Monday ya ɔfrɛ me ɛna ɔyɛ sɛ dabɛ na me ntoma na me so me sika wɔ baabi nti Friday wɔn kɔm de bɛma bɛma no bi na obi a meyɛ ba ne wɔn. Da bɛn Friday na wo ka fiada wei ɛɛ. Mepa kyɛw ayi bisa no. Fiada no me ba ha kora me frɛ no. Me se tobo efiada wei a. Mepa kyɛw ayi. Baabi a wɔwɔ. Ae, n'ase no de me akɔ ne fie da. Nti wonim baabi a wɔwɔ. Mm. Ok, Agyare, Nyankopɔn ayɛ adom a Fiada, yɛbɛhwɛ w'anim. Sɛ Fiada duru na mante wo nka a, wo mmom wobɛte me nka, wai? Hefa na wowɔ a yɛka kɔtɔkɔ asɛm yi, onua? Hello. Mese fiada sɛ mante wo nka a, wo mmom wobɛte me nka. Wɔse kɔtɔkɔ te sɛ team no ɛna ɔmo ka no wodwen ho sɛn? Sɛ mpakyɛ waka kyerɛ no nti wate wahyɛ da na ebia wama wei na ayɛ. Na wo te sɛ ɔmo ka kɔtɔkɔ asɛm? Mpakyɛ. Ɔmo se kɔtɔkɔ ayɛ dɛn? Ɔmo mma commentary no ɔmo deɛ. Ah, ɔmo ahyɛ anaa? Ɔmo nhyɛ. Big mama, woyɛ ɔbaa, yɛ ne ho adwuma ma me a. Ɔyema. Mr. Wei deɛ mia me ba foo a. Wei deɛ wo kɔ yi evangelist 100, 10,000 ɔhemaa 10,000 wama me 20,000 wama lady 10,000 ah sɛ me na meyɛ panin. Kado ɔdi kan kasa nsa ne nka ɔno na bɛgye. Me na meyɛ panin me ba no no nti no me na mɛgye kɛse nti wo ma me 200 million tete no ama ɔhemaa yi foo ayi. Wo ti mu ɔmmerɛ anaasɛ woagye mi? Oh, nyɛ gyimi na magye mi. Ɛyɛ, me menim sɛnea ahokyerɛ teɛ. Nti, sɛ ɛyɛ bla wei ne deɛ. Mema wo nkasa o, tie. Ewiase wei a yɛwɔ no, sɛdeɛ w'adwene teɛ no, nyɛ saa na obi adwene teɛ o. Wode sika rekɔ akɔma obi sɛ ɔmfa wo mma nkɔ aburokyire. Wadi kan ama no 350 million. Sɛ sɛ wo sɛ sisɛ sika no wɔsɛe no o. Sɛe de wɔsɛe no. Nso ɛwɔ bank koraa nso na mekɔ yiyi o. Enti saa sika no na wode ma nkwadaa no sɛ wɔn mfa nyɛ adwuma wɔ Ghana ha nti nka ɛnyɛ yie. Hwɛ, wo wa yi. Nkwadaa no, Tie, mate deɛ woka no. Ma w'adwene mu nyɛ du. Mate. Sɛ sɛ akoa yi a wokɔhyiaa no bank, mekɔ a me yam hyee me. Na mekaa sɛ ɔbɛka sɛ na me mpena no no. Ɔhu sɛ deɛ ɔrestate asɛm no. Woahyia wɔ bi. Ei! Ɛnneɛ wowɔ sika paa o. Oh, dabi o, sɛ na mm. Dabi fo wa. Ɛnyɛ da koro pɛ, mehyia hyia no. Woanyɛ adeɛ. Ntoto sika ngu saa. Ɛnyenyɛ wo nneɛma saa. Kyɛ sɛ nnɛ sɛn na wode baeɛ? Ɛnnɛ no ankasa no maame. Sɛnti a mese megye 200 Wode sɛn? Wode ɛhɔ deɛ wokɔ akɛseɛ mu. Yɛmfa mmra fam. Ɛnɛ koraa de mepɛ sika da a meba no. Hwɛ! Ɛnɛ deɛ. Na woatumi ahyia obi ɔkɔ na wobaa me ho nyɛ ɔmɔbɔ. Mekɔhwɛ m'anim baeɛ. Kɛbɛbu wo ansa na wakɔ. Wofi sɛ meyɛ meta meyɛ takin takin bebrebe nya wofi sɛ ɛyɛ easy. Evangelist. Mɛyɛ mɛyɛ na ɛnɛ. Akoa na mo ne ne kasa sisi ano yɛfrɛ ne sɛ. Agyare. Agyare wawe maame no. Ɛm sɛ ɔde Paul Oh, dabi o. Oh, tie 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 maame. Ɔsɔ dabi. Mhm. Agyare Ne menya me ho saa o. Dabi o, mɛpa. Na sɛ deɛ ɔsi kasa yi deɛ. Pero ɛɛ. Na n'ase n'ase Ɔstarte no. Na n'ase n'ase koraa na. Wɔsi kɔtɔkɔ ɛhɔ no koraa na eku me no. N'ase koraa na ɔba ɔne ne wɔ hɔ maame na ɔne no ɔmo yɛtena ase na ɔne me kan yɛ ansa. Sese na sɛ me nso me wɔ court problem wobɛma me sɛn. N'ase ɛna ɔne no nyinaa na ɛtena ase. Dabi nti mo abusua no mo abusua no abusua pa no nim. Fɛfɛ ni bi ɔsɛ afɔlewa. Yɛn yɛn abusua. Ɔsɛ. Afɔlewa. Abusua pa no nim. Ɛni abusua kyɛ sɛ. Yɛwɔ me na me maame ɔbaa baako na me nana so yɛwɔ ne baako. Nti aka wo nko ara. Ebi wɔ hɔ but. But wo na ayɛ panin. Me na meyɛ panin nti ɔmo a. Sɛ wode odi kan no ɔno ɔde kyɛ ɔde kyɛ. Wo sɛ wo ne wɔn wo sɛ abusua wo ne wɔn di kɔmmɔ. Ɛsɛ mama yɛ ha deɛ yɛka nokorɛ o nti ma ne nhaw sɛ yɛ yɛka mia wo a ma ne nhaw ɛsɛ sɛ yɛka kyerɛ sɛ bɛyɛ obi so yɛ bi a. Ɛsɛ sɛ wo ti mu yɛ den ma wo ho mmra wo ho so sɛ deɛ woyɛ no wosɛe sika no. Kyɛ sɛ wotumi tam 101.9 billion ɛde kyɛ kwa. Ɛde kyɛ. Na wode nso ahyia o. Asɛm a ɔka ɔbɛma wo 200 200 no yɛ sɛ sɛ wode sika no sɛ na wode bɔɔ mu maa no mefa sɛ wokyɛ mu mmiɛnsa koraa na ade ma no a ɔde bɛyɛ mfie num na ɛbɛtua. Mekyɛ mu mmiɛnsa na maa no. N'ahema ɛnyɛ wei nko a o aka mmienu. Case no dɔɔso o sɛ mede ano reta na ɛkyena yɛatoa so. Aka mmienu. Firi sɛ ɛ ɛ. Solo no. Wosi solo no ɛyɛ dɛn? Menkɔ piwak but mehwɛ adeɛ. Ɔkɔtuu gold kakra wɔ asase kakra na Okanta yɛɛ no a na ne wɔfa ayere afuo wɔ so no ɛna ɔtɔɛ na ɔno nso waba me ho abɛtɔ. Ansa na masonni no nso ɛno nso. Masonni no yɛsi dan no. Masonni nso adidi. Masonni no di sɛn? Solo no deɛ no yɛ sɛn? Solo deɛ no. Solo deɛ dɛ mɛgye one billion wasisi mi. Adɛn ɛyɛ dɛ ante asase no ho na wobɛgye one billion. Ɛɛ wo ba yɛ no se yɛ fie no a yɛsiesie no sika ma short sika eti no fa sika no brɛ me ansa na wakɔ yɛ adwuma no deɛ me hu yɛ sɛ wakɔ yɛ adwuma no koraa nyina sɛdeɛ okanta no sisi mi no wopɛ sɛ wo sisi me boro so. Asase no ebi da so da hɔ. Ah. Sɛ ɔkanta kasa wɔ sɛ still amanfoɔ wɔ so ɔmo yɛ adwuma. Deɛ amanfoɔ wɔ so ɔmo yɛ adwuma no yɛ kakra na ɛkae na ɛsɛ asase no mekɔ so. Asase a wɔatu di daadaa. Na sɛ nkurɔfoɔ da so wɔ ɛyɛ so adwuma deɛ a. Dabi o, ɛnyɛ asa nkurɔfoɔ nni so ɔmo yɛ adwuma o. Kakra na na mese mo fa yere afuo wɔ so no a yɛgya too hɔ no ɛno na solo no Sɛ m'adamfo ne Solo no nti mewɔ fie na Solo no baeɛ me koraa na menyɛɛ m'adwene sɛ mede mu Nti obi Solo aba wogye me Solo no hɔ. sɛ kyena wei Megye a no one continue story mpakyɛw ɛkyena Solo sɛn? Megye no 1 billion. Okay ɛna Mason no Mason ɛ? no nso ɛ? Mason nso deɛ yɛ cement 42 aka no hɔ na sika a na ɔde kɔsa anwea nso 3000. Me 3000. ba why wo kasa no wo ka bibi sɛ wo wo yɛ bodwa bodwa wo tɔ nnoɔma tɔn. Yɛsɛ koraa deɛ me. Enti saa 7000 a wode maa Okansi eh di sɛn? Okanta. Dabi agyare no. Agyare. Nti nka wontumi nfa nka wo sika ho nyɛ adwuma. Just mhm. Etimi de aka me sika ho yɛ adwuma. Na woasi abusuafie ama abusua no deɛ. Na sɛ sɛ wotumi sɛ akɛseɛ na adeɛ kɔ mu amanfoɔ dede wo ka thousand ne 2000 deɛ wonya nkaeɛ ho. Ɔ ne deɛ obi ano meka thousand. Ayɛ akɛseɛ mu a. Ɛyɛ deɛ ɛyi ɛka no deɛ ɛno ana ɛna ɛyi no. Medɔ horo sɛ sɛ meboa mo mbosea 1 billion na mamfa bɛɛ bosome bɛɛ 6 mɛtua. Bosome 6 kɔ Mesɛ mede ha ya na mowɔ menkɔ baabi a da bia mɛbɛyɛ adwuma. Ah, menwane. Wate aseɛ? Wɔn a wɔma me 100,000 pɛ. Mama deɛ no maanyɛ Anyɛ maanyɛ ayi. adwene sɛ sɛdeɛ But sista no mama, ka kyerɛ me no ma na menim ma sɛ ma ma ɛna menka ɔno nso biribi so me nkyerɛ ne wo. ne ka sɛ sika no a ɔregye no sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsisi me. Tie. Ɛne sɛ wasisi me nti Maame, na megye. maame, woyɛ maame panyimu. But deɛ mepɛ sɛ mɛka akyerɛ wo nyinaa ne sɛ, sika wɔ wɔn ho, ɛwɔ ntaban. Sɛ wonim saa bɛ no kyɛn me o. Wogyaa no na ɛtu kɔ a, ɛkɔ ɛfa so ɛkɔ yɛ no ɛma. Enti sɛdeɛ wosi nya assets ne adeɛ no by now, sɛ sika wɔ wode duru Dubai ɛgye store o. Na nka bi a mo ne anwa bi gum na wo mma boys yi wɔn mu kitikiti anwummerɛ wɔn apɔn wɔn kɔ fie a, saa berɛ yi nka woto wo nsa ɛda sika so, woto wo nsa ɛda sika so o. Enti gyae mede asase maa wei, mede maa wei, ne nyinaa yɛ agyapadeɛ a ɛda hɔ ma nkyirimma. Abusua asase a de maa ɛtu galamsey firi so, ahe ara na wonyaeɛ? Deɛ wonyaeɛ sɛ woadi ama no asa. Ɛno bi na wode bɛma me no, me ba. Yɛbɛkɔ akɔyɛ galamsey sɛ wobɛkɔ. Yɛasaman tamfo sɛ wonim hɔ. Wonim hɔ. Hwɛ. Yɛkɔ ano. Abusua, mepa kyɛw, madi kan ama woate aseɛ sɛ deɛ ɛtete wo a ɛha obiara no, ɔbrɛ dwumadie, we are going a different level. Obi wɔ hɔ koraa na ɛnyɛ biribi a ɔpɛ sɛ ɔpɛ awerɛkyekyerɛ nsɛm bi. Maka akyerɛ wo sɛ, ɛnyɛ daa nyinaa na yɛba abɛtena ha a yɛbɛka nea barima bi yɛeɛ a ɛnyɛ. Yɛwɔ obi nso a ne kunu ayɛ nneɛma papapa a obetumi adi ne ho adanseɛ. Production line wobetumi afrɛ. Wo yere nso yɛ ɔbaa papa. Nneɛma a ɔyɛeɛ a ebetumi asua biribi, mmaa nyinaa betumi asua biribi afiri mu no, wobetumi afrɛ na wo nso aba. Yɛbɛma wo akwanya na moatena ase. Me yere te sei, me kunu deɛ, ɔboaa me fa ha, ɔde me fa ha. Sɛ nso wo deɛ no nyɛ, wopɛ sɛ yɛba mu nso a, number a wobetumi afrɛ, ɛno yɛ production line, mepakyɛw, ɛyɛ 0534 186 209, 0534 186 209. Mepakyɛw, number no no no, bɛyɛ kakra no, wobɛhu sɛ yɛba a, da bi wɔ hɔ, once a week bi wɔ hɔ a, obi ba bɛka n'abrabɔ mu nsɛm, deɛ ɔyɛeɛ ɛboa no, deɛ ɔyɛeɛ ammoa no, na yɛsua adeɛ na yɛkɔ yɛn anim. Yɛkɔ Piwak asoɛeɛ na Dɔkta Broni, ɔno na yɛde no bɛkɔ ama akɔyɛ galamsey. Kwabena me ho Broni a ɔbɛma sika no mu ayɛ duru. Dɔk, na ho te sɛn? Nyankopɔn adom. Biribiara yɛ fine. Maame nka wo pɛ bosea wɔ hɔ anka bɛgye sɛn? Sɛ ɔwɔ sika bebree nti no. Yeah. Menya bɛyɛ 2 billion. 2 billion. Mama wei sɛ ɔmo tɔ nnuro o, ɛbɛkɔ ntɛm paa wate. Dɔk yɛnkɔ. Meda ase. Ma menkyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa awia yi. Ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Ɛfiri Piwak Natural Health. Garlic korɔgyenn na yɛde ayɛ aduro no. Yɛmfa nka agya mfa nsuo biara mfra mu. Ɛno nti mu ahoɔden no gyina ne nan so. Ɛyɛ ntinim, akoma mu na mogya mu adwuma. Wohwɛ me, woretie me. Wowɔ yadeɛ bi wɔ wo ntinim, w'akoma ne wo mogya nim deɛ aduro a mekamfo de ama wo sɛ ɛbɛboa wo yɛ 3P Garlic Mixture. Ɛreboa na abusti immune system no de ama wo. Ɛno nti yadeɛ ntumi mmɛn wo aberɛ a woafa adupa yi bi. Wonya ntɔɔ bi deɛ a, pharmacy shop no a ɛbɛn wo no, mesɔre abɔ wura mu na kɔgye wo deɛ. Ɛne abusua no nyinaa nkɔkyɛ nom na ɛmmoa mma mo apɔmuden pa. Na ɛnnɛ yɛhwɛ numbness. Meka numbness a na mekyerɛ titiritiriyɛ. Wobɛte ɔse me nipadua no akwaa no mu wɔ hɔnom a na baabi yɛ me titiritii. Deɛn na ɛde ba? Ansa na no, mede doctor number reto dwa. Frɛ doctor sisi a na ne ne ntwetwe nkɔmmɔ. Yadeɛ no a ɛtetee wo a pɛ sɛ wo ankasa wote ne nne na wokyerɛ mu kyerɛ no no, wayɛ krado. Wofrɛ no sisi a ɔbɛgye wo so na wakyerɛ wo kwan a wode refa so. Ne number yɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Sɛnea medii kan kaeɛ no, numbness a yɛka no tititiyɛ ho asɛm na awia yi yɛrebɛka. Ɛtumi yɛ wo nsa, ɛtumi yɛ wo nan, obi wɔ hɔnom a ne nsa nsoa, ne nsam na ayɛ duduudu, ayɛ titiritii. Ne nyinaa yɛ mogya a ɛyɛ a na ɛntumi nni afiri sane yie wɔ nipadua no mu no na ɛkɔfa saa ɔhaw no de ba. Ebia w'adwuma a woyɛ no wotena ase kyɛ anaa wugyina hɔ kyɛ. Menkaa sɛ gyae adwuma no. Nanso ɛwɔ sɛ wunya adu pa na wode bɔ wo kyidɔm. Aduro no yɛ 3P Garlic Mixture. The more no a wotena hɔ rekyɛ anaa wugyina hɔ rekyɛ no, mogya no ntumi nni afurusiane wɔ nipadua no mu yie. Ɛno nti wobɛsɔre na wo nan no ayɛ duduudu, ayɛ titiritii. Wosɔre a ɛnsɔre. W'aduro yɛ 3P Garlic Mixture. Ebi nso wɔ hɔnom a ɛyɛ wo a wo suban bi na akɔfa titiritii no de aba wo nipadua no so. Mpaboa yi a wohyɛ, wonim sɛ mpaboa no, ɛkye wo, ɛmia wo, ɛsua. Nanso ne fɛ nti, wobɛhyɛ. Ataadeɛ kyekyere wo boro so, ne fɛ nti, wobɛhyɛ. Wobɛpue no a bɛkɔ aba no, woa na ahyɛ kɔeɛ. Nso afei deɛ wobɛduru fie no, wo nan no abɔ ma wom. Woyi wo nan no koraa a, ɛnyi. Ayɛ duduudu, ayɛ titiritii. Mogya antumi anni afurusane amfa beaeɛ hɔ yie. Ɛnna ɛkɔfaa saa nsunsuanso bɔne no de baeɛ. Stroke yadeɛ nso tumi de titiritii ba. Stroke no, da biara meka, Ɛyɛ mogya a enni afurusane nkɔnkɔa mu a ɛwɔ w'adwene ho a yɛfrɛ no cells no. Ɛno nti, mframa ne nnuanennuru ahodoɔ a adwene no hia na ɛde adi dwuma no, adwene no nnya. W'adwene no adwodwo na aka nipadua no akwaa no. Prɛko pɛ, wote hɔnom a na wo fa nyinaa awu, yɛbɔ wo a wonte, yɛti wo a wonte. Na stroke yadeɛ no ankasa koraa, n'aduro paa yɛ 3P garlic mixture. Ɛno nti wofiri aseɛ na wonom aduro wei a, ɛbɛyi fi ne nkekaawa no a ɛwɔ ntini no mu nyinaa afiri hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogya no bɛtumi adi afurusane, ɛnkɔfa stroke no mma. Na tititiyɛ no nso atumi ayi ne ti wɔ nipadua no mu. Diabetes, asikyire yadeɛ no, ɛno nso tumi kɔfa tititiyɛ no ba. Ne nyinaa nkamfua w'aduro yɛ 3P garlic mixture. Woyɛ obi a wotena ase a wotaa ka wo nan to so a, mesrɛ wo yɛ a na w'agyae mmoa wo. Wobɛsɔre bohu sɛ na wo nan no ayɛ duduudu, ayɛ tititi. W'ankasa na akɔfaa saa ɔhaw no de brɛɛ wo ho. Obi wɔ hɔnom a, ɔreda no a ɔde ne ti ato ne pillow so no, ne nsa da so na ɔde ne ti no ato ne nsa so ansa. Wobɛsɔre na wo nsa no, wotene mu koraa a ɛntene. Ayɛ duduudu, ayɛ tititi, ɛhyehye wo. Ɛnna ɛyɛ a na woka no sɛ, Ananse na akye wo. Ananse tiwe, wɔnyɛ police na wɔabɛkye wo. Ɛyɛ mogya a ɛntumi nni afurusane wɔ hɔ no na akɔfa tititiyɛ no de aba. W'aduro yɛ 3P garlic mixture. Tititiyɛ wei, ɛba wo so a, ɛtumi de honam yaw ba. Honam yɛ wo ya saa ɛnam sɛ mogya no ntumi nni afurusane no nti, w'apɔ so ne w'apɔ so bɛtwetwe wo, wo ntini mu nyinaa atutu, w'aduro yɛ 3P garlic mixture. Ɛba saa nso a wo brɛ nna ho, wontumi nna anadwo ɛnam sɛ yaw no a wote wɔ nipadua no mu no ano yɛ den ma wo. Ɛtumi de mmerɛwyɛ nso ba wo so. Sɛdeɛ medii kan kaeɛ no nso wowɔ hɔnom a beaeɛ no a ayɛ tititi no ɛhɔ hyehye wo, ɛnna abɛka no saa nanse na akye wo te sɛ deɛ yɛahwie nsuohyeɛ anaa nkonko de agu hɔ. Obi nso ɔnom atate so ɔka sɛ me feeli heavy, nipadua no mu yɛ wo du, ɛyɛ tititi yɛ na akɔfa saa nsunsuanso bɔne no de aba. 3P garlic mixture ne aduru a wonom a ɛbɛboa ayi saa ɔhaw no de afiri wo so. Sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛdi adanseɛ, garlic no wode yɛ aduane di a ahoɔden pii wɔ mu, ɛsan yadeɛ pii no, nokorɛ turodoo saa na aduro yi teɛ. Yɛmfa nsuo biara mpo mfrae ɛne yɛmfa nka agya, nti ahoɔden a ɛwɔ wei mu no Ɛyɛ soronko. Wotɔ na wonom a, ɛngye w'anom, ɛnyɛ wo hwee, ne nom nyɛ ya. Ɛno nti ntena fie, ɛmfa nsɛm biara nyiyi wo ho ano. Sɛ woyɛ ɔbaa, sɛ woyɛ barima, wotumi nom aduro bi a ɛnkɔfa ɔhaw biara ɛmmrɛ w'apɔmuden. Pressure yadeɛ no a atena wo so akyɛ no, hwehwɛ 3P Garlic Mixture akyi kwan. Ɛsiane sɛ ne nyinaa yɛ mogya no a ɛntumi nni afurusane yie no, ɛna akɔfa pressure no de aba. Ntini ne nnoban no mu sisi, ɛkwan a fa so didi no mmoa wo. Anwa aduane bebree, sradenam bebree ada wɔ ntini no mu. Nsa den na ade wo ho ato so a worenom, sɛ woyɛ ɔbaa, sɛ woyɛ barima na wowɔ saa tebea no mu, mesrɛ wo gyae. Ɛtontrom wo ntini, ɛfɔn wo ntini no. Ɛma mu nna hɔ na mogya atumi adi afurusane wɔ nipadua no mu yie. Ɛna akɔfa pressure yadeɛ no de aba. Ɛnyɛ wo mogya na adɔɔso wɔ nipadua no mu, ɛyɛ mogya no a ɛntumi nni afurusane no. Ɛna ama woanya pressure no. W'aduro yɛ 3P Garlic mixture. Woyɛ ɔbaa a, ɛɛboa ayi afikyikuro mu yaw de afiri wo so. Woanonom aborɔfo duro, woanom abibiduro, deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Ɛba a, yaw no a wote no ano ɔden. Ɛnka ɛsɛ sɛ ɛsiesie wo na ɛma woyɛ ɔbaasima. Ɛnam wo yaw no nti, wo so te ara na ɛte. Aduane koraa a yɛde ma wo a, wontumi nni bi. Mesrɛ wo, w'aduro yɛ 3P Garlic mixture. Mogya no a abobɔ ntoa a ɛntumi mma abɔntene yie, ɛno nti akɔfa yaw no de aba no, ne nyinaa bɛnane aba abɔnten kamakama. Ɔbaa wo deɛ no ɛyɛ menstrual disorder, ɛnsisi so yie ɛmma wo, deɛ ntia? Ebia wompɛ sɛ wo nyinsɛn nti wofa birth control pills, nnuro bi a ɛtete saa no ɛboa no wɔ nipadua no mu a ɛtumi nya nsunsuanso bɔne ɛwɔ wo so, wobɛhu sɛ wokyi mu a afei no na ɛnsisi so yie ɛmfa mma wo, anaa wotaa nya miscarriage, nyinsɛn no ɛtɔ mu a na abɛsene kɔ, ɛno nso ɛtumi yɛ factor, ɛno na ama wanya saa menstrual disorder no, w'aduro ɛyɛ 3P garlic mixture, wo deɛ no nso wowɔ long cycle, Nka ɔbaa biara, 28, 29 days na ɛwɔ sɛ wobu wo nsa. Wo deɛ no ɛkɔ boro saa, ɛbɛba no. no nso mogya no kakraa bi, ani nso nhyɛ da nyɛ fɛ. Wonya 3P Garlic Mixture dupaa yi bi na wofiri aseɛ nonom a, ɛbɛsesa biribiara kamakama de ama wo. Woyɛ barima, wo prostate no ahobammɔ hia me paa. Wo ne ɔbaa redi nna mu nhyiamu no, nsuo no a ɛkɔ ɔbaa no ho akɔdane ɛba aba abɔnten no, wo prostate no na ɛrehwɛ ayɛ saa nsuo no de ama wo. Ɛno nti ntena hɔ nka sɛ menni prostate. Mmarima no, bebree no ara nim sɛ prostate no ɛyɛ yadeɛ. Prostate nyɛ yadeɛ, na mmom ɛho ka a ɛna ɛyɛ a na akɔyɛ nsɛm pii. Ɛno nti nnɛ woafiri aseɛ dwonsɔ ntɛmntɛm sene kane no sɛdeɛ na wodwonsɔ. Wodwonsɔ a wote yaw wɔ ɔbarima nim, nsuo bi a ani nyɛ korɔgyenn di wo dwonsɔ no akyi a ayɛ sɛ mogya, Ɔbarima no mu hyehye wo bere a wodwonsɔ, anaasɛ wo ne ɔbaa di nna mu nhyiamu a sɛbe wo ho siane wo no, wote yaw wɔ ɔbarima nim, ɛkyerɛ wo sɛ wo prostate na ɛho aka. W'aduro yɛ 3P Garlic Mixture. Wowɔ difficult urination, obi wɔ hɔnom a wɔdwonsɔ a wɔbrɛ paa, mesrɛ wo pɛ 3P Garlic Mixture aduro yi bi na no nom na ɛmmoa ɛnni wo akagyinamu wɔ kwan soronko koraa so. Asthma ntehyɛ w'ayadeɛ na ɛha wo a, ɛyɛ 3P Garlic mixture na mmom yɛ a na wahyɛ no nso. Abere bi a wobɛkɔ sɛ wokɔtɔ yɛ aduro no, ɛwɔ toa mu, ɛhwe hɔ a ɛbɔ. Garlic a ɛda ho yɛ kɔkɔɔ ɛna aduro no ti no yɛ kɔkɔɔ. Ɛno nti wokɔ, yɛde adu foforɔ bi akyerɛ wo, ɛwɔ plastic bottle mu. Yɛse ɛyɛ garlic mixture, ɛsan adeɛ a wobɔ din no bi a, maame, paapa, ɛnsom. Wonim neɛ worekɔpɛ, kɔ w'anim kɔpem sɛ wobɛnya neɛ meka no bi ansa na woatɔ. W'adwene yɛ wo ntanta, abibiduro ne aborɔfoduro bi a woda so ɛnam wo yadeɛ bi nti. Wobɛyɛ dɛ anom 3P no aka ho. 3P garlic mixture nkyerɛ aduro bia. Deɛ ehia ne sɛ wobɛdi kan anom ɛno. Wonom wie a, 15 minutes, aduro bi a wɔ bi anom ka ho ɛnkɔfa ɔhaw ɛmmrɛ w'apɔmuden. Pharmacy shops, herbal shops a ɛwɔ yɛn man yi mu baabi a yɛtɔn aduro bi abɔ wura mu a, wo nsa tumi ka bi. Ne dodoɔ mu na wopɛ. Accra, Okaishie na wowɔ. Ɛyɛ Kingswalk. Kofi Sam ɛna Angel Herbal, Ashaiman wobɛkɔ Wedama Pharmacy, Tema Community 5 ɛyɛ Little George, Madina kɔ Health Alert Clinic ɛne Post Office no ɛna ɛdi animhwɛ, Kumasi kɔ Linak Herbal, Dani Herbal ɛna Chris K bɛma obi atɔ, Ho ɛyɛ Albert Sam Herbal, Takoradi AA Mensah, Koforidua Gabson Pharmacy, Wɔamomo Niawe Enterprise ɛne Cathedral no ɛna ɛdi animhwɛ, UDS wobɛkɔ Charles Herbal, Tamale ɛyɛ Wɔfa Kojo Herbal ɛbɛn Electromat no. Kɔ mmeaeɛ wei ne baabi a yɛtɔn aduro biara na kɔgye yɛn dupɛɛ bi ne abusua no nyinaa nkyɛ nom. Me nsɔre so no ɛyɛ doctor number na mede retwa toɔ. Wofa number no a ɛmfɛre. Sɛdeɛ yadeɛ no teɛ no ɛfiri ne tiri so kɔsi ne nan ase. Kyerɛ mu kyerɛ doctor na wotɔn wo yadeɛ a ɛna wonya ano aduro. Ne number no bio ɛyɛ 0248 0248 92 92 88 88 24 24 0248 0248 92 92 88 88 24 24 Ɛyɛ 3P Garlic Mixture. Adu pa na ɛtɔn ne ho nti ya na wabɔ mmɔden na wapɛ bi na wo nso wabobɔ no saa pɛpɛpɛ de ama yɛ. Baabi a yɛaduru yi no, yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ nkratoɔ kakra. Yɛkɔba a, deɛ aka no nyinaa no yɛde bɛsɔ so de ama mo. Yɛretwa yɛn ho aba sese a. Akosua yɛnkɔ. Abusua saa berɛ yi deɛ ɛyɛ adwadie berɛ na aduru so. Ma mema w'aha bio na menkae wo sɛ aha yɛ Nhyira 104.5 ɔberɛ dwumadie ɛna w'aso gu so a wotie no. W'ada ama wo deɛ mehia ara ne w'aso. Mesrɛ wo ada, fa w'aso no fɛm me na mentɔn nneɛma no mfa ma wo. Te wo deɛ wɔ mu pɛ, tutu mmirika ma anammɔn, to run away, dwa m'asono ama wo nsa aka wo deɛ. Ma menkamfo adu papa no mfa ma wo. Dominion Herbal Powder yɛ aduro mu aduro a wonya bi nonom a ɛboa paa ma nkɔmmoa no nya ahoɔden. Chronic diseases, yɛyi no mmaako mmaako a, diabetes anaasɛ stroke na ɛtetee woɔ. W'akyiri nkasɛɛ ho aka, woyɛ obi a wontumi nna, high blood pressure yi, ɛno ara ne sɛ wowɔ akoma yi, ɛbɔ no kunkunkunkum sɛ speakers no. Ɛba no sɛ aduro baako pɛ na wohia, ɛyɛ Dominion Herbal Powder no bi na ɛwɔ sɛ woma wo nsa ka bi. Deɛ wohia ne nsuohyeɛ, atrɛma baako no woatwa agu mu, no mu kakra yi, ɛne anapa wobɛnom bi ansa na woadidi, anwummerɛ nso a wokɔda no woabɔ bi agu wo bo. Ɛba no sɛ ɛwurawura nipadua no mu a, Aboa tu yadeɛ ahodoɔ ahodoɔ ase nyinaa firi hɔ de ama wo. Saa nso na Dominion Herbal Ointment wɔ hɔ a, w'akyiri nkasɛɛ yɛ ɔya, wo sisi, wo kyepe, w'apɔ so apɔ so. In short, wo honamdua no nyinaa, body pains, ɛreteetee wo deɛ a, ɛnneɛ ma wo nsa nka ointment papa paa yi bi na ɛfiri twitwiri twitwiri. Ɛba no saa a, ɛyaw no baabi a ɛhyɛ biara no, ɛfiri hɔnom de ma wo. Mmeaeɛ yi ne baabi a ɛtɔ aduro biara wobɛnya bi atɔ. Wopɛ ne dosopo atu a, wobɛkɔ PFA Pharmacy wɔ Tafo New Road, wobɛnya bi atɔ. Hubmay Pharmacy. Misty Herbal, Kolinak, Apidang, Danny Herbal, Freddie Mens ɛna Aseda House wobɛnya ne doso po atɔ bi atɔ. Afei nso Konongo ɛna wowɔ a, Paulina A. Sapon wobɛnya bi atɔ, Living Home Herbal ɛhɔ nso wobɛnya bi atɔ. Ɛnea yɛkɔ Berekum nso deɛ a, ne yɛde ani rekyerɛ mu ɛwɔ Berekum mmɔnten so, ɛyɛ Berekum New Born Pharmacy ɛna yɛkɔ akɔtɔ New um, Dominion Herbal Powder ɛne ne ointment no abie. Ebio, wobɛkyinɛkyinɛkyinɛ na wonnya bi a, na wode w'ani akyerɛ mu wɔ fidua mu ha yi ara. Woba Nhyira FM yɛ front desk no anim a, wobɛnya Dominion Herbal Powder ne ne ointment no bi atɔ a ne mmienu mmienu ka bɔ mu a kyerɛ sɛ ɛboa pa ara tu yadeɛ ahodoɔ ase ne yaw nyinaa da firi nipadua no mu de ma wo. Mɛ sɛ wopɛ ne do so puatu bio a, wobɛtumi afrɛ Angels Dominion Herbal Centre Limited wɔ Nkɔkɔɔ. Wɔnom number no yɛ 0543 158 195 anaasɛ 0245 455 7. 740 Mete mu biom kakra ɛyɛ 0245 455 740 Medɔfo ei, aduro mmɛ, aduro yi, ɛyɛ adu papa a ɛboa ma nkɔmmɔ anya ahoɔden na mmom hyɛ no nso sɛ abɔfra a wɔnni mfeɛ dumienu wɔntumi nnom bi, wɔpemfoɔ ne ɔbaatan, madama, montumi nnom aduro yi bi. Payday dwumadie, wote hɔnom retwɛn bi anaa? Wode wo lɛtɛ no bɛkɔ akɔ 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 a bosome akatua yi nso ɛbɛduru hɔ koraa ɛbɛkyerɛ yɛ ɛbɛduru hɔ sɛ yɛbɛtua wo ka no na bosome no koraa ɛnnu mpo na yɛatua wo ka. Saa berɛ yi dwumadie fidua mu ha sei no akwanya kɛseɛ paa aba ama obi biara yɛ a saa berɛ yi yɛpɛ wɔ baa n'ani ɛden bɛrima n'ani ɛden wobɛtumi ate asi dwa mu de edwa no abrɛ yɛn borɔfo mu no yɛpɛ sales executive woyɛ obi a wonim marketing ne kakra adwadie no woyɛ adeɛ Wobɛtumi de dwa no aba a ɛfa so bu mu di akyire yɛ a ɛka biara nka ho a, ɛno ne sɛ no wobɛtumi ayɛ adwuma wei anaa akwanya wei yɛ akwanya a yɛde rema wo sɛ yɛ adwuma no na woatua wo ho ka. Pay day no, ɛnyɛ obi na ɛresan ama wɔ, wo ara na woresan w'adeɛ na woatua wo ho ka. Ɛnea woyere wo ho a, wobɛtumi akahye bag, wobɛtumi anya obi pay day ho mmɔho du na ɛbɔ w'ataaso da baako pɛ. Ne nyinaa nso gyina wo mmɔdemmɔ so. Ɛno ne saa no, fa application letter no bra Nhyira FM, yɛ front desk no anim ha yi ara. Na yɛfrɛ wo a, yɛbisa wo nsɛmfua mmienu mmiɛnsa bi a, na kyerɛ sɛ adwuma no yɛ wo dea, yɛde ahyɛ wo nsa. Nɔmba a mede reto dwa yɛ nɔmba nsɛmfua kakraa bi. Wobɛtumi afrɛ na woabisa. Ɛyɛ 0322 083 570, 0322 083 570. Bosea no na yɛn nyinaa yɛpɛ, na mmom yɛbɛkɔ akɔbɔ bosea wɔ yɛn anomfoɔ bi nkyɛn, na ɛkyena nko yɛde kaa di yɛn akyi kyɛn sɛ yɛdeɛ. Sɛ wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so. Sɛ wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so. Sɛ mesɛnde ama abusua within a minute me nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah abusuafoɔ me din de Nana Kumapa Kyerewa one me recommende tap tap send ama mo Ndansafoɔ aba wo sane kɔfa baabi a na ayɛ basaa ɔmo rate nso yɛ Ɔmo yɛ A one nti obiara nloadu tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika rekɔ fie deɛ, mɛ yɛmfa mfa baabiara a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu fua, tap tap send, ɛnni sa so. Na tap tap deɛ ɛno ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa use. Piaw! Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. One in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Asɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service anaa Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha na yɛ spray car. Ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma Mesua adwuma wɔ me masta hɔ nom seven years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven, na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra yɛhyia mu ɛwɔ apem so a. a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wɔde cars mmaako mmaako hundred koraa ba a, wobɛnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu wɔ den. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpie Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesua adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔ afidie ma me. Manu Arena Sabea, wɔse madam kɔso ara fa sika no kyɛ, wu a wobɛkɔ heaven, kyɛ wo deɛ kyɛ ara ma no nso obiara so. Denise Mammon Ham, wɔse hmm Big Mama ɛnyɛ saa o, ɛm sɛ no wɔpɛ sɛ ɔboa bɛrima no na akɔba no saa. Abbas Sahara, wɔse ɔbaa yi paa. Piaga Piaga, wɔse mehwɛ mo firi Akyem Asafo. Yao Mens, Yao Mensah, Wɔn deɛ ɔse apu tɔ sika deɛ me sika no bɛkyɛ ka mɛ ka me nim deɛ meyɛ koraa hwɛ ka mbɛka nka baako bi ma mɛgyae mankan no Kofi Fernandez wɔse woman wei na Akabenezer sɔ ne mu a wɔde ntere kɛse bɛdi ne sika nyinaa ɔbaa yaa mama Don wɔhyɛ UK wɔse mehwɛ mo dendendendendenden um, Manu Arena Sabea, ɔse sɛ wode wo bɛtu kwan a, ɛnyɛ bɔne o, na mmom wanhyia nipa papa a ɔbɛyɛ nkrataa no ama no ntia na akɔba no saa no. Bawa Kwadwo, ɔse Evangelist, wo wonim biribiara bisa maame no a wohwɛ ne din saa sɛ ne deɛ wa slow down ama no bi saa no. Rowena Baa, wɔse ɔhema gyae gyae gyae, wɔn ntie o, wɔn bɛba hwɛ. Aburokyire deɛ ɔmo amma koraa ɔmo nte aseɛ. Kwaku King Solo ɔse maame awura mma wo tiri mu nyɛ den koraa mehwɛ sɛdeɛ wosi kasa no a wo tiri mu ɔmmerɛ. Juliana Sam ɔse hi me ne mo ara na ɛwɔ ha mehwɛ mo dendeenden. P Solo ɛɛm ɔse Saudi ɛsɛ me bobɔ nkuro no deɛ ɔse Saudi Arabia so ka ho ma fa ka ho na yɛnkɔ. Rɛ William Ɔhene Senya ɔse ee me nua baa ei adɛn na wotua sika kɛseɛ sei Ɛkɔpɛ visa manfo wa wanyɛ adeɛ. Adomako Eric ɔse ɔhemaa maame no ɛsɛ sɛ mo kye no paa na ɔmo gyae galamsey no fisɛ nasase na ɔde yɛ galamsey no deɛ ɛho nhia. Evangelist ma me 2 minutes big mama ma me 2 minutes na mekɔ lady hɔ na yɛkɔ. Naima. Agya. Yɛda Nyankopɔn ase. Yɛ maame no wahu. Yɛse sɛ pane wie a na pane mu dwale wie a na nsuo asa. Saa bɛ yi mebu de ma no sɛ wohwɛ a ɔse n'abusua mu no ne nuanom mmarima nyinaa firi mu. Nni hɔ. Barima nni hɔ. Barima nni hɔ. Na mete sɛ obi sɛ abusua panyin ase. Ahaa ɔsɛ abusua panyin koraa mpo. Ɔni Tupac koraa wɔ hɔ. Ɔni Tupac. Okay. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ akɔyɛ te sɛ asɛ ɔno ara na ɛsan gyina mu. Ei abusua bi mu yɛ o. Menya hɔ akɔhyɛ. Na ɔmo wɔ agyapadeɛ, ɔmo wɔ Sɛ nka me m'akyiri ba no no a, wɔno de ama nam so de ama obi foforɔ. Ɛsɛ ɔno ɔno deɛ ɔde n'ano na ɛma nam so de krataa ato so. Saa wo bɛba no ma yɛ nkrataa si akyire. Na nka ɔwɔ adwene pa. Okay. Nanso yei ne yɛ a na yɛka sɛbe o sukuu kakra. Ɛka abrabɔ no a ɔbɔ no ho a, yɛ a na ɛyɛ. Wotumi hu sɛ nam ɔnam nyinaa no, wonim hwee. Mm. Ne deɛ ne sɛ wobɛma me sɛ nkɔfa. Mm. Ɛna ma nipa nso anya eh, baabi ɛhɔ akwanya ɛdi ne nya saa. Na eh, ɔwɔ adwempa mm. sɛ nka ɔde ne ba baako ne nuanom mma ɛde wɔn ɛretu kwan. Na yɛka sɛ ɔtim ɔmmerɛ bebree asɛbe ɛdane Woanhwɛ a ɛbɛdane gyimie. Aberanteɛ no a ɔgyee ne sika wɔ kɔɔto da no, ɔhunu maame no sɛ sɛbe maame no agye me. Na deɛ ɔyɛ The yɛ way a a ɔmo yɛ tie kɔtɔkɔ nsɛm yi deɛ. Ɛnte saa deɛ, na kyerɛ sɛ the way Ada ɔsi ɔbɛtua. the the way ɔsi yɛɛyɛ no mesuroe. N'ahema, ɛm sɛ nokorɛ bi wom. Biribi wɔ baabi a. Yeah, the way aberanteɛ no si, ɔhu sɛ ɔwie a Ɔ ɔsan de relaxe. phone no koraa ma radio. It means sɛ maame yi ka no kɛse a, ɔwɔ asɛm bi ka. Oh, n'adeɛ no no tie o. Nka obi aboa wo sei. Let's face the fact. Hwɛ. Aka wo 30 seconds. Wode hwɛ nipa no a wagye adeɛ no. Mm. Ne ho kyerɛ no na ɔbɛgye. Nka wei, nka yɛ anibere so ne mepa kyɛw. Oh, nte saa. But the way a wosi kasa asɛ odi agorɔ. Ana wadi eh. Oh, sorry. Ɔne maame no ɛwɔ bibi yɛ. Eh, Anaasɛ anaasɛ bibi wɔ hɔ a n'ahema ɛyɛ secret hwɛ sɛ ɔne obi di asɛm bi sie. Secret bɛn nam sɛ wadi. Wadi. Okay. Anaasɛ maame no ayɛ adeɛ bi aberanteɛ no nim nti ɛba saa a ɔpɛ ne nie ne anim duo nyina ɔde yɛ fam. Alright, mɛba wɔ hɔ. Uh, big mama yɛnkɔ. Ɔhema meda ase. Dubai foɔ no tie yɛ paa gate 13. Ɛnyɛ easy. Ɔhemaa duku wura ɛkɔ efiri yie wɔtie yɛ denden. Piaw wɔn mmerɛ bi mo bɔ. Maa bena nso so tie yɛ nyɛ easy na wonim sɛ Dubai hɔ no me obi frɛ me American woman. Okay. Obi frɛ me big mama. Okay. Obi frɛ me odede special. Ah. Mewɔ din bebree wɔ hɔ. Wate aseɛ. Okay. Nti wɔn tie yɛ paa. Okay. Na wonim. But me mekyia nantwinamfoɔ no ɛhɔ na mepɛ sɛ mekyia wɔn. Wɔn yɛ ɔdɛ nti hɔ a na wɔsɛ wɔn kyia. Ɔhema wonim sɛ sɛdeɛ evangelist kaa yi. Okay. Adwempa wɔ ne tirim anka ɔreyɛ efisɛ ɔfaa ne ba baako, mm. ne nua ba, n'akyi ba mmienu ba, mm. ne nua wawuo ba, ɛna anka ɔreyɛ na n'adwene mu ɔmmerɛ. Okay. Sikatua yɛ adeɛ a wotua ma obi a ewiase ayɛ hu. Mm-hmm. Nti ɛwɔ sɛ woyɛ very careful. Mm. Hwɛ me ne wo te asisi yɛ yi. Obi atɛsi me message. Mm-hmm. Madamfo bi. Ɛm sɛ ɔma hijack ne number. Okay. Wasɛn Ohia abosia kakra. Ah, ohia abosia kakra. Okay. Nti wasan bisa me sɛ tam bɛn na me sɛnde. Ɔyɛ na me sɛ okay. Na me sɛ ɛbɔ fɔ a me sɛnde ama no. Okay. So onim sɛ wɔnyɛ P2 ni bi na ɔne ne di. Mm. Nti sɛ wɔama wadwene mu anyɛ du a. Yeah. Nneɛma bebree wobɛ feeli. Okay. Efisɛ agyapadeɛ no wɔ hɔ. Mm. Ɔde ne nsa to so a ɛtɔ bi so. Wate aseɛ. Mm. Nti mmea me ba fo wa wayɛ adeɛ nanso wei nyinaa akyi koraa no sɛ yɛntu no fo. Ohia kasakyerɛ. Ɔbɛsan ayɛ biem. Yeah. Ohia kasakyerɛ. Lady fa kakra sɔ me so yɛn kɔ a. Ɔhema meda ase. Deɛ mɛka kakra ne sɛ nimdeɛ ɛho hia paa sane sɛ maame sika a ɔbobɔ so nyɛ mu odu. Sɛ ɔwɔ nimdeɛ anaa ɔnya Afutu pa bi firi baabi a, ka saa sika yi ɔbɛ invest ama atumi ayɛ biribi pa ama n'abusua no nyinaa anya so mfasoɔ sɛdeɛ nka ɔpɛɛ sɛ ne tiri mu asɛm pa a ɔde mmɔfra no retu kwan no. Ɛnyɛ akwantuo nko ara na nipa kɔ a sɛbi ɔdi yie, obi yiedie wɔ ne man mu ayɛ a. Ɛno nti ɛyɛ a na yɛka Yɛnkɔ sukuu na yɛnsua biribi. Sɛ mpo mmɔfra no na anka wohwɛɛ sɛ sika no de bɛpushi wɔn education na aboa na wo mma no nso anya biribi na wɔn nso tumi de saa sika no abɛyɛ biribi pa aboa abusua no anka ɛnnɛ ɛnyɛ ne sɛ nkurɔfoɔ atwi wo adi. Nti yɛn maame no ɛɛm seesei deɛ ɛnyɛ asi but megye di sɛ sɛ Nyame yɛ n'adom Ɔno ɔka biribi sɛ ɔwɔ sɛ ne tirim yɛ den. Ɛnyɛ atirimuɔden asɛm na yɛne wo ka. Wei yɛ nimdeɛ a me man nni nti wɔyera. Ɛno nti ɛsɛ sɛ woayera. Na mmom yɛbɔ mpaeɛ sɛ saa afoɔ yi nyinaa sika yi bɛtumi aboa no. Na wo nsa sɔ mu a, ebia wobɛnya futufoɔ bi anaa bankers bi na ne wɔn akasa na wɔn a invest sika no de ahyɛ asase korɔ a woka yi. Yɛbɛtumi koraa de asi ɛnɛ ayi bebree, apartments ne nneɛma a wobɛnyinya sika afiri mu. Ɛno nti Ɛɛ yɛbɛsrɛ na yɛahwɛ sɛ nkurɔfoɔ no a so called people no wɔn bɛtumi de ɔse ayɛ ɔyɔ na yɛatumi agye ne sika no ɔno so yɛama no advice papa no anaasɛ yɛapɛ nkurɔfoɔ a wɔn bɛtumi aboa no na ɔde sika no atumi ayɛ ade papa. Ok, feedback a yɛnya firi Agyare kurom hɔ ne sɛ wɔno no yɛse ɔgye wo sika a na wahyɛ fa wo, wayɛ wo temelɛɛlɛɛ, wate aseɛ, na sɛ wo werɛ fi koraa a wommɛdan ne ka. Ma me mmra abɔnten mu hɔ na menhwɛ w'adwenkyerɛ no, deɛn na woka fa ho? Ɛnnɛ mepɛ sɛ KJT Dubai mmaa no, wo deɛ momfrɛ, wei ɛyɛ mmaa asɛm, enti momfrɛ 03220 835 818283, WhatsApp line no ɛyɛ 0549 801751. Ma menhwɛ sɛ manya ɔfrɛfoɔ di kan a, hello? Ɔhema bi baako pɛ Me na magye dɔfo asɛdeɛ baako ba pɛ, no. wo din, baabi a wofrɛ firi? Mpakyɛw me din ane Joel, me duadua Ahemma Kɔkɔben. Ok, bɛma Joel, mpakyɛw yɛnkɔ. Mm, kakra a mɛka ne sɛ, um, life no, ɔhu sɛ ɛtɔ da bi a, ɛɛm woyɛ aba ɛyɛ asase so ɛ life ɛtɔ bi ɛhia coaching so ho yɛ maame sɛbi sɛ ɛbi wɔ hɔ no especially mmaa wotumi du pɛpɛnso bi anka ohia bɛrima bi ka ne ho anaasɛ wofa coach no papa coach a wobɛtumi akɔkyi yie so wobɛnya sika a wohia obi a wobɛtumi akɔkyi saa na mepa akyerɛ so ho nka ohia bɛrima bi anka ɔdɛ ɔda n'akyi na bi anaasɛ ɔkyerɛkyerɛ no kwan na wobɛtumi aboa no so ɛnti na yɛ ana sometimes ɛba ne sei no nti me kasa ma January yɛ January fa obiara sɛbi atɔ bi anyɛ sika nko a wonya na woyɛ deɛ wopɛ na mmom wohia coach papa. Nyankopɔn nka mo ne dwuma pa a mobɔ. Yɛda ase wokasa ma January ampa ɛmmoa. Hello Kafra ma menhwɛ hello. Hello Mehema. Auntie Ade. Naam. Na wo te sɛn? Awurade adom, me ho yɛ. Aba me werɛ fi Hausa no nyinaa o, gye sɛ mehyɛ hyɛ aseɛ sua foforɔ. Yade. Afia low. Yakowa de kowa. Afia low. Onye bɛ sɛ dwofa. Ɛyɛ fɛ tiwa. Okay, pakyɛ wɔ mi tie wa. Oh, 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 oh. Um, kafra, kafra. Ɛyigya dwom sɛdeɛ mo asi abie mu no. Ɛsɛ sɛ wɔn sɛ wɔn ntwe mmea ma Dubaifoɔ no mmɛdi hema. Ɛyigya dwom mo abiebie mu mo ayɛ ne nyinaa yɛda mo ase. Hello. Hello. Medafo wo din baabi afrɛ afi. Ah, yɛfrɛ me Kofi Asante, me kasa firi Kwada Nsuo. Yoo, bra Kofi yɛnkɔ. Ah, wei deɛ mesrɛ mo a, mo no maame no a na nsa nka ne sika na mfɛ obi kuta na na ɛsɛ wɔ abusua fa ne sɛ wei deɛ mesrɛ mo a mo no na ne nsa nka no. Awurade bɛboa yɛn ama yɛn nso yɛaboa no. Hello. Hello. Abuburo kronkron. Let the poor enjoy. Shall be well with you. Amen. Papa sɔfo ne champion care du ne nana adwuma bɛdu. Eh, sika ne deɛ ebi wɔ hɔ a ne maame no ne nsa bɛka ebi wɔ nso a ne nsa nka. Because tie story na adwene ne wɔ fam papapapapa. Ɛna ɔmo a ɔmo ani ɛsɛdi hui sɛ maame no adwene ne wɔ fam. na wɔn de no faa saa kwan no so because you could imagine sika ɔbobɔ bɔ din etumi yɛ investment ebi etumi raise big estate housing ama ebetumi ayɛ agyapadeɛ esei yɛsi sika asan no ani ete sika ne esan ɛno na ama ɛne ti aba no sika ne deɛ woyɛ dɛ asan agyapadeɛ no so wasɛe no ɛne sɛ obi nkɔ kata so a ɔyɛ ɔno akyi no wayɛ big mistake na sɛ sika wɔ mu nyɛ sure sɛ obehyia bi wɔ ne wiase bi Ei ɛyɛ asɛm o meda ase. Ɛden ɛden hello. Meda wo din baabi afrɛ fi. Ɛyɛ nti sɛ wode o masaba. Yo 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 tweka me gu meɛ nkɔ. Ah mese me nua baa no wohu sɛ wɔkasa no wɔkaa sɛ bra no kɔ sɛ bɛne no afi sɛ bra no de ne ka ɛti deɛ ɔmanfoɔ sɛ ne ba no bɛyɛ nokorɛ wɔtumi yi n'adwene firi so ma no nkaa sɛ ɔde ne ka koraa wei a waka ɛnyɛ bi a hɔ na ɔbaa Kɔbɛsa yi n'adwene afiri so. Me nua, me maame no Nyame, wɔnka ne ho ma n'adwene mu nso nyɛ du. Kakra biara a ɔbaa wokuta biara, mesrɛ yɛma yɛn ani nsɔ na yɛmfa nyɛ adwuma. Nna wopɛ obi so aboa wo na wakɔ aborɔkyiri a, mesrɛ wo mompɛ nipa papa na ɛnyɛ deɛ da biara ɔbɛbu yɛn. Nyame nka yɛn ho na yɛntumi nhwɛ yɛn mma no, yɛmpagyapagya wɔn nsi baabi pa. Nyame nhyira mo paa. Me papa sɔfo. Amen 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 yɛgye mo so okay hello. Me maame ɔhema berewa pa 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 yei. Original Nigeria baako pɛ contractor one. Mo nti wo ma ɔfa wife deɛ waka nti mɛma mea me maame mama bigi abɛtwa quarter plot ama wɔ kwa ho okutu ate na wodi bi ayɛ stores. Hey, hey, kafra, fa bi hyɛ mu ma me. Hello? Ɔwoo me ma hɛn. Yɛn Jehovah kwata na mpɔ mo ɛ. Ɔwoo me Nyankopɔn adom me ho yɛ fɛ ɔwoo me nanso no abadwafo ɛ. Oh, yɛnkɔ ɛ. Yo, ɔwoo me asom wɔ Kofi ase no tako Nigeria maame nkyia wo paa ɔwoo me eh, yɛ maame no eh, sɛbi wanyini eh, Nyankopɔn nhyira sɛdeɛ wokaa sɛ sika ɛyɛ ntaban no sɛ yɛde maa no wɔ ahwɛso yi a ɛbɛtu akɔ akɔ akɔdi obi hɔ. Sɛbi ɛnɛ Ghana no yɛwɔ no obiara pɛ kwan a ɔfa so abu onua nti kakra bɛtɔ nsam ano ɔmo ani ada hɔ. Yɛsrɛ yɛ maame no sɛdeɛ ɔde aba ɔbra tim ne maame ɔhemaa ɛte agya mu deɛ wanka n'akoma nto na mmom sika no ɔhemaa ɛgye ma wo a ɛnhwɛ ne kwa ma no fa ne bonya adeɛ ma no 10,000 no a wama no. na ɔde abɔ n'ataase no, ɔbɛbrɛ wɔ ho paa. Meda ase ɔwoo me. Nyinaa deɛ ma ɛɛ asɛm a mɛtumi aka no waka ɛɛm nnɔmmiɛnsa no ɛnya bɔ a ne sa na nnɔmmiɛnsa no ɛbɔ na sɛ yɛfiri Adom TV a ne sɛ yɛne mo ɛredi ntetemu. Nyankopɔn nhyira mo ɛne mo adagyeɛ mo berɛ a mo sɛe no wɔ yɛn ho. Kyerɛ sɛ, yɛn ani sɔ dodo. Baabi a wohwɛɛ yɛ firiɛ biara no, yɛka kyerɛ wo sɛ kyena frɛ obi na ɔno nso mmɛka yɛn ho ma yɛnni dwumadie no. Deɛ ɛtete wɔ bia production line no yɛ 0534 186 209. Frɛ na afei bra na yɛmpɛ anopomasi berɛ mma wo. Me din de Ɔhemaa Benewa, frɛ me Ɔhemaa B baako pɛ na agya makyɛ wo adeɛ. Yɛda mo ase ne mo adagye a moanya de ama yɛn. Saa berɛ yi yɛbɛkɔ ABA asoɛeɛ na afei yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɛ aka no deɛ ne yɛnim sɛ ne yadeɛ nko ara na papa yi wɔ hwɛ sɛɛ dabi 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 dabi. Wɔ dokoro nipadua no sansan mu hwɛ na wahunu baabi a yadeɛ no wɔ. Na mmom ani no deɛ wɔyɛ expert. Ne nnuro no nso Ɛyɛ wɔn ara na wɔkɔ kwaebiretuo mu kɔkɔpɛ na wɔanya aboterɛ abɛyɛ ho adwuma ama no abɛyɛ adu pa. Ɛnnɛ, Dɔkta Pɛɛmu no ara na waba no. Ɔsɔfo, n'apɔm te sɛn? Agya no da Roma ahoɔden wɔ hɔ. Yɛda Awurade ase. Berɛ yɛn nyinaa sɛ manhu bi sɛ. Adwuma no mu nanteɛ. Saa saa saa. Ɛso mfuo dɔɔso a woyɛ no nyinaa. Pia, wo ba no too me nkra sɛ wo so wobɛba. Ɛnokorɛ. Nti waba yi deɛ na ɛsɛ waba. Pia. Alright, yɛnkɔ ɛ Doc. Yɛda ase na yɛda atiefoɔ so yɛda ase. Baabi a afidie kɛseɛ kɔduru biara no, nkyea kɛseɛ firi ABA Herbal Clinic de brɛ obi biara. Ɔsɔfo Atta ma obiara afirihyia pa. Yɛma obi biara afirihyia pa. Mesrɛ wɔ soro Nyankopɔn sɛ adeɛ a wohwehwɛ no 2025 a wo nsa nka bi a, yɛ 2026 yi Twedeampɔn mfa obiara deɛ nyɛ dɛn mma no. Na me mmoa nya ho nteaseɛ sɛ APA Herbal Clinic yɛgu so rebɔ adwuma na ɛnnɛ adwuma no adi mu yie paa akɔ akyiri na 2026 wei adanseɛ nko ara na ɛyɛ dɛn ɛreba. Enti sɛ wowɔ aha na sɛ worepɛ adanseɛ atie paa anaasɛ wopɛ adanseɛ deɛ a bɔ mmɔden sɛ wo ne ABA Herbal Clinic bɛnya nkitahodie because yɛfiri kwaeɛ mu aba fie na yɛde nnubena ne nhahama, nkohini ne abena so ayɛ dɛn aba. Nnua ahodoɔ bebree na mede aba ABA Herbal Clinic. Da biara mekamfo asoɛ hɔ de ama na maka akyerɛ wo sɛ, sɛ woretie me na yadeɛ bi ayɛ wo korankorɔ, ayɛ wo kwadanda, wode akyinkyini, woanante, wonnya ano yie anaa wonnya ayaresa a, bɔ mmɔden sɛ wo ne ABA Herbal Clinic bɛnya nkitahodie na Tweaduampɔ Onyankopɔn afam so ama ayaresa ne fahodie ayɛ wo dea. Na woahyɛ no nso sɛ ABA Herbal Clinic, m'asoɛeɛ, abibiduro korɔgyenn na mede di me dwuma. Asoɛeɛ hɔ, wommɛto capsules wɔ hɔ, wommɛto tablet wɔ hɔ, nsuo aduro biara wɔ hɔ. Me m'asoɛeɛ ne asoɛeɛ a ɛwɔ sɛ mema wo nsuo aduro a, me ara mede nnubena ne nhahama ne nkohini ne abena na ɛma wo, wo a wokɔhyɛ no dido, woanoa w'adeɛ ayɛ dɛn anom. Saa nnubena no ankasa na masi ayɛ ne powder, esiam a wode kɔ akɔfra aduane ayɛ dɛn adi, koko a wode bi agu mu, nkwan a wode bi ayɛ dɛn agu mu. Aduro no abɛyɛ nipadua no mu adwuma abɛsiesie nipadua no, aba tirim abɛhohoro tiri anim, akum tiri anim kuro no, aba ani no so abɛhohoro so ama ani no ayɛ dɛn Ate? Enti baabi biara a wo a woretie me, sɛ wopɛ bibiduro na wopɛ nnukan, tete atempɔn ne afaso nko ara deɛ a, ɛne ABA Herbal Clinic nya nkitahodie. ABA Herbal, yɛbɛpue Asanteman mu ha ɛnkyɛe, nanso adanse a yɛredi fa yɛn ho no, ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Ne nyinaa ne sɛ, Ɔsɔfoɔ Atta aba sɛ wɔrebɛgye abibiduro asi hɔ, ɔrema nnipa ahunu tumi ne ahoɔden a ɛwɔ yɛn nnubena ne yɛn nhahamma yɛ dɛn? mu. Enti baabi a wowɔ biara, sɛ ɛyɛ wo maame, sɛ ɛyɛ wo papa, wo nua, wo yɔnko bi, tu mmirika na fa no yɛ dɛn? Ɛbra, yadeɛ a meyɛ ho adwuma ɛdɔɔso yie paa, na ɛnam sɛ mawedɛre wɔ ani hwɛ mu nti na yɛbɔ me din a na yɛde ani no ataatoɔ. Ne nyina ne sɛ awieeɛ berɛ mu yi, me na mede abibiduro retu anifira ase wɔ aberɛ a menyɛ wo oprehyɛn, mensɔ ahweniwa, memfa aduro so gyadɛ ngu w'ani no so. Mema wo aduro na made akɔfra aduane ayɛ dɛ adi, koko na abɛdi a wode bi agu mu, nkwan a wode bi ayɛ dɛ agu mu, aduro ne mfɛntirim afa mogya mu, ɛrebɛtrɛ no mu abɛyɛ mu adwuma, ɛpepa tire no mu akum tire anim kuro na aba ani no so abɛhoro so ama ani no ayɛ dɛ. Ate a, ɛkɔ a ɛnyɛ dɛ, ɛmma bio. Enti sɛ w'ani no so yɛ wo wisiwisi, ɛyɛ wo kantan, ɛyɛ wo kusuu, ɛyɛ wo kabisi, ɛyɛ wo sɛdeɛ ntentan wɔ soɔ no, anɔpa, awia, anwummerɛ, w'ani no so yɛ wo fitaa sɛdeɛ ɛbɔ asie no a, tu mmirika no ne ABA Herbal Clinic nyɛ nkitahodie. Sɛ ɛyɛ glaucoma, glaucoma, cataract, ɛtɛ, wo nso tu mmirika na yɛ dɛ, ɛbra. Hyɛ no nso sɛ Dɔmaa Ahenkuro no asoɛeɛ kɛseɛ na ɛwɔ. Yɛwɔ Benada Dwom, Apiakubi Coastal no akyire hɔ pɛɛ ɛne ɛwɔ. Saa nso na woba Kumasi a, mewɔ Kwadaso Edwinase Market no akyi hɔ ara. Na Nyame yɛ adom a, Ɔsɔfo Atta, me ara. Me ara na mewɔ adwam a meyɛ dɛn? Meyɛ adwuma. Wo ne me hyiae akyɛ, wohuu m'akyɛ. Nyame yɛ adom a, naawɔtwe wei mu kɔ biara, me ankasa mewɔ kurom a meyɛ dɛn? Meyɛ adwuma. Gye number no, wo nso wobɛtumi afrɛ na deɛ wonte aseɛ no woayɛ dɛn? Woabisa. Number no yɛ 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. Voda no yɛ 0502. 0502. 81. 81. 21. 21. 61. 61. 0502. 0502. 81. 81. 21. 21. 61. 61. ABA Herbal yɛ numbers no no wo so wobɛtumi afrɛ na deɛ wonte aseɛ no woayɛ dɛn woabisa. Ebia w'ani yɛayɛ no operation ɛnɛ yadeɛ no asa ayɛ dɛn aba biem. Bebree no ara na ɛcomplaini makɔyɛ operation mfie mmienu mfie mmiɛnsa obi ayɛ mfie du ne akyire ni ɛnɛ n'ani no asa ayɛ dɛn aba biem. Ɛdeɛ bɛn ntia? Da biara meka mese yadeɛ no ɛyɛ ani yadeɛ so nyɛ ani yadeɛ. Ɛyɛ tirim yadeɛ. Mpanimfoɔ se ani bo ayɛ dɛn? Ɛkɔ tirim. Enti w'ani no bonkum ka a, ɛnkyerɛ nifa so ayɛ dɛn? Aka. Na yadeɛ no wɔ tire no mu. Sɛ woannya aduro a ɛbɛyɛ tire no mu adwuma a, biribiara nni hɔ a wobɛyɛ na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛyɛ yie. Yadeɛ no wɔ tire no mu. Wɔ sɛ wonya aduro a ɛbɛyɛ tire no mu yɛ dɛn? Adwuma. Ɛno na ABA Herbal, da biara meka, sɛ wokɔyi ani no kɔsiesie na asa de bɛto tire no mu a, ɛte sɛ wayi prako afi atɛkyɛ mu abɛdwa na asa de no akɔto atɛkyɛ no ano. Fi no ara na ɔbɛsan ayɛ dɛn? Adɔre. Enti yadeɛ no wɔ tire no mu. Wɔ sɛ wonya aduro a ɛbɛyɛ tire no mu yɛ dɛn? Adwuma. Ɛno na makeka nnubena ne nhama, nkohini ne abena no abom ayɛ no adusam sɛ bɛgye kɔ frɛ aduane na ɛyɛ dɛn? Ɛdi. Koko afa bi gu mu, nkwan afa bi yɛ dɛn? Ɛgu mu. Aduro no ara mmɛyɛ tire no mu adwuma, ɛmpepa tire no mu, nkum tire no mu kuro na ɛmmrɛ ani nso mɛhoro so ma ani no nyɛ dɛn? Ɛnte. Ɛno nti na ABA Herbal, woba asɔeɛ hɔ a, yɛmfa aduro ngu w'ani so, yɛmma wo sepɛɛse na yɛayɛ w'ani no yɛ dɛn? Operation. Ɛna ɛma da biara mede kanea shade yɛ mfatoho de kyerɛ wo. Sɛ kanea shade, sɛ fi anaa esum ba mu a, yɛpepam na ɛnyɛ dɛn? Yɛmpepa ho. Kanea shade no, sɛ fi anaa esum ba mu na wode adeɛ bɔ nsa pepa shade no ho a, still sɛ fi no anaa esum no ɛyɛ dɛn? Ɛwom. But wode adeɛ bɔ nsa pepa shade no inside a, wosɔ a ɛbrighten na ɛhyerɛn. Sɛdeɛ da biara meka sɛ, twerɛ ne se yɛnsɔ kanea mfa nsi mpa ase anaa kodoɔ ase, yɛsi kanea dua so na ahyerɛn ama obiara no. Nipadua ne kanea ɛne ani. Enti Matthew se, Ntena ase ma w'ani tɛm, nyɛ sɛ nipadua no nya mfasoɔ biara nyɛ dɛn? Ɛmfiri so. Wowu nti na ABA Herbal Clinic, yɛfiri Bono abɛpue Asantema mu a ɛnnɛ ɔrenam yɛ so agye wo afiri w'anifira yadeɛ mu. Enti baabi biara a wowɔ biara, sɛ yɛn ani haw nko ara deɛ, tu mmirika na yɛ dɛn? Ɛbra. Wowo deɛ no yɛ tɛ. Ɛtɛ no, da biara meka, mese yɛwɔ mu ahodoɔ mmienu. Yɛwɔ deɛ ɛpue ani no mu na yɛwɔ deɛ ɛpue ani no so. Woakɔ hospital, doctor se ɛyɛ ɛtɛ na apue w'ani no mu. Ɛwɔ akyiri nti wɔyɛ ho hwɛ nyɛ dɛ, ɛnyɛ yie. Bɔ mmɔden na bra ABA Herbal. Sɛ woba na menhwehwɛ mu ma mehunu sɛ ɛyɛ tɛ na apue w'ani no mu a, Mɛma wɔaduru ama ade akɔfra aduane adi a ɛreba abɛyi ɛtɛ no apue ani no so na anane afiri so ama ani no ayɛ dɛn? Ate. Saa nso na wobɛhu obi, ɛtɛ no agye n'ani ba no tuntum no afa. Wonhu tuntum no, fitaa na ɛyɛ dɛn? Ɛda n'ani so. Obi kora se ɔsɔ mu a ɛyɛ yie, obi pɛ sɛ ɔtwa firi hɔ na ne ho tɔ no. Ɛnkɔ nkɔsɛe w'ani. Bɔ mmɔden na bra ABA Herbal. Yɛnyɛ wo oprehyɛn. Yɛma wɔaduru ama ade afra aduane adi a ɛreba abɛnane ɛtɛ no, ɛde nsuo ne mfene bɛpue ama aso ho ayɛ dɛn? Atɔ. Wo wo deɛ no ɛyɛ glaucoma. Da biara meka glaucoma no, Akanfoɔ frɛ no hintafiraeɛ. Ɛyɛ yadeɛ a ɛhinta, ɛsie nipa. Da koro pɛ na abɛsɛe w'ani no ayɛ dɛn? Ama wo. Na Kwasi Buroni se ano nni aduro. Ɛnam so ama nnipa bebree no ayɛ dɛn? Aka dɛm a wɔn ntumi nyɛ dɛn? Ɛnyɛ biribiara. Ɛkwan bɛn na glaucoma no ɛfa so yɛ dɛn? Ɛba. Na ɛdeɛn nti na ano nyɛ dɛn? Ɛnni aduro. Da biara mekyerɛ mu ma ahunu sɛ Twedeampo Onyankopɔn, ɔnim sɛ yadeɛ bata nipadua ho nti na ɔde aba no maeɛ sɛ yɛnni aba no na yɛmfa ahan no nyɛ dɛn? Ɛnsa yadeɛ. Enti da biara meka sɛ, sɛ yadeɛ bi wɔ hɔ na wonya nyaa ano aduro a, menkɔndɛme sɛ ano nyɛ dɛn? Ɛnni aduro. Doctors no maa yɛnyaa nkyerɛmu sɛ ɛyɛ ntini na ɛda yɛ tinim. Na saa ntini no, ɛna ɛma yɛn ani ne yɛn adwene nya nkitahodie. Saa ntini no, pressure ɛba so a, ɛna ɛkɔfa saa yadeɛ glaucoma no yɛ dɛn? Ɛde ba. Na ɛnam sɛ ntini no da tire no mu, wontumi nsɔ ani no so anaa wontumi nhoro so ma no nkɔ tire no mu nkɔyɛ mu adwuma. Ɛno nti na Kwasi Buroni se ano nyɛ dɛn? Ɛnni aduro. Wɔama wo sepɛɛse sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi akenkan, wobɛtumi de anante kakra, nyɛ sɛ wɔde resa wo yadeɛ. Ɛnne no dwuma mfasoɔ nyɛ dɛ mma so. Ɛno na ABA Herbal, metenaa ase hunuu sɛ nipadua no, ɛyɛ mogya ne nsuo na ɛdi afurusiane. Ne nyinaa bɛkɔ bɛba a, ntini mu na ɛyɛ dɛ ɛnam. Enti sɛ pressure aba ntini so anaa kyemateɛ aba ho deɛ a, ɛnneɛ wɔ sɛ yɛnya aduro a ɛbɛtumi ayɛ ntini no mu yɛ dɛ adwuma. Ɛno na makeka nnubra ne nhahama no, nkohini no abom ayɛ no adusam sɛ bɛgye kɔfrɛ aduane na ɛyɛ dɛ ɛdi. Koko afa bi gu mu, nkwan afa bi yɛ dɛ ɛgu mu. Aduro no mɛyɛ tire no mu adwuma, mɛsiesie tire no mu ma ani no so, mɛhoro so ma ani no nyɛ dɛ. Ɛnte. Ebia woretie me. Ɛwɔ hɔ a na wo ti pae wo. Wo ti fa tumi dwa wo sɛ ɛwɔ hɔ a na ɛkɔ, ɛwɔ hɔ a na aba. Obi wɔ hɔ a n'asom ɛyɛ no huu sɛdeɛ nikanika dede no. Obi apampam tutu no afei koro ntumi mfa nto ne tirim na wayɛ dɛn? Wanum. Ti yadeɛ nti no watwa ne ti. Woretie me a, tu mmirika na ne ABA Herbal nya nkitahodie. Awurade bɛfa yɛ so na wayɛ dɛn? Waboa wo. Hyɛ no nso sɛ mewɔ Kwadaso Edwinase market no akyi hɔ ara, Kwadaso Edwinase market no akyi hɔ ara na yɛyɛ dɛn? Yɛwɔ. Wowɔ Sofla, wowɔ Pampa so, G runabout, wo deɛ foa Agric Nzema car. Sɛ wofa Agric Nzema car no a, wose wobɛsi wɔ Dwinase, baabi a anifirafoɔ ne sukuu no wɔ anaa market hɔ ara. Wonya si na wose wopɛ ABA, bunu ni na ɔhwɛ ani no a, korakora de wobɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Gye number no, wo nso wobɛtumi afrɛ na wo nso deɛ wonte aseɛ no woayɛ dɛn? Woabisa. Number no yɛ 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. 0541. 0541. 56. 56. 51. 51. 99. 99. Voda no yɛ 0502. 0502. 81. 81. 21. 21. 61. 61. 0502. 0502. 81. 81. 21. 21. 61. 61. Ɛberɛ no a yɛbena maa me mesɔre obi deɛ yɛ hypertension, ɛyɛ diabetes, ɛyɛ stroke ɛna aka ato hɔ. Wɔtu ase na ɛretwɛn. Saa yadeɛ wei nom nyinaa ɛyɛ bonus ɛwɔ asoɛeɛ hɔ a woba aba bɛfa no free. Enti sɛ ɛyɛ diabetes, hypertension, stroke, ulcer nom ne nyinaa no, montu mmirika na mommra na Awurade mfa yɛ so na ayaresa ne fahodie nyɛ dɛn? Ɛnyɛ wo dea. Ɛkɔ a ɛkɔ, ɛnkɔ nsan nyɛ dɛn? Ɛmma. Tu mmirika na bra na Awurade mfa yɛ so na ɔnyɛ dɛn? Ɔmmoa wo. Yɛda mo ase. Okay, yɛn nso yɛda ase. Me adeɛ baako a mepɛ wɔ asɛm no sɛ kyɛ sɛ wɔn ara na nya abotrɛ no wɔhwɛ wo. Wo wo na ase wo aba bɛ wo menopause na ɛyɛ high degree koraa bra wɔde akorɔkorɔ bɛhwɛ wo ama wakoma atɔ wo yam. Abusua yɛda mo ase ha ɛna yɛde mo ɛbɛsie. Yɛdɔ mo nyinaa baabi a wotie me firi Kegyetia Dubai maa no koraa deɛ moakum me moakum me moakum me ɔbaa Charity mpaboa papa nyinaa fie store number na mmerɛ fi kyina mɛbɔ ama wate ahaa saa ne yɛbɛkɔ no kakra kakra me din ɛde ɔhemaa Benewa wohyia me kurom baabi afrɛ me ɔhemaa B na me nso menkyɛ wade akosua agyadeɛ hemaa wɔde me toa so. Yoo Abusua saa bere yi yɛbɛda ɔhemmaa ase paa sɛ ɛnnɛ nso waboa. Sɛ wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so sɛ meresɛnde ama abusua within a minute me nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah abusuafoɔ, me din de Nana Kumapa Kyerewa one. Me recommende tap tap send ama mo. Ndansaafo aba, wɔsan kɔfa baabi a na ayɛ basaa. Wɔn rate nso yɛ, wɔn yɛ A1. Nti obiara nloadu tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika kɔ fie deɛ, mɛ yɛmfa mfa baabiara a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu fua, tap tap send, ɛnni sa so. Na tap tap deɛ ɛno ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa use. Piaw! Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service anaa Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha na yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboo na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra ahyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a, wobɛnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu wɔ den. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a matumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn mo master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ medwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na ɛtumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ pa ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu four plus one no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ Woahu sɛ adeɛ biara a wobɛhɛ aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na ɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bi bie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'ani gye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times manya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a ɛnnɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mahu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, bɛka sɛ yɛde firi aburokyire na ɛyɛ dɛn baeɛ. Woahu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ, yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality. na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo paint a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ paint car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car ewurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But yɛn ka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ na ha no yɛ adwuma wɔ na ade car no kɔ a yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne bi ansi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie no ma frɛ sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ problem yɛ de ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fitirifitir biara. Yɛyɛ adwuma a waa wode kɔ a ɛsɛ ade adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye ɛɛ hundred cedis. Obi nso sɛ ɔbɛgye five cedis anaasɛ two cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ ara six months one year na ayɛ basaa. Yɛ ha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan pɔlehye kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax, wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Nanso wode wo kaa no bɛkɔ no na ɛsɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛ aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro frita, yɛnsesa fam frita, yɛnsesa nkyɛn mu frita. Yɛ ha no, every 2 weeks biara yɛsesa fritas no a ɛwɔ machines no ho. Sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no, na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti ɛno na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi Borɔno borɔno so ne mantamu ne takyiman nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo nso mo ha no mo hu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ. Koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho a w'ani nnye. W'ani nnye. Ɔpɔn sɛ magye wɔ adwuma ebi a megye wo sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a mɛsa asan de kaa no ayɛ no foforɔ. Asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na asɛ wonim adwuma no ani so biara na asɛ woyɛ professor biara no ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na asɛ ha yɛ si ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho ɛma me so makoma ɛtɔ me yam me so m'ani gye paa mo sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abo kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔn abɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔnni aboterɛ no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gan hyɛ ne nsam na ɔhu penti no baako mmienu gu a, ɔfiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wovi mu no me prepare makɔ akɔtena wovi mu na watɔ penti biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no wobɛhu sɛ kaa no apɛmpɛm no ahye. Na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko, ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei. Ɛna sɛ ɛna fam, sɛ medi sikaniberɛ akyi a, ka mentumi mebie adwuma. Nti metu nkwadaa nyinaa fo sɛ, wosua adwuma, to wo bo ase sua adwuma no yie. Sua adwuma no hu, na pɔn ho ma wo master. Ne nhyira bi a ɛfiri master no anum ba wo biara no, wɔnhyira wo. Na ama ne kunu biara. Me master hyiraa me. Mepɔn me ho no, mesom no. Ɛma no hyiraa me. Ɛna mekɔ starte adwuma ɛnnɛ Nyame de me abɛduru mpɛnpɛnsoɔ a ɔde me aduru. M'ani so ade hunu paa a mepɛ sɛ mehu ne sɛ, the next next year to next 5 years going deɛ, ɛyi kura nkurɔfoɔ bebrebe wɔ adwuma mu ha. Yɛbɛfa training school nyinaa aba ha ama amanfoɔ abɛbɛsua nsanodwuma because yɛde stretching, yɛde air condition, yɛde fitting shop, yɛde saa nneɛma no nyinaa bɛba mu ama obi biara atumi abɛyɛ adwuma no ama apem so yɛ ayɛ so. Amoa Wutu Mobile Service Enterprise tu mmirika no fa w'adwuma bra ha na ade w'adwuma ba ha a wɔne mu wiase da na menim sɛ ɛbɛyɛ nkunimdie ama yɛn abusua no, yɛn adwuma no, nkwadaa a yɛne wɔn yɛ adwuma wɔ ha nyinaa ama Amoa Wutu Mobile ayɛ nhyira. Location yɛ Apem so, Apem so Fair Junction. Ɛmena na ɛba a, woduru filling station hɔ no a, fa w'ani hwɛ Duduako kwan no so. Wobɛduru hɔ no, Fair Junction hɔ no a, wofi Duduako so reba a, wode wotra nsuo mu, bu nsuo gu hɔ a, wobɛduru hɔ na signboard so si hɔ no. Ɛna wofi Turkey so na ɛba a, wobɔ wobɔ yɛ PS no a, Amoa Automobile, ɛbɛyi company no din no, baabi a wosɛ woba biara, direction no de wobɛba. Nɔmba no yɛ 0244 46 5764, 0269 42 8204. Wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so sɛ meresɛnde ama abusua within a minute me nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah abusuafoɔ me din de Nana Kumapa Kyerewa one me recommende tap tap send ama mo Nnansaafoɔ aba wo sane kɔfa baabi a na ayɛ basaa ɔmo rate nso yɛ Ɔmo yɛ A one nti obiara nloadu tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika kɔ fie deɛ, mɛ yɛmfa mfa baabiara a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu fua, tap tap send ɛnni sa so. Na tap tap deɛ ɛno ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa use. Piaw! Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service anaa Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wɔ car bɛwura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboo na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛbɛ wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra ahyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a, wobɛnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu wɔ den. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane. Ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsua adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ dɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a matumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn me ho master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ medwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na ɛtumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ pa ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu four plus one no ara na ayɛ sɛ watumi asan de car no ntɛm biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ.